So ahwɛyie a manyɛ nti, makeka me mmerɛ so asiasini. Oh, anka mayɛ sɛ mo pɛn. Akwadaa ho daakye a na n'ani agye. Ɔpɛ ne atwa n'ani a na ne werɛ aho. M'awerɛhosɛm paa na mekɛn. Me ntam kɛseɛ na mebɔ so yi. Me mmeranteberɛ mu mɛnte afotuo. Ɛnɛ me na menie o. Mmeranteɛ ne mmabaawa montie me. Anka mayɛ sɛ mo da o. Oh, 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 oh. Atiefoɔ ma mo nyinaa kɔ ababa Sompa 106.5 FM Accra. Sompa Rhapsody dwumadie no na aduru so no no. Ɛnɛ special edition a yɛde ɛma mo no yɛ nsuo no a ɛgye mu dendenden. Ebi mu ɛhyɛ A ɛno ho nkɔmmɔ na yɛba bɛdie a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na ma me ma wo situational report kakra ansa na yɛde deɛ aka no aba. Wagya Kasoa kwan no completely blocked. Wagya Kasoa road completely blocked. Tan na wo ba nkɔɔ sukuu a mesrɛ wo ma akwadaa no ntena fie. Ma akwadaa no ntena fie. Mɛmpia wo ba no ati kɔ. Worebɛ dwom aba abɛtɔn adeɛ a, tena fie. Ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ hantu ma afodeɛ, nanso ɛnɛ deɛ tena fie. Nkwan no a woyɛɛ no nnora no, ɛnwono abɛ nkwan no, kakra no a aka no, fa noa mo di. Abokɔ bi, abokɔ bi, fire service. Oh! Mm, mm. Because wɔn amma anim anim ɛyɛ adeɛ a na kyerɛ sɛ ɛɛ papa no nsuo no de ne bɛwura ɛɛ gata no mu a. Ah! Wɔn na etie Sompa 106.5 FM ɛɛ yɛbɛ. Hey! Kaa no gyina mfimfini, ɛna baabi a kaa no gyina no ne gata kɛseɛ no, Antago, ɛte sɛ anammɔn bɛyɛ bɛyɛ ɛɛ 10 feet. Enti ebetumi akɔtɔ mu, ebetumi akɔtɔ mu. Yeah, ɛna nsuo no ɛmene ɛkɔba kaa no. Oh, Antago. Oh, this is so sad. Lord, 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 Awurade, gye papa yi ma yɛ, gye papa yi ma yɛ, gye papa ma yɛ, gye papa yi ma yɛ. Awurade ngye papa yi ma yɛn. Ah, yɛgyina yɛ yɛkasa yi eh, ayi fire service fɔ mefrɛ wɔn mo dendendendendendenden. Patrick wama yɛ wura ho anɔpɛ yi wama yɛ wura ho anɔpɛ yi. Ma ma wura mo a mo gyina hɔ. Oh Awurade Awurade. Ah. Oh Jesus. Asafo car no koraa no nyɛ car kɛseɛ a ɛwɔ soro. Ɛyɛ ketewa. Ɛyɛ 4x4 koraa no a nka ebetumi aka sɛ obetumi agyina hɔ kakra. But bɛyɛ saloon car, Elantra yi bi. Ah! Aka wɔ hɔ. Jesus. Enti na mo mpanimfoɔ mo. Oh Lord save this man. Awurade gye papa yi, Awurade gye papa yi, Awurade kyɛ ebi kura ne nkoraa so te kaa anim. Awurade gye papa yi. Ghana Fire Service, Madaworoma, Nadmofoɔ, Madaworoma, Ghana Police Service, yɛsrɛ mo o, momfa mo ani nkyerɛ Taifa Junction, Madaworoma, momfa mo ani nkyerɛ Taifa Junction sɛsi a na live report efiri hɔ ba no, papa bi a waka kaa mu nsuo no mfimfini, montumi nkɔ, dabi, wɔn nso ntumi nsi mfirim. Taifa junction Shell filling station hɔ. Yɛsrɛ mo o, fire service, fire service, fire service, fire service, yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo. Nsuo no bɛfa no, nsuo no bɛfa no, nsuo no bɛfa no, oh Jesus. Ghana Fire Service, mo adaworoma, yɛ adaworoma, live report na yɛte from Taifa Junction. Yɛi, yɛyɛ dede, yɛyɛ dede, atiefoɔ, yɛ yɛafrɛ Abokobi Fire Service, yɛgu so ɛfrɛ mpanifoɔ. Ah, yɛsrɛ, yɛafrɛfrɛ, ah, yɛsrɛ, yɛsrɛ, yɛsrɛ. Susu dua bi mu sɛ ɛyɛ papa ne da a Bɛbrɛ no. ɔno na obi nti nti no atorɔ nti nti ɔno da ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Ɛde asɛm a wadaworoma. Maame medase, ɛyɛ nokorɛ nsuo atɔ circle na beaeɛ pɔteɛ nsuo no atɔ no yɛ asa egya no atɔ no yɛ Assemblies of God asɔredan no akyi ɛyɛ rubber company bi a ɛwɔ hɔ ɛna nsuo nsuo no retɔ no egya adi afra a kyɛ sɛ ɛneɛ ɛhɔ hye burdaburdaburda na Ah! maame ɛnyɛ bɛtɛɛ wɔ Nkran ha Ei! Ɛnyɛ bɛtɛɛ koraa esiane sɛ mfeɛ bi a atwam na yɛhu nea ɛkɔ so yɛ Nkran hanom sɛ beaeɛ bi ɛno no. Ɔpɔn wo se Circle Assemblies of God akyi hɔ no rubber company bi wɔ hɔ na egya atɔ mu. Yɛre buruburuburu ɔbrɛ nsuo tɔ nyinaa akyi. Ah wohu sɛ ɛhɔ no yɛ warehouse. Yeah. So ahu? Ɛhɔ no ɛyɛ warehouse nti no ɛɛ wei no ɛkɔ na ɛkɔ kɔfa ne se ɛnam sɛ ɛyɛ rɔba rɔba yi nti no ɛbɛsɔ ma ɛbɛdɛ paa. Na fire service foɔ wɔn ate wɔn nka wɔ hɔ. So nsi. Oh, fire service. Ghana Fire Service fo de wɔn emergency lines bi ato dwa. Yɛn nso yɛafrɛ saa line no. Sɛ baabi awɔ biara nsuo no afa woɔ no, active lines no, yɛwɔ landlines ɛne ɛwɔ cell phone. Mɛma ɔbrempɔn abobɔ so na meho me meho me te. Ɔbrempɔn, ma me ngye obi live report from Tema sisi a na me mmra wo so sisi a. Helen. Hello. Mebacho, me papa bɛn na mɛhyia ni? Mebacho, me papa bɛn na mɛhyia ni? Mebacho, sɛ me Ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra no. Ma me nkɔ Ɔbrempɔn Nana hɔ. Ɔbrempɔn Nana me mo akɔ aba. Yɛayɛ na maame. Ɔbrempɔn. Maame. Me Taifa Junction video na me. 299 340 383 340 383 ɛna 0299 3 wode bɔ 0299 340 no wode di kan twerɛ because numbers a mbɛbobɔ nyinaa no ɛyɛ 0299 340 340 saa nti tie last three numbers no na mbɛsesa no nti wonya bɔ 0299 340 a na afei woatwerɛ wei aka ho 383 three numbers last three numbers no the second one a mebɛsan atwerɛ no ɛyɛ 643 ne nyinaa yɛ 0299 340 643 service afei active landline wofrɛ sɛsi a ɛbɛkɔ na mmom ayɛ hot paa nti na mema wo bebree no di kan twerɛ wei 0 0302 mema wo foforɔ 0302 959 561 0302 959 2 779 6 3 ɛɛ wofrɛ sisi yɛ yɛ no nso bɛkɔ ɛɛ na biribiara yɛ fine nti numbers no mm. ɛna mabobɔ so ɛde ama wo. Wonim ɔbrempɔn sɛ kakra a yɛbɛka ne sɛ wonim sɛ baabi a wɔ nsuo tɔ a ɛyiri no Seesei yɛn awa apam. Seesei yɛnnye yɛn ho akyinnye biam sɛ ɛɛm nsuo no, wohuu sɛ nsuo, ɛyɛ sɛ wofiri hɔ. Koraa, wode san w'akyi koraa. Yɛsrɛ wo sɛ wo biribi, nsuo fa wo biribi a, na ɛnyɛ nnipa a, Gyaa ma no nkɔ. Gyaa ma no nkɔ o. Wobɛhu obi na ɔde wɔɔsoe mu akɔfa ne moto. Moto no ne mu odu sen wo. Ɛsen wo, ɛnso ɛka nsuo de ne kɔ. Moto no koraa no a ne ho ɔden no, a ne mu odu, nsuo de ne kɔ na wo nipa. Enti yɛbɛsrɛ sɛ, sɛ w'adeɛ bi na nsuo de rekɔ a, mɛnka sɛ mekɔfa, gye sɛ ɛyɛ nipa. Ɛna ɛyɛ nipa koraa a, gye sɛ wonim sweme. Enti yɛbɛsrɛ, nsuo no, because nsuo wei koraa no, wohia boafoɔ. Oh, Enti Ɔberempɔn, anɔpa yi deɛ. Maame, Watermelon Street no so. Yɛha yɛ yi. Watermelon Street yi sisi ɛ. Efiri Market Junction ɛba bɛsi Rising Sun opposite hɔ ayiri. Ayiri. From Rising Sun. Ae. Wei, ɛkwan wei a ɛda so sɛsi yi yɛ yɛfikyira ha yi no a ɛkɔsi ah. CFC estate no mu no. Ah. Ɛno nie. Ɛno nie. Street ɛ ɛ ɛdan abɔnta bi na ɛwɔ. Ae, wɔ yɛ ntɛm. Ɛno na maame wei sɛsi a ɛnsɛ nsuo no mi gyina nsuo mu sɛsi a na mo twa. Gata na ɛda he ɛda nifa so. Gata no da nifa so. Gata n'ankasa da benkum so na pavement na yɛfa so no na ɔmo akɔsi ɛyi Tantra Hill runabout. Ɛna efiri Tantra Hill. ɛde ba bɛsen abɛfa St John's akɔ nyinaa kaa ne nkɔ kaa ne mma. Anɔpa yi yɛakyi afa hɔ nyinaa kaa ne nkɔ kaa ne mma. Ɛna sɛ wofiri St John's ɛna wode w'ani akyerɛ mu wɔ Dɔme ɛfiri bɛ ɛɛ mall no junction ne so hɔ na ɛwɔ Dɔme ha na wofa hɔ ti ɛfa ɛkɔwura ECG akyire hɔ ɛde fa ɛkɔsi mall hɔ no Achimota mall hɔ no ɛ wode baa bɛsi Dɔme ma story building na ɛwɔ hɔ no nti ɛhɔ nso traffic akye wɔ hɔ no because wonhunu baabi ɛkwan ne da sɛ wode kaa ɛɛkɔ fam nti yɛsrɛ yɛsrɛ ɛnaano ɛhɔ no ɛfɔle under I think sɛ Ga West ɛni Ga East mu ɛhɔ no fɔle under ɛɛ I think Ga West o sɛ bibi saa baabi a Achimota ɛhɔ no wofa Achimota forest hɔ tumi de bewura mu wɔ hɔ na Achimota Golf Hills hɔ aha wofa Achimota Golf Hills na wɔde abɛwura mu wɔ hɔ no ɛnaano NADMO director ɛne ne deputy ɛna physical planning department foɔ mpanimfoɔ baa hɔ yɛne mm. wɔn kasae wɔn yɛ sɛ wɔn ma na awɔtwe mmienu wɔn abɛ demolition maame bosomi ni wɔn nkɔ wɔn nkɔ hɔ hmm. edu sɛ ɛna yɛ ano yɛ bobɔ di a wɔn bɛka sɛ yɛ yɛ kasa but mo. Ɛno koraa no sɛ nsuo no ate awie na atwe awie koraa no wotɔ fuel koraa wɔ hɔ a wanhwɛ yie ɔkɔsɛe wo kaa. Ɛbɛyɛ hu. Ɛbɛyɛ hu. Ama wo. Sɛ NADMO foɔ wɔ Ghana ha, EPA foɔ wɔ Ghana ha, NPA foɔ wɔ Ghana ha a, Saa filling station no yɛn relocate. Na ɔbrempɔn no na Ghana foɔ asɛ apam yɛyɛ abrɛ o asɛ nsuo no ba a na yɛyɛ gidigidigidigidi Etwa na yɛde etwa ahyɛ kakra akɔta. biaa. Maame yɛayɛ sɛ kɔkɔsakyi ampoma. Standogbe na ɛda ano up till now sɛ wei saa nea yɛhu yi nyinaa no Standogbe nim ho bi. Ah. Na onim ho bi. Nea yɛhu yi nyinaa no yɛmfa soboɔ no bi mmɔ Standogbe. Because yɛahyɛ da te committee de wato ano sɛ yɛ yɛmpɛ ɛho ano yie no abɛsi nɛ ɛboro afe ni yɛntee another one report koraa mfiri Standogbe nkyɛn as deputy chief of staff ate committee. Ah, nyɛ ɛno na ama demolition ɛkɔ so yi. Ɛno ne nti demolition no yɛgu so yɛn nso hwɛ nea yɛkɔ so yi. Oh, this is the situation a woka sisi yɛ yi a obi bɛka sɛ wobɔ panin bi din a woka panin no anim but panin no adeɛ na wɔyɛ no nyɛ panin no adeɛ na wɔyɛ no ɛnyɛ imagine sɛ 13 kwan sɛ kura sɛ ɛde ma nkura yɛn fam a o. Ɛno nso obi agye atena so. Committee report nso so wɔn de baeɛ a mampanin yɛɛ press conference kasa almost 20 minutes ɛwɔ Flagstaff House up till now yɛnhu committee no recommendations. Nti nsuo tɔ a mampanin Akufo Addo baeɛ a ɔkaa sɛ ɔbɛma Accra ayɛ the cleanest city. Ɛsaa berɛ no koraa na Accra bɛyɛ the Accra bɛyɛ the dirtiest city in Africa. Na yɛwɔ yɛwɔ water and sanitation minister ɛwɔ Ghana ha but na yɛnhu ne so mfasoɔ. Mampanin Mahama wɔ ɛrebɔ nto ɔka kyerɛ sɛ ɔbaa saa ministry no ɔbɛgu no de akɔhyɛ local government. Ahmed Ibrahim yɛ yɛmpam no because adwuma no ɔntumi nyɛ. Nano ɔkɔɔ Takoradi na ɔ ɔ ɔ ɔswitch blames de ama Takoradi mayor. Sɛ Takoradi mayor ka ho bi na Takoradi aflade. Ɛna Takoradi yɛhu nea yɛhu yi. Meanwhile wo na ayɛ local government minister. Wei nyinaa ba nea panin no yɛ no nso nyɛ. Nea yɛhu yi. Yɛwɔ works and esi ase sɛ kɔhwɛ Kaneshie efiri ayi. Ɔdze ɔdɔ kɔ official town ɛyi baabi wɔ hɔ off town junction Nti ɛwɔ bɛmfa ɔdɔ kɔ mma hɔ nom studio aa. fa videos videos no nso so akɔpem sɛ light bɛba. Ɔdɔ kɔ off town junction. Oh okay. Ɛhɛn ɛfiri hɔ nom abɛsi ɔdɔ kɔ traffic light nsuo ayiri hɔ nyinaa. Afa hɔ nyinaa. Ɛna afiri ɔdɔ kɔ nso kɔsi ɛɛ off ɛɛ da Kwasi Dakuma junction ɛba asɔne kɔnsɔn. Ɛba a asɔ ne kɔn sɔ ne kɔ no. A ɛhɔ nso saa. Ɛhɔ ara yiri hɔ nyinaa. Na adeɛ a nwanwa ne sɛ bank bi wɔ hɔ Ecobank ɛna CBG. Ɛhɔ ara nso ɛhɔ nom ara nsuo kɛseɛ paa da hɔ nom a wɔn ablɔke kwan no. Nti nsuo no ɛtɔ no nyinaa no nsuo no so pɛ kwan apue. Nti main road no mu nyinaa hɔ no mu nyinaa hɔ ablɔke. Nti ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ yɛ ho adwuma paa hɔ no. Ah! Ah! Sɛ ɔbɛma wɔn nkurɔfoɔ aba bɛhwɛ sɛnea ɛhɔ si te a. Ah meprɛ wo seesei deɛ Yes. me nsɛnkyerɛwfoɔ no mese wɔn ntena studio ha na me kakra bi wɔ dwom na wɔn nsesa mmerɛ me because ma wɔ nsuo ama mɛfa me reporter bi ankɔ because Pakyɛ mate. ah Wo nti deɛ akyire no sɛ nsuo ntɔ gyae koraa a, ah wɔn nkurɔfoɔ no ah bɛba bɛhwɛ yɛbɛba sɛnea ɛhɔ si teɛ no. yɛbɛba bɛhwɛ yɛbɛba Meda bɛhwɛ ase. Yɛda ase paa, Nyame nhyira wo. Ah, yɛate, yɛn nso yɛda ase. Enti yɛda ase paa, Dansoman mpɔtam hɔ nso na eh, mpanimfoɔ de aba no. Eh, nsuo no ano ɔden paa. Ae, hɛ, ɛyɛ asɛm pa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 . Eh, na atiefo mese mo mɛhɛ video bi ɛda yɛ Facebook page. Eh, eh, ɔ, yɛ Facebook page, mo se manka ne yie, ka ne yie ma me. Sompa Accra, 106.5 live. Sompa Accra. 106.5 live. Sompa Accra 106.5 live. Anti Sompa Accra no bɛba first. Very good. Na 106.5 live no aba. Mpacho. Okay. Ɛhɔ mesrɛ mo compound house bi o atiefoɔ. Maame wei no sɛsi a na obi koraa nso de asan de me ɔse the situation is becoming very serious behind Mallam station Melcom Kumchachas area in Accra. Ɛno nie o, ɛno na wohyɛ no o, Kumchacha area hɔ na wohyɛ no wɔ yɛ Facebook rɛ Sompa Accra 106.5 FM live no. Nti Wei yɛ ɔma Kumchacha ɔma area. nkwa ne dry lines no esi ɔ. 106.5 FM live no. Nti Wei yɛ ɔma Kumchacha ɔma area. nkwa ne dry lines no esi ɛwɔ hɔ. Ah, dry lines no na ɛgyee wɔn. Dry lines. Nti Hwɛ, ɛno wɔ hwɛ, wɔ wonim, ebi afei na ebi kura firi wɔn dan mu o, hwɛ. Ah. Ei! Na wei me Na ne wɔn te hɔ yɛ dɛn? me ne me ba agye nkwa sɛ wei yɛbɛfa yɛn. Because sɛ wei no wonim, nsuo no duru wɔn nan na ɛsɛ nka wɔn firi hɔ o. Mahu, mahu sɛ maame bi ne ne ba. Ɛna hwɛ ɔbɔ ne kɔn ho yi, hwɛ ase Ei, ha this koraa. is serious. Hey. This is serious. Sɛ sɛ maame yi ne ne ba yi, bɛyɛ dɛ wɔn apue. Mahu sɛ maame bi ne ne ba bi aba bɛ. Nti nka mmarima yi a wɔn atumi apue na wɔn nkɔgye maame yi ba yi mf oh. Hey, Awurade. Ah, ano ɔden dodo o wa. Hey. Eish. Oh, situation no nyɛ ɛnyɛ. Wonim apam yɛtwitwa videos no de atoto eh, yɛ Facebook page eh, Sompa 106.5 FM eh, Sompa Accra 106.5 live Sompa Accra 106.5 live yɛde videos no gugu hɔ videos no nkurɔfoɔ sɛnde ma yɛn no na kum kyakyɛ akyi wɔ deɛ deɛ meyɛ ma hyɛ me Ɛnyɛ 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 mm. meyɛ ma hyɛ me Eti bra hɔ na bɛhwɛ. Ayi oh, ɛ compound house o. Ayi compound house o but wonim ah wonim deɛ. Ɛɛ ayi ayi bi ɔno koraa. Na apam eti ɛna nko ɛna dodoɔ sɛ nko ara na abɛtumi ada nkurɔfoɔ yɛ dede ɔn nkurɔfoɔ yɛ dede a abɛɛmaa no a wɔatumi ayi no deɛ ɛyɛ paa because akora no wɔsua nka nsuo de bɛfa no. Nka nsuo no bɛfa no. Bɛfa no. Maame still ma yɛn nsan nfa message yi nsan nfa mbiem. Please anyone using the Mahama road. Agya yɛ ano aboa me na yɛakyerɛkyerɛ mu. Should divert or use the on anyone using the Mahama road. Obiara a wɔnam Mahama kwan no tempɔn no so no. Should divert. Wɔnnan wɔnnan ne ho koraa. Or use the oncoming vehicle lane. Na nka wɔmfa baabi a kaa no refa apue no anaa wɔfa ba no. Te sɛ nea wɔrehyia wo no. Te sɛ deɛ wɔrehyia no no. Ɔno ne kwan no, ɛno no ɛyɛ double road. Nti kɔfa hɔ bi. Okay, wonam outer no a ka ho fa inner hɔ. Fa mu. Okay. Where I say the roundabout, okay. Towards 37 road. Ɛkɔ 37 hɔ. The reason ne ne sɛ there is a 30 kV electric electricity cable lying in the middle of the road. Wo a wonam Maama tempɔn no so biara no. Should divert. Ka ho san na fa baabi foforɔ. Or use the oncoming vehicle vehicle lane. Anaasɛ fa baabi a kaa dodoɔ no ara nam reba no. Ɛrehyia woɔ no. Ɛrehyia woɔ no. From the roundabout. Ɛfiri roundabout hɔ rekɔ no. Towards the 37 road. Ɛkɔ 37 kwan no so no. Reason is that. Ne nyinaa ne sɛ. There is a 30 kV electricity cable lying in the middle of the road. Light ahoma deɛ wɔbɛyɛ sɛ rɔba nkata ho no bi ate atɔ kwan no mfimfini. Please Power wom. take this serious and take the directions given. Enti fa no ma no nhia wo paa na afei fa tempɔn no a yɛde ama wo no so. Thank you. Na me Yɛda Ɔberempɔn, ase. video yi a mehyɛ sɛsi ara wɔ Sompa Accra 106.5 FM Live. live no, adɛn na motena hɔ ara ma nsuo no bɛduru mo bo Ɛduru so wo a? bo. Saa nsɛm wei deɛ mente aseɛ o. Ɔberempɔn Nana, wote compound house, nsuo ba, monim sɛ fie na mote mu no nyɛ. Ɛnyɛ. Nsuo no ba abɛduru wo nan, abɛduru wo kotodwe. Nsuo abɛduru wo kotodwe a, wote hɔ a ɛyɛ dɛn? Nsuo nso ɛtena ɛdwane sene adeɛ biara o. Ɛdwane Aboa sene no adeɛ bɛtumi biara atena wɔ ama wiase. nsuo no atra wo sisi. Abɛduru wo bo so. Ama abɛduru wo bo so, sɛ sɛ aka wo ti. Ei. Sɛ sɛ aka wo ti. Ɛmene wo. Mmeranteɛ no koraa a wɔkɔyi wɔn no koraa, ɛnhu ma wɔn. Ae. Ɛsɛ wɔayi no awie na sɛ ɛbɛyɛ nso wɔde no bɛpue mpo. Ah! Baabi a wode no fa koraa pue no, ɛhɔ na nsuo no nso nam firi ba. Ae. Ɛdeɛ, ɛtɔ da bi a, yɛsrɛ mo a. Nneɛma bi too much. Ah! Yɛ risk nneɛma bi dodo. Atiefo, nkɔmmɔ no a yɛredi no, wo deɛ mese bɛhwɛ deɛ asɛm a meka, wohu me koraa bɛte. Ɛna saa bere nso no, Wohu me bɛte. sɛdeɛ ɛreyiri sei no, nkanea sisi so adundum no, sɛ yɛnum no a, wo adum no. Ah, nkanea no, yɛnum na wo adum no. Ɛsiane sɛ kanea no yɛ hydroelectric power no bi a, ɛnam Yɛnum na wo nsuo. adum no. Sɛ light no yɛnum no a, Ah, wo wo adum mo a no. monum no. Ae. Dundum wo nneɛma nyinaa. Ei. Ɛ, ano yɛ den o. Na woatena hɔ amena abɛduru wo serɛ, wo sisi, ɛduru wo sisi nso a, apam. Na woda so gyina hɔ retwɛn sɛ ɛnyɛ dɛ akyɛ ama nsuo no abɛduru wo koko. Yii. Ah! Ɛyɛ too much. Ɛyɛ too much. Sese maame na ɔtɛ kwan n'ano no menhu ne ti bio o. Na mobɛdɛ hu ne ti. Wobɛdɛ hu ne ti apam. Nsuo yi so yɛgyina ha yɛkasa nsuo yi gu so ɛtɔ ɛnyae. Wow wei yɛ nkran ha mpo. Yɛgye yɛn ho akyiniɛ dodo. Yɛgye yɛn ho akyiniɛ dodo. Nyame hu yɛn mmɔbɔ. Ɔbrempɔn yɛgye yɛn ho akyiniɛ dodo. Ano ɔdene. Me me ɛ ɛ compound house no deɛ no deɛ me m'ani bɔ so wonim abɛɛmaa baako obi na pagya ne de ne sii ne kɔn ho. Asɛmpa o. 6.5 live. Eh, yɛ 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 page baako na ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra no deɛ yɛahold wɔn kakra nti monkɔ eh, Sompa Accra 106.5 live. Sɛ wokɔhwehwɛ videos ne yɛde to a mese wo koraa wo ho mebɛte. Wei yɛ se kum chacha area hɔ. Malam fa hɔ baabi. Malam area hɔ. Hmm. Obiara nhwɛ ne ho yie o. Maame watermelon street. Ah. Yɛ ha yi. Ɛkɔ market. Ah, Dɔmi market ha yi. Watermelon street ni. Ɛkɔ market junction no. Ansa nɔpɛ mi bɛ adwuma koraa mi fa hɔ. Baabi adu no no. Shop shop wei mi na mi nam anim. Wei kura de atwe mpo. Pɛ sɛ obi de umbrella nam sɛ nsuo bi. Ɔkɔ he? Maame wei kura de atwe. Na ayiri. Because gutter no a gutter no nso ɛnyɛ gutter nketenkete o. Gutter no nyinaa yɛ ma na ebu fa so. Na ebu afa so. Nhu gutter bio. Ɛ wɔn sɛ ɔmo a ɔmo nam hwɛ apam ayi ɔbrempɔn yi. Wonim sɛ wode kɔsi main street no ɛyɛ gutter bi wɔ hɔ. Pɛ sɛ nkurɔfoɔ nam hɔ. Amena bi nso da hɔ. Kantankantan no. Ayi afiri so. Nti wo tiri anyɛ yie o na bɛkɔ akɔ. Eti wei no wɔn nam hɔ no wɔn wo ɛ nsuo no so akata so. Eti wo hyɛ dan mu a na ayɛ dɛn? Na ayɛ dɛn? Because wɔn nan bɛti wɔn ɔbɛyɛ ɔnam hɔ yi wɔn nan kɔhyɛ dadeɛ no mu a ne yɛyɛ dɛn? Wobɛpira kwa. Wɔwa mpo o nti na wɔwa na aduru ne nantwi na me na me nan mu a nka nka meto nyinaa wɔ mu. Because sɛ wohyɛ because wonim ayi abirempɔn me because na me ba anɔpa yi me bɛ hɔ na me fa yi ɛkwan no. Dadeɛ bi wɔ hɔ, dadeɛ no wosɛ atu. Atu. Ɛna gutters wɔ ha. Ɛna mo mo nam hɔ nti mo nam hɔ no wobɛda hu nsuo no so afa. Wobɛda hu sɛ. Aha na gutter no da yi ɛkwan no wei na atu nti mefa benkum anaa mefa nifa. Hey. Dame market nie. Ɛmaa no nso gyina mu kama di. Ɔmo gyina mu. Ɔmo gyina mu. Maame wei deɛ ate ate wei sɛ sɛ nfa nsɛ nsuo ni hɔ mpo deɛ. Ase atwe. Dame market. ɛna hmm. badapam wobɛtu wobɛtu na wobɛtutu na wo wins nyinaa bɛtutu maame wo kan nso no obi nso sɛ wɔtwe ntoma kɛtɛ ne ti wɔkye akwadaa soma no saa bere yi ɔno mu de ntoma kuri ne ho soma akwadaa wo wobɛsoma akwadaa wɔ nsuo wei mu nkurɔfoɔ fie ni o first floor nie ah first floor ayɛ ma ɛforo kɔ wagya ba wɔ nie obi fie mm. Ei maame yɛ den o. Ba ɛyɛ sɛ wɔn afiri hɔ. Wohu sɛ wei deɛ nipa biara ni hɔ nti ɛyɛ baako no deɛ na ehu. Ayi eh, kum chacha area hɔ deɛ ne deɛ nipa da so gu fie hɔ nti ɛno deɛ saa video no kora deɛ mehwɛ a na me ho mete. Shiashi ah, na N N1 koraa no Royal Fiesta area hɔ ɛhɔ nyinaa. Jowulu junction no so wɔdede ba no. Ae. Ɛne abɔfofoɔ mma mo due. Ɛna yɛn nsan ahi nie hyiahyi ni. Hwɛ ɛkɔ overhead ne na hwɛ walkway. Ah wei wei yɛ bypass na no. Ɛyi Ah hyiahyi. from Madina ɛde ba. Hwɛ. Oh ɛhɔ nie. Ɛhɔ nie. Ɛde ba Accra Mall no. Hwɛ. Nti saa overhead no a wode bɛforo de akɔ the other side wɔ hye ahye no, ɛno nie. Ɛna nsuo no ayiri ato no no. Na trɔtrɔ driver no ɔnam mu yɛ dɛn? Obi nso na ɛde n'akyi na yɛnam mu no. Ei! Ei! Ghana. Ɔbenpɔn, Nyame ama yɛn another opportunity to correct our wrongs. Deɛ ɛsɛ sɛ mpanifoɔ yɛ biara wɔn nyɛ. Nea ɛsɛ sɛ yɛdwiri nsuo no you can't fight it. Ɔno ɔba a ɔpɛ ne kwan, ma ne kwan no ɔmmra. Baabi a ɛsi kwan biara ɛsɛ sɛ yɛdwiri gu. Sɛ moamfa mo nan ansi fam na ɛɛ yɛdwiri gu a wɔbɛto atia yɛn, wɔbɛto atia yɛ deɛ a ɛneɛ Cos 90 job. Ɛna na na Siedu Nketia ka kyerɛ ɛyi Oko Vanderpoy no. Ɔte sɛn? Sɛ yɛkɔbrɛ yɛ ho nkɔyɛ campaign anaa de abɔdwe sɛ na de akɔdwiri campaign no ato agu. Hwɛ kwan, ɛkwan na nsuo afa mu sɛ. Cape Coast Mayor sɛ ɔno ara ne papa fie kura wabu agu. Ama ne mu ngu. Na ɛnyɛ wo a wo se wo na woto aba. Ɔse ɔno ara ne papa fie kura wakɔbu ato agu. Na wo na aso woto aba a, wode aduru hɔ a fa w'abatoɔ no fa. Obebu dan no ato agu sɛ esi baabi a ɛnsɛ sɛ esi a. Ɛna ano ayi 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 ha yaa. Baabi a ma ne ɔba hɔ no. Pantan village. Sɔfoɔ bi ayi MC Lamadina Nkwantanan MC mfrɛ no Faila mm. Fuseini. Ɔkɔ akɔbu n'asɔɔdan ato agu ɔse ɔno sɔfoɔ no nsɛmhunu bi a ɔte hɔ ka sɛ ɔno ekum nantwie 32 ɛde ma NDC de baapa wɔ nti ɔntena ɔntwene mmienu ne dan to ngu. Okun anantwie sɛ 32. Anantwie 32 ɛna ɛde yɛ sacrifice maa Mahama baeɛ. Na ɔne Asiedu Nketia, Asiedu Nketia koro tumi kɔ Asiedu Nketia fie kɔ Mahama fie. Ɛna ɔkasa ne bo so. Eti yɛnya no ma nsuo mɛfa yɛ. Maame me bɛbɔ ne voice na ma sisi a. Na ahwɛ abo bɛfu ne ayi video no akyerɛ wo. Ahwɛ abo bɛfu. Eti yɛn ma ne dan ne nsuo ne nkran yɛn nyiri na pantan nyiri. Pantan village nyiri. Ɛsɛ kingdom deɛ bɛn deɛ bɛn chapel. San de kingdom ato so ɛna ɔde asi nsuo mu. Sɛ ɛyɛ ɛyɛ kodoɔ a yɛ kɛ obi ka obi sɛ obi tiwa ka yɛn sɛ mɛmɛ kasa tia asɔfoɔ na asɔfoɔ no nso ka ɛyɛ adeɛ tia deɛ deɛ tia ɔman no wɔn hu yɛ ɔte hɔ sɛ mɛ kasa tia asɔfoɔ nyame nipa na nyame nipa nso adeɛ a wɔyɛ no wɔsɛ ɔman no wɔn nso so yɛn hu yɛ. Eyi nti compound houses no deɛ ah ano ɔden yɛbɛsrɛ mu sɛ ɛɛm. Hmm. Montena ne ma yɛne yɛnhu ne yie. Hmm. Yɛbɛsrɛ sɛ wɔmma nsuo no nyɛ duru baabi awɔ no. Hmm. Atiefoɔ, meka wo sɛ wotie Sompa 106.5 FM Accra, yɛde live update ɛne yɛde ma wo fa anɔpa yi flooding a afa baabiara na Yɛ rebɔtɛs ahodoɔ a wɔgyina mu ne mpanimfoɔ ahodoɔ no ne deɛ yɛbɛtumi ayɛ de afa ho. Yɛdi ho videos yɛde akɔto yɛ Facebook page. Ɛyɛ Sompa Accra 106.5 FM live. Nti woba Sompa Accra 106.5 FM live hɔ no a, wɔbɛba aba abɛto videos no nyinaa bi yɛde. Wei na ɔsɛ okum nantwie no wei. Ɔsɛ okum nantwie. Wɔn na okum nantwie 32 nti ɛde maa NDC baa power nti enya na na yɛ ma ɔmo ɔmpene mi yɛ mmu n'asɔrɔ dan ne ntu ngu sɛ esi nsuom kura yɛ nsi hɔ esi nsuo anamɔ mu kura yɛ nsi hɔ no wɔn ne. N'asɔrɔ dan no wɔ yi. Ɛwɔ ɛwɔ akyire sei hwɛ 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 hwɛ. Ei. Hwɛ. Nti ntɔkwa na ɛkɔɔ so no yɛ saa deɛ na. Ae. Ɛno ho adɛn a nti ɔho ɛn sɛ yɛ yɛboa kyekyere kuro no sɔfoɔ sɛ wa wa ɔna ama NDC aba power nti no ɔno deɛ ɔbɛtumi ayɛ ne bo so adeɛ. Nti ɔma yɛ ndwiri dan. Ɔma yɛ ndwiri dan tu ngu. But nsuo so fa yɛn. Nsuo nso fa yɛn. Nti woko no na ebi nso ɛko tia wo sɛ yɛn na yɛde aman no baa yɛn nti. Ɛna meka yi sɛ ɔbrempɔn na meka yi sɛ adan no ɛsɛ sɛ yɛdwiri bebree gu eti enya ɛsɛ sɛ yɛnya the political will, will. Yɛhia the political will mm. sɛ yɛbɛdwiri agu a mm. irrespective of who that person is. Wobɛto atia me ato tia me mfa me ho meyɛ ne ɛyɛ. Sɛ wohyɛ sɛ deɛ nsuo yi ahyɛ aseɛ a watoa so a wonyaeɛ no a wotumi sɛ ɛnyɛ adeɛ bɛgyae na agyae kyena. Matthewfoɔ no ka kyerɛɛ sɛ afeɛ wei nsuo ɛwɔ soro a ɛbɛhwie agu no nyɛ nsuo ketewa. Afei koraa na ahyɛ aseɛ. Enti yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ nyɛ akokoduro ma yɛn na wɔn ntu anamɔn. Menim sɛ Taifa junction Shell hɔ asɛm no. Situation no akɔsi sɛn? Situation no akɔsi sɛn? Meyɛ sure sɛ by now deɛ Patrick afiri hɔ. Na yɛnim sɛ Ghana National Fire Service wɔn atumi akɔ akɔpie hɔ a wɔbɛhwɛ ayɛ de ama yɛn. Yɛnim sɛ areas bebree um, Tema, Dansoman, N1, Glefe ɛde kɔ akɔsi Royal Fiesta, last stop. Ɛhɔ nyinaa nkurɔfoɔ de report ɛreba kɛseɛ paa nti yɛbɛsrɛ sɛ Ghana National Fire Service numbers no ɔbrempɔnsa afa to dwa. Ghana National Fire Service ɛde wɔn numbers aba. Okay, Efa Wendy Facebook ɔse God please help us. Nyame wawie ne deɛ no aka yɛn ankasa yɛ adwene. Momma Nyame asom onwo no seesie a. Ɔno deɛ sɛ nsuo no yɛhia. Ɔma yɛ nsuo na nsuo abu yɛ so. Yɛn na ɛsɛ sɛ yɛ adapt ne yɛ adjust. Ɛnokorɛ. Ghana National Fire Service active gota numbers a wɔde aba. Mewie a mede active landline numbers no nso bɛma wo. Yɛnom nso a yɛwɔ personnel no ɛnam personal numbers no yɛafrɛfrɛ wɔn ama wɔn nso no bi ate agu mu. Me ne Desmond Aka akasa sisi a. Me ne eh, Alex Nati akasa. Mafrɛ Amamole PRO eh, Afo. Mafrɛ no. Nti yɛgu so, eh, me maame nso gu so a ɔfrɛfrɛ abɔkɔ bi ne wɔn a ɛkeka ho, wɔn a wɔwɔ yɛn mpɔtam ha nyinaa gu so frɛfrɛ. Agya Pia nso gu so frɛfrɛ. Baabi a mowɔ biara no, mo nso momma yɛn aso nte baabi a mowɔ ne sɛnea situation no teɛ. Na mmom gye fire service foɔ numbers no, sɛ wofrɛ yɛn koraa no a, yɛbɛfrɛ firefoɔ. Sɛ wofrɛ yɛn a, firefoɔ a na yɛbɛfrɛ wɔn. Nti ɛne yɛgye na frɛ firefoɔ no straight. 0299 0299 340 340 383 0299 340 383 ɛna 0299 340 643 0299 40 998 0299 340 998 ɛna 0291 713 235 0291 713 235 ɛna landline no ɛno nso ɛyɛ 0302 772 446 0302 772 446 ɛna 05 0302 959 561 0303 0302 959 561. Awiɛ, ma menkɔdi nkɔmmɔ bi mmra. Mekɔ ahoma no so, yɛ sɛdeɛ yɛnim deɛ ɛkɔ so na ɛba sei a na nkurɔfoɔ rebɔ Nadmo din, Nadmofoɔ mo wɛn o. Yɛanya ɔpanyin Dennis Agyano Nartey, Accra Nadmo panyini wɔ ahoma no so a yɛne no rebɛkasa. Ɔpanyin, mema wo akye ba Sompa 106.5 FM Accra. Okay. Yɛ. We are on the field ankasa fiti ahemakye 12 o'clock a yɛgya receive distress call no pɛ yɛ dispatch rescue team no nti no we are currently on the field at all the places that has been inundated. Nti nea mɛkɔ so aka ne sɛ ɛnnɛ deɛ sɛ wonni fie wɔ kurom a wode tena fie, especially wowɔ baabi a wotu sɛ ɛyɛ franco na wo fie no yɛ okay a, wonni fie atena fie. Sɛ mo bɛn mu anaa biribi a, dial short code 112 na mboa a Nadmofoɔ yɛ wɔ no yɛmbɛboa wo. Na so far baabi a nsuo no ayiri nyinaa yɛwɔ officers wɔ hɔ a wɔn redi aboa na obiara ɛbɛdi n'adwuma a ne ho ne ho nkyere. Ɔpanyin ɛdi afutuo na because video sɛ ɛba ebi mu wɔ hɔ a nsuo no wɔn atena hɔ ara hyɛ fɛ efie ama nsuo no aba abɛduru wɔn bo so aka ne ti nko ara ebi mu kyɛ sɛ wohwɛ videos no ebi yɛ ahometeɛ ebi mu ɛkwan mfimfini na wɔn nyinaa asɔre agyinagyina kaa so wɔn a nsuo no akɔ ɛde wɔn akɔ in the middle de wɔn ti mu sɛ wɔn wɔ ahohia ɛdeɛn asɛm na mobɛka akyerɛ wɔn. Enti wɔn a wɔwowɔ wɔ tebea mu saa no, nsuo no reba a, sometimes yɛka kyerɛ wɔn sɛ nsuo no reba a, Wo deɛ just pɛ wo ID card, wo nneɛma a wobɛhia. Na mɛndwen sɛ wobɛgye na wobɛtɔ TV anaa wobɛpɛ biribi. Wobɛ ɛno no no saa no, wobɛtumi apɛ baabi a ɛwɔ soro kakra, sɛ table bi wɔ wo dɛm a, na wode nneɛma no sisi so. But deɛ ehia ara ne sɛ wo ID card ne nneɛma no wopue na wafrɛ ne abɛfa wo. Because yɛn na yɛnim kyɛree no and yɛde life jacket ne nneɛma ba around ɛbɛfa nkurɔfoɔ. Nti sɛ wohwɛ na nsuo no ba no saa no a, first thing na ɔbɛyɛ dɛ wobɛdum wo switch no, electrical switch na wo make sure sɛ wo light nneɛma no nyinaa wɔ off. Na wo deɛ frɛ, wofrɛ 112 no a, yɛde mpanyinfoɔ a yɛakyerɛ wɔn sɛnea yɛyɛ rescue, wɔn de life jacket bɛboa wo na yɛde ayi wo aba. Na sɛ wohu sɛ obi nso de nsuo no de ne kɔ na wonyɛ expert a, wo deɛ just frɛ na yɛmbɛyɛ. Ɛnyɛ saa a, ebi wɔ hɔ a na ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ rescue na wonkita life jacket, nnipa no nso nkura life jacket a, nsuo no bɛfa mo nyinaa akɔ. Nti no we are on standby wɔ mmeammea yi nyinaa, ɛnna obiara ɛnam bɔbɔ yɛn nyinaa yɛwɔ field, obiara nni hɔ a ɔtena office. Nti sɛ ɔho kyere wo anaa biribi a, Na wafrɛ. Nti because nsuo no ɛtɔ, ɛbɛ continue atɔ after anwummerɛ 6. Nti no yɛbɛsrɛ obiara frɛ 112 dɛ frɛ dɛ ɛbɛba abɛfa wo. Yɛ identify places baabi a yɛfrɛ no safe havens a yɛde nkurɔfoɔ no nyinaa kɔ, yɛde wo kɔ a yɛbɛma wo, yɛbɛhyɛ wo fine. Nti no nsuo no wohwɛ na ɛyiri ba a, just call and let's come to your aid. Yo, enti wa wo frɛ 112 no a, baabi a nipa no wɔ no wahu, mo de life jacket bɛba hɔ na mo aba abɛyi nipa no dan sɛ nipa no ara ɛbɛfiri nipa mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔfiri mu ne ade. Exactly. Ebi wɔ hɔ a osi mu, ebi wɔ hɔ a court anaa mmara kɛseɛ bi wɔ hɔ woenhu, wokɔto mu pɛ ɛnde de oyɛnni bɛsan aba. Nti deɛ stay at where you are, wohwɛ na sɛ baabi a wowɔ no sɛ ɛnyɛ hwee sɛ a just kɔ higher grounds na twɛn. Yɛbɛba, mpanyinfoɔ a yɛtwa mu a wɔbɛba, wɔbɛhwɛ biribi a ɛfɛ soɔ. Yɛne Ghana Navy foɔ na ɛdi dwuma, yɛn as we speak now no, yɛne mewɔ Prampram, ɛɛ mewɔ ɛɛ Afienya. Nti no yɛ wɔn wɔ yɛkura boat a yɛde nenam nenam baabi a nsuo no ayɛ a yɛyiyi nkurɔfoɔ. Nti no just call 112 and we'll come to your aid. Ɔpanyin no te ansa na mɛmo akɔ na ɛmi sɛ um, this rain thing yi afe biara yɛdi ho nkɔmmɔ na yɛtu fo, afe biara na yɛdi ho nkɔmmɔ na yɛtu fo, ɛso still na ɛbɛba no na we find ourselves in the same situation. Problem no yɛ deɛn a? Eh, problem no yɛ deɛn sɛ every year biara oh Accra flooding, every year biara problem no paa, the fundamental anaasɛ obi bɛseɛ sɛ the root cause of the problem no paa yɛ deɛn a? The root cause, um, flooding no, ɛyɛ nneɛma mmienu. Baako yɛ man made. Meka man made a, sɛ wobɛhwɛ nkurɔfoɔ a sɛ nsuo yi ba no wɔde bɔɔla egugu mu. Nsuo yi sɛ ɛtɔ fi sɛ ɛtɔ fi efiri anaa akuapem hɔ na ɛba a, ɛne nyinaa aba down because aha yɛ low lying area. Nti nsuo no bɛdu a na bɔɔla a wɔde gugu mu wɔ soro nyinaa ɛdu yɛn ntaase mu a anaa edu bridge bridge no a na ayɛ dɛ na etwoki twoki. Nti etwoki na ebu fa so pɛ na nsuo no ara apɛ baabi a ɔkɔ. Ɛna one major thing nso a yɛhu this time ne sɛ, wohu sɛ wobɛhwɛ a road construction works bebree ɛrekɔ so. Nti no diversion ɛne ɛɛ prampram kwan yi so a flooding ne Dawhenya aba yi, nea yɛhu ne sɛ ɛɛ Dawhenya Afenya kwan a wɔreyɛ no nti na ama ɛɛ drains no Ebi wɔ hɔ a wɔsi, ebi wɔ hɔ a yɛasan rɛte. Nti na ama this time no ayiri paa wɔ ha no. Woatena hɔ ara ma aba abɛduru wo bo so a, mɛnyɛ w'adwene sɛ wobɛpue, wo nsuo no bɛfa wo. Sɛdeɛ ne yɛka sɛ ɛ ɛ Taifa Junction ha yi ara, Shell filling station hɔ, papa bi ne ne mma aka kaa mu yi, ɛno ara nso moafrɛ 112, Navy foɔ no bɛba, wɔn de life jacket ɛbɛba abɛyi mo. Wo try sɛ worefiri kaa no mu asɛm bɛto wo. Hwɛ East Legon, Eh, wei yɛ eh, ɛm sɛ wei yɛ hyiahyi hɔ deɛ yɛhyɛ wɔ yɛ Facebook page Sompa 10 eh, Sompa Accra hɔ deɛ yi. Wohu sɛ sɛ wohwɛ nkurɔfoɔ no yɛsɛ ayalolo car, ayalolo bus na wɔn nyinaa ahuri akɔtena car no apampam na menim kwan wɔn faa so wɔn tumi foro car no kɔsi apampam hɔ. Ɛma mi wofa window no ho. Ne waforo. Ɛɛ ne waforo. Nea aha na ayɛ run for your life nti sɛ wonni mmɔwerɛ koraa bɛfɔ so anya mmɔwerɛ de atetare ho asa na. Nkurɔfoɔ a wɔkɔ adwuma anɔpa obi koraa hyɛ suit, obi nso abɔ ne ne white shirt. Wɔn nyinaa afoforo akɔ akɔsi soro hɔ. Ɛɛ ade ano ɔden o. Ah ano ɔden. Ano ɔden. Ano ɔden. Ayalolo bus no. Maame bɛyɛ sɛ naawɔtwe mu kɔ naawɔtwe mmienu mu naawɔtwe mu ara nie ɛna central region nipa 18 ewuiɛ because of flood. Nipa 18 efiri Mori ɛde kɔ Cape Coast nko ara. Woka central region koraa sɛ the whole of the central region Cape Coast nko ara. Nipa mako mako 18 ɛna ɛwuiɛ in a space of one week because of flood. Nkran ha deɛ deɛ yɛka a yɛnka nwie. Na anɔpa no bere na ne Patrick before koraa na wɔbɛfrɛ yɛbɛfrɛ Patrick a mm. ama na na ɔka sɛ Patrick asɛn video bi ɔkaa yɛ anam sɛ ɔbɛyɛ ɔfankɔ barrier because yɛnim sɛ ɔfankɔ barrier deɛ mm. ɛna wagya sɛ mehu sɛ videos firi Kasoa wagya Malam gbawe hɔ na ɛɛba a maa menyɛ nwanwa Kaneshi first light Hansonic Dansoma junction hɔ ɛne da saa ɛ Dakoma junction hɔ no ɛde baa baabi a na ɛyi papa yi kyerɛ yɛn a ɛyi Enoch dabi Enoch deɛ nkora na yɛ tema baako yɛ ɔfrɛ yɛ a na ɔse ɔwɔ ɛɛ ɔdɔkɔɔ ɔdɔkɔɔ traffic light ɛde baa bɛfa Hansonic hɔ ɛde ba bɛfa first light baabi a police church police church hɔ naa koraa mpo ɛde kwaa de bɛwura mu abɛsi Kaneshie market Edwa kɛseɛ no anim hɔ no ara ɛde kɔ Kaneshie station, yɛnim problem no deda, ɛkɔ Mpampurom. Ma me nkɔfa Kedua eh, currently ɔwɔ Accra Kumasi highway Okay. na ɛhɔ no yɛnhwɛ. Okay. Hello Kedua. Ae, eh, me a me nie. Ae. Kwaku Dua, me a me nie. Kwaku Dua, me mo akɔ Ababa Sompa Ae. 106.5 FM Accra. Ah, megye wo so, megye wo so, me nua baa, megye wo so Meda paa. ase. Yɛsɛ wowɔ Accra Kumasi kwantempɔn no so na ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ hɔ? Ae, Ɛnea Accra Kumasi kwantempɔn no so deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Me ne wo kasa yi, manyɛ saa deɛ a, baabiara taa din, cars no koraa bi akekakeka bɔ mu, ebi ani kyerɛ Nkran kwan so, ebi ani kyerɛ Kumasi kwan so. Nsuo no atɔ yie pa ara ma kyerɛ sɛ, asukuufoɔ deɛ, mefiri hɔ na mekɔkɔ another school bi, sukuuni biara nni hɔnom a wohu no sɛ ɔrekɔ sukuu, adwumayɛni biara nkɔ mma. Enti, me nuabaa, sɛ wofrɛ me a, na ha deɛ, Nsuo no ayiri yie, aflade ankasa ma kyerɛ sɛ kaa nkɔ kaa mma, agye bus akɛseɛ na ɔyere ne ho a ɔtumi kɔ. Ebinom nso yɛɛ sɛ nketewa no wɔrefa mu ama kyerɛ sɛ wɔn engine nyinaa bobɔbobɔ ama te sɛ mmerɛ a me ne wo kasa yi wɔn apaake paake gyinagyina hɔ. Na nti ɛhefa pɔtee paa na wogyina? Wogyina Nsawam anaasɛ ɛhefa pɔtee na wogyina? Megyina megyina Sportem a wode firi hɔnom rekɔ Ɔfankɔɔ Barrier. Oh, okay, Spot M Megyina hɔ no. Spot M a Okay, okay. ɛ ɛhɔ no deɛ, nti ɛfiri hɔ rekɔ Moose hɔnom no ne Spot M kwan no so kɔsi Ɔfankɔɔ Barrier no ɛɛ bridge no ase hɔ no, Ɛhɔ nyinaa asi. ɛhɔ nyinaa ayiri aflade. Nti kaa no a ɛfiri Nsawam no, ne nyinaa nso ayɛ sɛ nea wɔrefa ɛsoro hɔ, overhead no so, ama ɛhɔ nso so akɔbɔ dɔmpem Abɔ ama wɔn dɔmpem nso wɔ hɔ. kwan Ah! wɔn ba ɛnyɛ yie. Enti kyerɛ sɛ wɔn a wɔyɛɛ sɛ ebi nkɔ bi mma, drivers foɔ no bi asisi, adwumayɛfoɔ no bebree asisi a wɔnam nsuo no mu rekɔ adwuma. Ama fam hɔ nso so deɛ, wo, wo, wontumi mfa, gye sɛ bus no so. Bus no nso deɛ a, ɛna kyerɛ sɛ wontumi mfa, wontumi nyɛ hwee. Na kyerɛ sɛ deɛ asi wɔ hanom no no. Na sɛ ɛkwan no soro hɔ no deɛ asi koraa ne asi Ɛhɔ no koraa. deɛ asi koraa, asi ama seesei no traffic no akye ara ba abɛsi St. John's. Ah! Ɛhɔ no asi ara ma traffic no akye aba abɛsi St. John's a, kyerɛ sɛ asɛm a meka sɛn deɛ ɛnyɛ agorɔ, baabiara da dinn, ɛhɔ asɛe, ɛhɔ aflade serious. Mate. Nti Kwaku Dua, meda obi ase. nkɔ obi mma. Obi nkɔ obi mma. Obi nkɔ obi Sukuufoɔ mma. nyinaa ɛkɔ sukuu yiye. Baabi a mnam yi, adwumayɛfoɔ na nsuo no abɛka wɔn ahyɛ hanom a wɔdidi ho nkɔmmɔ nkɔmmɔ gyina ha. Mate. Yɛda ase paa Kwaku Dua sɛ wode amanebɔ yi abrɛ yɛn. Yɛda ase pii. Nti me meda so nam mu. Mate. Nti biribiara nni Ɛyɛ a so na a wahyɛ wo ho mɛsan yie o, aba. wadaworoma. Ɛyɛ a na Mate. wahyɛ wo ho Mɛhyɛ yie me na ho yie paa. ae Ɛne because menam nsuo yi no. mehyɛ me jacket, mehyɛ me ɛ wɔ ɛ ɛ warranty boot kɛseɛ nenam nsuo no mu yie paa. Okay. Enti mekɔ baabi baabi a aka no, deɛ ɛbɛsi biara yɛde yɛde ho asɛm bɛbrɛ mo. Mate, medaase pii. Atiefoɔ, Kwaku Dua ɛna yɛtee ne nka Accra kwantempɔn no so, wɔn a wɔn na soro hɔ ba nyinaa, ɛkwan no asi, wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn fa soro, ɛsoro hɔ nyinaa nso so asi. Yɛde live report na ɛbrɛ wo firi Sompa 106.5 FM Accra, wopɛ videos no ne report a ɛba no nyinaa wokɔ Sompa Accra 106.5 FM live a yɛwɔ hɔ, Sompa Accra 106.5 FM live a biribiara wɔ hɔ. Ɔbenpɔn Nana. Maame, wei yɛ from Interior Ministry. Ministry Ministry of Interior. Okay. Public Safety Advisory on Flooding. Nea wɔde aba nie. The Ministry of Interior, maame nka no twi na tiefoɔ nte ase. Ah, tie, eh, kyerɛkyerɛ mu yie, kyerɛkyerɛ mu yie. Eh, Ministry of Interior. Wode woka wokyerɛkyerɛ mu wia na waka borɔfo no nso aka ho. Ministry of Interior so wɔn ka de akyerɛ. eh, Ghana nyinaa ɛne wɔn a ɛtie Sɔmpa nyinaa sɛ nsuo no gu so retɔ. Ano ɔden. Ghana ha baabiara nsuo no gu so retɔ ba. Ɛno nti, baabi a wowɔ biara no, gyina hɔ ara kɔsi sɛ mmoa bɛba wo nkyɛn anaasɛ ebi a condition no bɛ improve. Sɛ baabi a wowɔ no eh, ɛyɛ flood prone area a, ntɛmpa so sɛ wobɛtumi ayere wo ho akɔ baabi papa a bɛtumi ɛyɛ nkonkɔn so kakra a, yɛ no ntɛm na kɔ. Ɛna wo a mo a mowɔ fie, ɛyɛ safe ma wo a, hyɛ fie, mɛmma mɛmpie. Sɛ ɛyɛ ma wo a, hyɛ dan mu, mempue. Mo nso moakɔdu adwuma mu deda no, sɛ ɛhɔ yɛ a, sɛ yɛn wɔ ha yi, aha yɛ, nti yɛhyɛ ha, yɛse yɛmpue. Mo nso so ebia wote kaa mu na wohu sɛ baabi a wonam no, nsuo no gu so reba no, paake baabi. Ɔbempɔn, twɛn na memfa Patrick mmra. Wowie a na wode a waka no eh, Akan kasa mu ama yɛ. Wowie a na wasa aka no Borɔfo kasa mu ama yɛ. Hello. Hello, Auntie Patrick anɔpɛ deɛ wo ho afa wo. Auntie Ko yɛ gusu gyina ha yɛ ho gusu fa yɛ. Ah, wo wo da so wo firi Taifa Junction. Dabi o. Wo da so wɔ Taifa Junction. Yɛ gyina ha 3 hours ni o. Ei. Na papa no deɛ na akɔsi sɛn? Ah, kaa no sɛsi a no Nyame adom nsuo no pressure no aba fam kakra but ɛnyɛ ɛmmaa fam to the sense a yɛbɛtumi abɛn kaa no. Okay. Nti Nyame adom nsuo no antumi amfa kaa no anwura gutter no mu. Yɛda Nyame ase. Ɛgyina baabi a ɛgyina no ara nti wɔn gu so wɔ kaa no mu a yɛgyina baabi a ɛgyina no a yɛgu so ara yɛrehwɛ sɛ nsuo no bɛba fam ama yɛatumi abɛn kaa no akɔ rescue wɔn a wɔwɔ kaa no mu. Kaa no mu. Na anka kɔ yɛmfa nto dwa nka sɛ since a yɛbɛgyina ha 3 hours ni, yɛayɛ course paa. Course na yɛayɛ bi. Na unfortunately, unfortunately, none of the security service has appeared here. None. None. Obiara ntumi mmepie mu wɔ. Ɛfrɛ na busy paa. Ɛfrɛ yɛn. Na anka ko yɛ yɛ yɛbɛka no sɛ yɛda Nyame ase sɛ nsuo no pressure no ɛkɔ fam. Ɛba fam. Nsuo no pressure no ba fam. But baabi a car n'ankasa gyina no deɛ, ɛyɛ the middle of the road. Wɔn sɛ menim sɛ sɛ wotae fa tae fa ha, it's in the middle of the road. Ɛna saa baabi a car na aka no ɛyɛ baabi a gutter kɛseɛ no ɛwɔ nsuan no ɛfa. Ɛhɛn. Nti nkurɔfoɔ koraa try sɛ wɔn bɛbɛn baabi a car no si no. Na wɔn yɛɛ sɛ wɔn bɛn car no, sɛ pressure no a na ɛwɔ ɛhɔ no ano ɔden, nti wɔn antumi ambɛn car no. Nti sɛ adeɛ car no egu so gyina baabi a egyina no a, Nyame adom nsuo no antwe na ankɔhyɛ gutter no mu. Nti obi sua. Na a driver no yɛ ade. Driver no yɛ ade papa. Obie car ne boot. Ɛna mframa kakra ɛfa car no mu. Nti wɔn nya oxygen kakra. Ɛwɔ car no. Nti obie car no so sisi a kaa ɔbɛhwɛ a wɔbie car ne boot ɛna mframa kakra ɛfam. Na car ne boot no, car ne boot na nsuo nkɔ mu. Nsuo deɛ sɛ nsuo nkɔ mu, nsuo deɛ akɔ mu. Baasa na na ɔmo pɛ mframa ɛwɔ car ne mu no kakra ne nti no, ayi nti na obie yɛ. Ɛno deɛ Nyame Nyankopɔn yɛda no ase sɛ otumi ɛmaa ne saa nyansa no. Ah, wei deɛ ɔma makoma atɔ me yam kakra. Nka ɔhyew a ɛwɔ car no mu koraa bɛtumi deɛ ɔhaw aba. Problem. But sɛ metu m'ani ahwɛ other side of the filling station a, mentumi nsi so dua. Mehu sɛ nkurɔfoɔ bi, mehu mmienu mmiɛnsa sɛ wɔhyehyɛ life jacket. Mentumi nhu sɛ NADMOfoɔ mpanimfoɔ no ɛna aba hɔ. Ɛne ɛne wɔn a wɔn na ɛhyɛ life jacket deɛ ɛne wɔn a. Yeah, because metu m'ani hwɛ no hwaa hɔ a, metumi sɛ wɔn hyehyɛ saa wɔn orange. Ayi life jacket no. A wɔn gyina no hɔ aha, mehu mmienu ɛwɔ no hɔ a. Nti mɛgye di sɛ NADMOfoɔ no ɛna abɛduru ha, but still wɔn abɛduru ha still all right no nso wɔn ntumi mbɛn car no because nsusuan na ɛwɔ baabi a car na start no ano ɔden. Nsusuan na ano ɔden papapapa. Nti ɛna sɛ wɔn kura no wɔn study situation ahwɛ. Ahwɛ deɛ wɔn bɛtumi ayɛ afa ho. Abɛ abɛ ehu sɛ deɛ wɔn bɛtumi ayɛ afa ho. Nti yɛn na Nyame ase antiako. Yɛn ma so mpa tiefoɔ ɛne wɔn a wɔhwɛ Facebook a wɔn bɔ mpa yɛde taa yɛn akyi nyinaa so ase. 106.5 yɛda mo nyinaa mo ase sɛ mo de yɛn akyi abɛduru saa bere. Nyame adom. Ɛɛ, kaa no gu so gyinaa baabi a egyina no ara a antumi antwe no ankɔhyɛ gutter no mu. Enti Nyame adom deɛ, egu so gyina ha. Na sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, sɛ yɛto yɛn ani hwɛ nohoa hɔ a, yɛtumi hu sɛ nkurɔfoɔ bi hyehyɛ yellow yellow a wɔhyɛ te sɛ life jacket a wɔabɛgyina hɔ. Enti mɛyɛ sure sɛ NADMOfoɔ no na abɛpie ha. Na even though sɛ wɔabɛpie ha no, wɔntumi mbɛn kaa no because pressure a ɛwɔ middle of the road no a baabi a kaa no astart no, Yeah, ano ɔden, a yeah. wɔntumi mbɛn kaa no. Enti mɛyɛ sure sɛ wɔn nso pɛ sɛ wɔn study sɛdeɛ Eh, situation no si teɛ ansa na wɔakɔyɛ rescue no. Eh, Na Yo. wode aseresɛm wɔ me mfrɛ ntwam. Agya, yɛmfa bi nyɛ sereɛ kakra. Ae, wamfa bi anyɛ sereɛ, ɛnyɛ guy. Yɛwɔ ha na eh, yɛnya eh, aban eh, one policeman bi na ɔno nso kita moto. Sɛ na ɔkɔ hill so na ɔkɔ ɔno nso nsuo na ayiri no ɛna wɔresia nsuo no. Na ɛnyɛ nkurɔfoɔ na ɛkɔɔ ɛna wɔn kɔ sisi onim a wɔn de ne ba ɛde ayɛ ɔno so kyerɛ sɛ asɛmpa ne kyerɛ. Ɔno police officer no. Na ofiri ofiri ɔfankɔ ɛna ɛba. Ɛba na ɔte moto so. Ɛna nyame aban deɛ aban wɔn tumi si egu na obeduru ha no hu wɔn huro no no. Ɔno ara ne. Nti ɛne ma sompa atiefoɔ nyinaa. Na so nte yes. 106.5 Wiɛ. Yɛbɛda mo nyinaa mo ase sɛ moadi akyi abɛduru saa bere. Yɛda Nyame Yɛgyina ase. ha yɛ nsɛke situation no. Ɛɛ, meyɛ sure sɛ nkurɔfoɔ no a wɔgyina nohoa no, wɔyɛ NADMOfoɔ mpanimfoɔ. Nti yɛgyina ha yɛ study situation no, baabi a ɛbɛsi biara, moma sompa atiefoɔ aso ate. Nti Mate. Agyanko, ɛnɛ deɛ, ɛɛ, ɛnɛ deɛ, ɛnɛ na ɛyɛ sɛ ɛ, ɛ, ɔmanpanin, ɔbɛ declare public holiday. Ae paa. Nyinaa yɛkɔpɛ baabi da. Ɛnokorɛ, Because ano ɛnokorɛ, ɔden. ano ɔden, Ɛnɛ ano Bank ɔden. of Ghana koraa ɛsɛ ɔmo tu. Ɛnokorɛ. Baabi anyɛ adwuma. Ah, banks no Ae. bebree koraa, banks no bebree de statement aba abɔnten sɛ ɔmo bɛbie 12. Ae. Ae, ɛbɛyɛ koraa nka ɔmo mmie koraa. Ae, ɛbɛyɛ koraa nka ɔmo mmie, ɛnɛ woankɔyi sika ankɔ baabi a ɛnyɛ. Ɛnyɛ hwee. Tena fie, apɛ koko bi na fa yi. Na na koko wura no koraa wama o koko wura no koraa wama. Patrick yɛ da ase. Obi agyiga wɔkɔ kaa no ho yɛnim sɛ sɛ obɛtumi akɔ sɛ ebi osɛ sɛ yɛ wagyiga. Obi agyiga ɛkɔ kaa no ho ho. Ɛkyɛ mu ɛbɛsrɛ mo monkɔ sɔ ne mu na ɔno nso ankɔfa asɛm foforɔ ama. Mene sɛ so aboro sɛ deɛ na ayɛ no anta. Ɛna ɔkɔ kaa no ho. Ewiase obiara wɔ ne haw. Ɛɛ? Monkɔ sɔ ne mu o, monkɔ sɔ ne mu. Waboro. Ɛna monkɔ sɔ ne mu. Ei, wabo na ɔkɔ kaa no ho. Yɛte wa no mu sɛ ɔna ɔkɔ baabi a kaa no wɔ no. Nsuo no so retɔ. Nsuo no afa no anaa? Kyɛ sɛ wɔkɔ na obi adeɛ no wɔ na obiara ntumi nkɔ no o. Yɛso wanom nsa so kakra o. Wabo na waboa wo pɛdeɛ wɔ nsuo mu. Ee Awurade ewiase mu de obiara ne ne haw o. Ah! Nsuo de papa yi bɛtɔ o. Baabi a obiara ntumi nkɔ no deɛ wakɔ hɔ. Baabi a obiara ntumi nkɔ no. Ɔda so nam mu, ɔda so nam nsuo nim. Ah, atiefo mema Patrick mfa nsi. Eh, yɛ yɛ nkɔmmɔ na yɛne mu di yɛ nana anɔpɛ na ama maboto bebree fa tae fa deɛ no. Nyame adom, wɔn si nsuo no pressure no kɔɔ fam nti no, driver no etumi bie boot no. Eti ma mframa kakra ɛfɛ mu because na emu no ayɛ hye. Ɛna wɔhu sɛ eh, nkurɔfoɔ bi hyehyɛ life jacket nti ebetumi aba sɛ nadmofoɔ no. Wɔn sɛ yɛne nadmofoɔ kasa, yɛayɛ dede wɔ radio yi so paa sɛ Eh, Taifa Junction, Shell filling station hɔ, kaa bi ayɛ stuck a papa bi te mu a yɛse no ɔne ne yere ne ne mma na te. Maame no deɛ ɔtumi sii ansa na eh, n'ani anim sɛ nkwadaa no nso tumi firi mu anaa. Seesei Nyame adom, yɛse pressure no aba fam, wɔatumi abue boot no ama mframa kakra afa mu. Ɛne sɛ yɛse aberanteɛ bi ɔno nso awe nsa baabi a obiara ntumi nkɔ no, wɔahu sɛ ɔno nso so Sɛ ɔkɔ rescue wɔn o, sɛ ɔkɔyɛ dɛn o, ɛna wɔn yɛ dede wɔ hɔ a mɛgyae eh, Patrick sɛ wɔnhwɛ na akyire no wɔde live report aba. Ɔbrempɔn nana, yɛn ani abere no a, sɛ anɔpa sɛ wosɛ mawe nsa. Maame aboa bi bɛwu ɔpere o. Nsa no ne ne suban baako no no. Nti ɛbɛsɛe no. Nti wei a obiara sonsɔn no ho a, nea n'ani da hɔ biara ani abere no. Ɔno ohu sɛ deɛ obi ntumi nyɛ obetumi ɔno bɛti ah na ɛsɛ nsa tumi ma ayɛ kokoti ah nti na ɔmo ɔmo nom eku ɔmo ntɛm yi ɔkɔgye ne man na mɛ ohun sɛ ɔmo keka mu wɔ hɔ sɛ ɔmo keka mu ah obi nso ne mu o no wa mɛ wu anhyɛ yɛ na obi a wa wa ɛsɛ ɔmo ɔmo kye na ɔmo hye no paa. Sɛ ɔde kitikitikiti na ɔbɛsɛ ɔtumi yɛ nso ɔde agye ne din. Na na obi a waboɔ deɛ sɛ w'ani na hɔ. Ne asɛm no. Ɛna wɔn yɛ no ɔkɔ kɔ bie kaa no wokɔ bie a. Deɛ nsuo kyiri nso no no nsa. Nsuo mpɛ nsa. Nti sɛ woahwɛ a nsuo koraa deɛ ɛyɛ kumaa bi mpo te sɛ swimming pool mpo no wo bo a woanhwɛ a na afa wo. Nti wɔn mma wɔn ani nkɔ ne ho. Na wɔankɔfa ɔhaw bi ammrɛ yɛn. Na wei sɛdeɛ maame wo ka sɛ ɛyɛ wake up call yi. Ya, ɛyɛ wake up call. Ɛka kyerɛ mpanimfoɔ ne homework. Ɛsɛ wɔn nyɛ, wɔn mfa wɔn nan nsi fam na nea ɛsɛ sɛ wɔn yɛ no wɔn nyɛ. Nea ɛsɛ sɛ yɛdwiri gu, yɛnwiri gu. Yɛ drainage system no, nea ɛsɛ sɛ yɛtum, yɛtum. Gutters a emu achoke a ayɛ mma no, ɛsɛ sɛ animuanimu yaa. We don't have to waste time. We don't have to waste time. Yɛto wura no gum no nso yɛnyae. Ah oh, na yɛn nso yɛnsesa yɛn suban. Yɛn ara yɛn ara ɔmanfoɔ. Ah, oh. Sɛ nsuo tɔ na watam wo bɔɔla. Na wakɔhwie agu Na wakɔhwie agu adi de agu nsuo no mu sɛ nsuo no mfa nkɔ. Wɔmfa nkɔ he? Afei ɔde aba ofie a ɔkɔ blɔki ne ɔde nsuo no Na aba ofie. wa wapagya agyanan na wahwie agu nsuo mu sɛ ɔnkɔ he? Ɛsɛ amanfoɔ packaging ɔma yɛ. Nyɛ packaging ketewa. Na wahwie nsuo no mfa nkɔ he? Eti nsuo no wontumi mmene nti ɔde ba adeɛ bɛbrɛ wo. Nsuo no ntumi mmene saa bɔda no a ɔde agu mu no. Eti momma yɛnsesa yɛn suban. Eti apart from sɛ yɛsisi dan wɔ baabi a ɛnyɛ, mhm. na baabi a ɛni kwan sɛ yɛyiyi kwan gutters yɛnyi yie because wonim hyɛ ɛsoro ha ɛkwan yi adɛn nti na holes ne da mu nti nsuo no bɛfa mu. Eti yɛyɛ kwan no yɛhu sɛ nsuo taa mu adeɛ na yɛde bɛyɛ. Because nsuo deɛ wo make way for the ro for the rain no sɛ ɔbɛ paase. Ɔbaa ne ɔnam mu bɔkɔɔ ne wo ni Eti ɛdeɛ nti na nsuo ataataa kwan mu? Ɔbrempɔn yɛ bu si ɛho saa deɛ. Yɛyɛ gata ne yɛayɛ no Yɛayɛ no kyekyere nketewa boo keteketekete. asɛ pɛn dawuro. Ɛdeɛ nti na nsuo ataataa kwan mu? Ah! Na ɛsɛ drainage system ne yɛyɛ ne Ɛntumi gutters ntene. Ɛnyɛ ɛntumi adwuma. ebi mu atwɔku. Ɛsi. Maame hwɛ yɛ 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 gata yɛ da yɛ anim ha yi hwɛ sɛdeɛ ne kɛseɛ teɛ. Yɛn anim ha yi, yɛ deɛ yɛda yɛn anim ha yi, mm. Hwɛ sɛdeɛ ne kɛseɛ teɛ. Mehyɛ da kɔ anɔpa yi, mehyɛ da kɔ gyina hɔ a mehwɛ no. Ɛno koraa ɛso mpo no, nsuo no abaa but ɛntumi nnuru sɛ ɛbɛbu afa so. Ɛnso the other side na emu sa no, ɛna ɛbu afa so akɔdu ɛyi hɔ no. Market junction no so hɔ no a, ama na ɛyira bɛfa kwan mu no. Na Spintex ɛkɔ eh, Polo grounds hɔ no. Wɔn a wɔagyinagyina, me yam hyehye me ma wɔn paa o. Ayɛ lolo bus no. Adwumayɛfoɔ no a, maybe because car no so no still a ehu o. A precautionary public safety measure, members of the public are advised to remain where they are until condition is improved. As a As a precautionary public safety measure. Aha, wɔse sɛ woboaboa wo ho na woatumi asiesie wo ho yie abɔ wo ho ban a haw biara nto wo no. Members of the public. Nnipadɔm no nyinaa. Are advised. Yɛtu mo fo sɛ. To remain where they are. Baabi a wɔ biara ka hɔ ara. Until condition improve. Ansa na nneɛma bɛsesa. Those who are safely at home. Mo a mowɔ fie a ɛhɔ deɛ dwoɔ no. Are urged to stay at home. Yɛsrɛ mo a, mma mommpue. While those who are at their work places. Afei mo nso a mowɔ nnwuma mu te sɛ yɛwɔ Sompa fie ha yi. Or other safe locations. Yɛ ɛhɔ nso no, wohu sɛ ɛhɔ deɛ yɛ. Should remain there. Monka hɔ ara. Until it is safe to travel. Kɔpem sɛ bere bɛto mu ama woahu sɛ sɛ nsuo no atwe, mobɛtumi apue. Unnecessary movement should be avoided. Pue bi a ɛnhia, mfasoɔ biara nni so. Wommɛhwɛ, yɛse nsuo no ayiri, bɛhwɛ bi. Ɛmfiri. Bra Facebook. Bra Facebook na bɛhwɛ. Motorists and pedestrians. Mo a motwi kae, moto, ne mo a monam kwan ho. Are strongly advised. Yɛtu mo fo dendendenden. Not to attempt to drive or walk through flooded roads. Nsuo no, saa berɛ a ɛreyiri a ɛretene no, nyɛ w'adwene sɛ wobɛde kae bɛfa mu, wode moto bɛfa mu, anaasɛ wobɛnante afa mu. On roads, bridges or waterways. Ɛneɛ sɛ ɛhɔ no yɛ bridge so o, sɛ ɛyɛ kwan no so o, anaa nsumena mu o. As flood waters can rise rapidly. Ɛsiane sɛ nsuo no a ɛretene no, ɛtumi yiri ntɛmntɛm, wohwɛ deɛ ayiri wɔ fie hɔ a dry line no koraa so akata no a. And pose significant danger to life and properties. Ɛba no saa nso a, ɛde huboa pa ara to agyapadeɛ ne akra nyinaa so. The Ghana Police Service. Ghana Polisi Sadɔm no. Ghana National Fire Service. Afei Odungya Adwumakuo no. Ghana Armed Forces. Ɛne Sraadɔm no ankasa. National Disaster Management Organisation. Ɛne Atoyerɛnkyɛm aboafoɔ no. And other emergency responses. Ne wɔn a. Response services. Putupru mu biribi si a yɛsɔ ano no. Have been deployed to monitor the situation. Mpanimfoɔ ate wɔn agum sɛ wɔn mmoa mma nneɛma ano mmra ase. Na afei yɛnsan nsosɔsosɔ amanfoɔ nsa ntumi nnya wɔn kwan mma nkɔ baabi a ɛyɛ sɛ wɔn kɔ asomdwoeɛ mu. Manage traffic. Na afei wɔn san hwɛ sɛ kaa nso bɛtumi akɔ bɔkɔɔ. And undertake rescue operations while where required. Na sɛ ebi nso da fena mu te sɛ papa yi aka kaa no mu a nsuo no retwe no kɔ yi a, ɛno nso wɔatumi asɔ mu ntɛm. Afei tie wei. Now listen to Residents this. in flood-prone communities. Wɔnom a ɛtete mmeae mmeae a nsuo yiri fa hɔ no. Are advised to move to higher grounds. Yɛsrɛ mo sɛ montu mfiri hɔ na monkɔ baabi a ɛwɔ soro a ɛhɔ de Where nsuo it mma. is safe to do so and promptly report. Yɛ a hɔ, sɛ ɛkɔba sɛ nsuo no yiri koraa a, ɛntumi nto mo, na mobɛtumi nso koraa abɔ amaneɛ. Report emergencies or persons in distress. Sɛ ebi wɔ fena mu te sɛ deɛ papa yi deɛ yi a, Patrick mo ani abere ara piesie mo aka ho asɛm yi a, ntɛntɛm mo repɔto. To the nearest agencies or emergency response service. Wɔn a ɛbɛn mo te sɛ deɛ mobɔɔ so mpa amaneɛ a yɛn nso yɛafrɛfrɛ mpanimfoɔ no ama mo no. The ministry urges the public to remain calm. Asɔɛ no se, ɛmfa ho ne nea ɛrekɔ yi no monhwɛ bi Facebook, mo monkɔ so ara na montaa dinn. Cooperate with the directive of security. Na afei nkɔmmɔ no a yɛredie no akwankyerɛ a wɔde rema no nso no monni so. And emergency personnel Na. And rely on the official channels for information and updates. Na afei sɛdeɛ Sompa bobɔɔ so de emergency numbers aboma ne firefoɔ nhoma a wofrɛ a wobɛnya berɛ a wofrɛ obi a wonnya noɔ no, monni ɛno nso so na momfrɛfrɛ saa. Na monkɔ so ntie Sompa Na monkɔ for so updates. ntie Sompa, Aye. ɛsiane sɛ ha na eh, nɔkorɛ no nyinaa bɛda adi. Members of the public is need uh, members of the public in need of emergency assistance. Mo a saa berɛ yi mohia mmoa dendeenden no. Or wishing to report persons in distress. Anaa mopɛ sɛ mpo mobɔ amanneɛ ebi refa fena mu anaa ebi da atoyerɛnkyɛm mu a mopɛ sɛ moka kyerɛ. Are encouraged to contact the following emergency numbers. Mo deɛ yɛtu mo fo sɛ saa nhoma wei momfrɛ. Ghana Police Service numbers no. Polisifoɔ nɔma ni. 18555. 18555. 18555. 18555. Or Polisifoɔ deɛ. 112. Anaasɛ 112 That's dada no ara no. Ghana Police. Ah, Ghana Police Ghana dada no. National Fire Service. Afei Odungya adwumakuo no. 192. 192 dada no. Dada no ara. Ɛna NADMO nso still 112. Mo 112 atoyerɛnkyɛm aboafo. Very good. Nti a na moafrɛfrɛ saa Wei nhoma no. from Ministry of Interior. Yɛwura Muntaka Mubarak Mohammed n'aboboa ano na saa asɛm yi firi ba. Na maame Tiptoe Lane ɛhɔ yi. Okay. Eh, tiptoe ah, ɛno nso so Fa fa video na ɛhɔ nso ɛyiri ɛna menim sɛ yɛbɛnya eh, nana ɔpon kyekyeku ɛfa um, assemblies of god akyire hɔ na ɛbɛpie sɛ ɛgya atɔ eh, rɔba bi no yɛnsan nya no na ɔma yɛ live update bi update wɔ ho ma yɛhu sɛ ampa sɛdeɛ patrick maa yɛhu sɛ eh, biribiara ɛkɔ yie no ah, mebakyɛ kasa ma me me fire officer bi a mafrɛ no ɔno nso ɔfrɛ me back ah, nti me nso ah. koraa ayi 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 amomole fire officer koraa me nso mefrɛ no ɔno nso san frɛ me back wɔ ha nti na na esi yɛ nea fa fa to so sɛ yɛnya free buses a ɛyɛ assist amanfoɔ ɛwɔ circle Nana Ɔpɔn Kyekyeku na ɛde baa sisi a sɛ free buses a ɛɛ ɔse free bus assisting passengers to their nearest to their destination nti mpatsɔ fa fa bus no to so ma me sisi a sɛ ɔwɔ circle ne ne mpɔtam a ɛhɛn ɛno na yɛde ato so no nti wei deɛ mpanimfoɔ ayɛ ade mpanimfoɔ ayɛ ade aha nti ɛno ano no free buses a wɔnyɛ ɔpɔn wɔ ho. yɛdi kan fa no nwura mu sɛsi a nansa na nti ka kyerɛ ɔpɔn sɛ wɔnyina so ne yɛmfa no nwura mu yɛgu so hwɛ sɛ yɛn nsa bɛka na na ɔpɔn kyekyeku na yɛde no de atoa so sɛsi a abusua nanso the good news ne sɛ ɛsɛ yɛnya free buses Tema eh, fishing eh, harbour eh, area manya ɛyi amomolefoɔ no oh okay eh, ma ma ɛde wɔn kura mi sɛ wɔn nso ate saa report oh, no okay, fa fantastic. ɛɛ ɛɛ taifa. Nti Tema Fishing Harbour area has been hmm. heavily flooded. Okay. Maame nfa ɔpɔn ɛfa ɛgya na yɛsɛ na atɔ rɔba. Ɛna ɔpɔn kyekyeku. Maame. Na ɛte sɛn. Mama ɛyɛ nso ɛnyɛ koraa o. Ayi ɛyi baabi a ɛka sɛ ɛgya na tɔ wɔ ɛɛ circle Assemblies of God Church akyi hɔ no ɛna ne yɛ pɛ sɛ ɛ ɛte sɛ yi ɛgya na dum ɔm Ghana Fire Service fo atumi adum no. Mama egya no ɛnyɛ wo like ɛnyɛ wo nko ara o. Wohwɛ commercial bank ɛwɔ ɛɛ circle akyi hɔ nom no a, ɛhɔ nso ɛgya ɛsɛ firi hɔ nom ba no. Maame sesie a mekasa yi megyina ɛyɛ Kwame Nkrumah circle beaeɛ a sɛ wofa kaa fi La Paz Dɔme na ebi a woba a yɛgyina wo ɛwɔ ɛyɛ Kwame Nkrumah circle bus stop hɔ no. Maame ɛhɔ nyinaa flɔde. Ɛhɔ nyinaa wo wontumi nkɔ, wontumi ntwam nkɔ. Kaa kwan ntumi ntwam mma. Ɛna wofi Accra so na ɛba a, overhead no apampam a na esi wɔ hɔ. Na maame, baabi a me mefiri a mede ba bɛdu hɔ anom sei no, ɛyɛ Okokomemle. Na bɛdu hɔ sei sɛ oh meba bɛtwam akɔ, mama mentumi nkɔ. Ah. Wo wokɔkɔ another road nso a ɛyɛ Titole nso a, mama ɛhɔ nso aflade. Ɛhɔ nso Wontumi ayiri. nkɔ. Sɛ videos a mede ato to platform no so no, Titole, mama Ɛhɔ nom anka yɛnim sɛ ɛhɔ mpo deɛ nsuo yiri no, ɛnam sɛ nsuo no ayiri afa circle anim hɔ, KFC anim hɔ nom no nyinaa, wontumi nkɔ, wontumi mma. Na kaa deɛ wogye lease, mama wo kaa ka. Nti no ɛno ne adeɛ a ɛkɔ so. Ɛna apolisifoɔ nso aboa te wɔn ho agu mu a wɔde amanfoɔ ɛkɔ so nsuo no. Na mama hwɛ Vodafone anim hɔ, sɛ nsuo tumi flade ɛma kaa kɔ, kaa mma. Na nipa hyehyɛ me kaa mu nam nsuo mu a mama Ghana yɛnyɛ safe. Yɛnyɛ safe. Ɛnyɛ safe koraa because nea esi mama nti yɛbisa sɛ nsuo no nkɔ fam dasɛn ɛna nsuo bɛtumi atwe. Awerɛho. Awerɛho. Awerɛho Oh, pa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 . oh, oh. Mama safe no mmom ne deɛ nea aba no ɛɛ wonni hwee a wobɛyɛ obi bɛsɛ for God and country. Yɛsom ɔman no sɛ nhyɛ fie nso. Na nea ɛsɛ wo hia yi, sɛ wosɛ kɔ ntɛm ɛ, seesei no, mepɛ sɛ mekɔ Nwan na mekɔfa Kaneshie. Ɛhɔ nso, yɛsɛ wura flade, enti mepɛ baabi pɔtee a mɛtumi anya a mɛnya access to baabi a egya no atɔ no. Ɛno nso na ayɛ den no. Ɛna mama agya, wowɔ faase nso, menhyɛ Wellington boot. Enti wokɔ nante nsuo mu ayiri sei na wahwɛ yie a. Biribi koraa kɔwɔ wo nan mu. Ae. Ɛtu seesei a na mefa he. Enti ɛno ne adeɛ a ayɛ yi. Seesei no, nea aba ne sɛ, Yɛ ɛyi ɛ mmeranteɛ yi a wɔn edu circle a wɔn nya baabi nna yi, mo wɔ din bi a mo de frɛ wɔn maame. Wɔn mo ɛna kyɛ sɛ ɛne wɔn ato wɔn agu mu a amanfoɔ nneɛma ne egya a wɔn ahyɛ no wɔn tumi boa wɔn ama wɔn atumi ayi de afiri hɔ. Mm, na ɛsɛ sɛ no wobɛtumi asi so dua sɛ ɛnyɛ adeɛ a egya no adum. Ɛ mama maame ne maame ne temamufoɔ no bi ɛni nkɔmɔ ɛwɔ Okay. circle hanom sei. Ɛ ɔpanin yɛ mo akɔ aba sompa 106.5 so. Mpakyɛ meda ase nso sɛ Sɛ wopɛ sɛ wo ne me kasa. Mama momma ne yɛnkasa. Na ɛhe fa paa na wofiri a mehu sɛ woatiatia nsuo mu ara, nsuo no wodu mfimfini hɔ na ɛdeda wo bo. Yɛhwɛ wo tenten so a wo ne ɔberempɔn na ɛyɛ pɛ wɔ office. Ɛ ɛ ɛ ɛ wofiri he? Mpakyɛ, me mefiri North na ba Accra hanom. Meba hanom June third. Gya bɛhye no a, the same disaster wei ara ɛna gya bɛhyeɛ wɔ hanom a mahye me nua yayaaya wɔ circle hanom sei. Ah, nti na woka ho bi? Na meka saa gya no ho bi. Ɛna ɛnɛ no nso no, sɛn na wofiri he? Ɛnɛ nso yɛ ɛɛ June ɛɛ yɛfrɛ no sɛ 29 June. Ɛna saa adeɛ nso yɛsi wokɔ market hɔ nom ɛda tɔ market hɔ didindin. Ɛhe fa market no no? Ɛɛ Adabraka. Adabraka. Adabraka market. Yes. Ɛda tɔ hɔ didindin bɛ da fire service bɛ kɔ akɔ akɔdu me gya no kwan po no. Sisi ɔmo ntumi. Ɔkɔ sɛ nsu no yiri. Meyɛ brother brother. Dada, nsu no ayiri afa nyinaa, yɛnnya baabi koraa ngyina. Nti overhead no so koraa na yɛafa a yɛpɛ baabi agyina. Mefi Kasoa na merekɔ fie ɛna nsu no abɛkye me atena ano. Nti in fact, Ghana mpanyinfoɔ no ɛsɛ sɛ wɔnya biribi yɛ mfa ho. Ɛyɛ saa deɛ a, sɛdeɛ ankasa no, nkurɔfoɔ bɛwu too much. Meda ase. Yesu meda ase. Nti maame, yɛn nua bɛrima baako ne yɛne no kasae no, na yɛmmɔ apolisifoɔ aba so. Yɛmmɔ apolisifoɔ aba so. Because ɛnyɛ ɛnɛ anka menim sɛ apolisifoɔ wɔ team bi a nsuo ba saa wɔn tu wɔn gu mmɔnten soɔ na wɔn boa amanfoɔ. Menim sɛ anka yɛ fire service foɔ nko ara. Me papa bi wɔ ha nom sei mahu sɛ ɔno ne deɛ nsuo no aboro no ahye no ankasa. Ɔpanin mɛyɛ ne ɛba o. Nsuo ni ba. Eti mami ɛ ne nea akɔ so no no nea nea akɔ so wa because ɛsɛ nsuo no yiri ara bɛdu Africa house. Africa house nti kyerɛ sɛ obi ba a osi wɔ traffic light hɔ nom no a ama wontumi nkɔ wontumi nkɔ. Meba maame ne ɛ ɛ mmaa yi bi ni nkɔmɔ mɛhu sɛ me maame yi ɔsɔ coal pot ɛna me maame nso de ne nan sisi fam a mama. Na ɛhe na wofiri a wogye mmirika yi? Wofiri he? Mefi Popaase Mayera. Wokɔ se mayera na ankran kwan a w'ani kyerɛ so a wosan kɔ yɛ hefa na wokɔ a wokɔ? Sɛ baabi a menya kaa na maforo. Enti seesei yi, nsuo yi, wotwa mu aba a, mehu sɛ na emu ayɛ den, mehu sɛ obi asɔ wo nsa. Mama, ɛdeɛn na wobɛka? Ah, dɛn na mɛka? Nea mɛka ne sɛ aban hwɛ na yɛnhu biribi mfa ho. Yɛda ase. Me maame bi nso wɔ ha, ɔno koraa de, maame ɔhyɛ koropɔt, memfa me kyi na me kyi so. Mama yɛn akɔ aba so pa 106.5. Yɛn na o, deɛ ɛto yɛn ni wɔ akra. Sɛ yɛgya. Yɛgya o, deɛ dadeɛ ato yɛn ni o, nsuo no aduru yɛn wɔ akra nyinaa, yɛntumi yɛ biribi, yɛn nneɛma nyinaa sɛe. Ma yɛ koko nyinaa, ne nyinaa aduru nyinaa ahwie agu. Nti yɛkɔ fie, masu saa berɛ, mampɔ sika. Nti meekɔ fie. Sorry. Yoo. Why? Na wo so w'ani koraa taataa. So sɛ wate. Yo, ma me ne me maame nso nni nkɔmmɔ. Mama yɛ mo akɔ aba so mpa 106.5 Accra Life so nie. Mede wo so. Mama yɛnhwɛ, hefa na wofiri? Oh, mefiri eh, me deɛ na meba adwuma wa. Mehu sɛ wonam nsuo no mu no, wonam mu no, ɛte sɛn? Nsuo no de menam kɔ de na mesrɛ. Mepatɔ mama abayewa yi a ɔkasa yi ne tenten bɛyɛ te sɛ ɛyɛ ɔbrempɔn ɛhee ɔno nso tenten te sɛ ɔbrempɔn na wɔkyerɛ sɛ nsuo no da ne nsa de a mama na wɔsi ehu baabi a circle aduro. Baabi aduro ah. Sɛ mbɛdwa mu sɛ sima sɛ ha yiri anɔpa bɛyɛ 5:30 obi na nsuo mu na ɔde me twa kɔ baabi a metɔn adeɛ no. Wosu firi ne bae. Me deɛ sa. Mesɔ me deɛ koko ase ɛyɛ ɔfankɔɔ barrier hɔ nom no yɛtɛ hɔ nso bi. Awo dɛ me ba deɛ na me hu sɛ. Yɛde mo divert fa Ablekuma right. Ɛyɛ na me fa yɛ but mɛ hu sɛ ɛyi Liberty. Ok nti no sɛ sie yi wo kɔ he. Afei mɛ ti mɛ twɛn nsuo no nti me ba bɛsi akɔfa kaa kɔ fie. Mo yɛda ase nti mama nea ɛkɔ so wɔ ha nom sei no na mɔmi nokorɛ nie nokorɛ nie. Nnipa mmɔbɔ a, yɛnka sɛ ɛmmɔbɔ. Ɛmfa ho ne w'ahoɔfɛ, ɛmfa ho ne sɛnea wo kɛtɛ, wo tuntum, wo kɔkɔɔ teɛ, mama wode wo nan bɛtiatia fam. Ɛsiane sɛ wodi lead, adeɛ a ɛbɛyɛ wo no nti, bebree no ara de wɔn nan sisi fam na wɔayi wɔn mpaboa. Wɔn a wɔhyɛ mock yi bi deɛ, Ba wɔn akyekyere de abɔ wɔn asase mu. Nea ɛkɔ so wɔ hanom sei no awerɛhoɔ mama. Ao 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 oh wei deɛ ɔpɔn kyekyeku sɛdeɛ woka nnipa mmɔbɔ eti hwɛ wo ho yie ma me papapapapapa ae hwɛ wo ho yie ma me paa mesrɛ wo a ɛɛ sɛdeɛ nsuo no ae hwɛ hwɛ wo ho yie ma yɛn paa wɔ mu sɛ. Yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden ahwɛ sɛ yɛbɛtumi anya ase sɛ sɛ na gye sɛ ɛɛ mekɔ ho ɛkɔfa ɛyɛ Wɔ Kaneshie, Kaneshie overhead hɔnom no nso no, ɛna ɛte nsuo no nso afa aseɛ hɔnom no nyinaa nti wokɔfa hɔ koraa mama kwan a wobɛfa so a wode ba bɛpie ɛyɛ circle nso koraa kɔ akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ. Baabi a megyina yi ɛyɛ Aseda House anim hɔ no, mehu sɛ ɛyɛ circle Dubai no cars apaake paake hɔ na nnipa gyinagyina gyinagyina because woanhwɛ yie na wode wo car fam na nsuo no bɔ wura wo engine mu a mama Ɛhyɛ a na ɛno nso akɔ akɔyɛ asɛm foforɔ. Nti adrɔbafoɔ bebree no ara paake paake wɔn cars ɛna kyerɛ sɛ wɔn nyinaa gyina hɔnom retwɛn sɛ nsuo no bɛtumi atɔ. Na mama adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ beaeɛ a wogyina yi, sɛ nsuo kaa no bi fa nsuo no mu a, ɛbobɔ ba te sɛ asorɔkye no. Nti wo a ɛwɔ sɛ wohu the rate a nsuo no ɛsi fa teɛ wɔ ha. Ɔpɔn, ma me nna w'ase anɔpa yi wɔ amanebɔ a wode ama yɛn na akyire yi eh, biribiara ni a yɛbɛsan aba wakakye. Wai? Yo, Ɔpɔn Kyekyeku de firi Circle na ɛbrɛɛ yɛn, yɛtee sɛ baabi egya nsuo no retɔ no yɛn ani abere na kwan no mu ayiri no, na baabi nso wɔ hɔ a na eh, akɔ akɔ akɔpie mu sɛ egya atɔ wɔ hɔ. Ɛyɛ eh, Assemblies of God Church akyi hɔ a Ghana Fire Service foɔ aba a wɔn ɛyɛ ho adwuma ɛna wɔn a wɔn aka mu bebree. Saa bere yi, anigyesɛm ne sɛ, Taifa report no yɛde rema mo live wɔ Sompa 106.5 FM Accra. Yɛse Ghana Fire Service fo aba abɛduru hɔ. Wɔn abɛ deliver wɔn. Yɛnkɔ Patrick hɔ na afei deɛ yɛakoma ato yɛn yam. Hello Patrick. Patrick, yɛse seesei deɛ yɛabɛ rescue car no, yɛretie o. Nyame adom, sɛsi a deɛ fire service fo abɛduru mu wɔ ha. Wɔn de wɔn car kɛseɛ no abɛpue mu wɔ ha. Wɔbɛn kaa no, wɔdrive ara closer to the car no. Mahu sɛ wɔatwe ahoma afiri wɔn kaa no mu a wɔretoto ahoma no de abɛpue baabi a kaa no abɛstart no. Nti meyɛ sure sɛ ahoma no na wɔde bɛsɔ kaa no mu atwe kaa no afiri baabi a kaa no wɔ. Na seesei a de kaa no deɛ nnipa biara nnim, wɔn nyinaa yɛayi wɔn afi mu a Obiara, Nyame adom, obiara ho yɛ. Na nipa do na nipa dodoɔ sɛn na na ɛwɔ kaa no mu? Ɛɛ tam a wɔn bɛyi deɛ sɛsi a wɔn baa deɛ na maame no ɛyɛ ɔbaa no a na ɔdrive no ɔno na na ɛwɔ mu a wɔn ayi no afiri mu. Na sɛsi a no sɛdeɛ fire service foɔ ɛrebɛn kaa no nti no yɛhu sɛ nnipa ti mu bi mu anaa sɛ obi nti a yɛn a yɛgyina akyire no hɔ a yɛde ntumi mbɛn kaa no ase no sɛ wɔn ayi obiara afiri kaa no mu ase a kaa no obiara nti mu bio. Ah, enti na ɛyɛ ɔbaa na na ɛdrive o? Ae, ɔbaa na na ɛdrive. Ɔbaa na na ɛdrive. Wow. Nti bi a the fire service a ɔbɛhwɛ ha fire service fɔ no ɛto wɔn ahoma na abɛto kaa no mu. Nkurɔfoɔ ɔboa boys boys na ɛwɔ around no nso boa ma yɛ sɛ wɔn ɔtoto ahoma no. Ɛɛ wɔn atoto ahoma no ara ma no abɛdu baabi a kaa no wɔ no. Kaa no wɔ no a wɔn bɛ. Yɛ sure sɛ wɔn ɛɛ nti wɔn toto ahoma no abɛsɔ kaa no mu na wɔn atwe kaa no nkakra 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 afiri baabi a ɛɛ kaa no ɛ ɛ ɛkɔ hyɛɛ yɛ no. Na hmm ebi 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 a wiase nso obiara ne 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 ha wɔ. Sisi a nea akosi ne sɛ boys boys no nso abɛdu ha. A sɛ wɔn nso ɛyɛ marketing wɔn de wotwa a na kyerɛ sɛ five. Boys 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 na abɛduru ha nti no wɔn apɛ sɛ otwa kɔ other side no. Na wɔn agye wo five cedis. Mose ne ne nkurɔfoɔ ne abu nkɔkɔ. Nti ne deɛ wɔn de wotwa a wɔwɔ five cedis ano ayi ama wɔn wɔ ten cedis ano ayi. Ɛnti ɛnti ati opportunity comes at once. Esi a obi a ɔkwan a ɔfa so a onya ne sika. Ɛne ɛyɛ fɛ dwom. Okay. Yɛda nyame ase. Aw, ɔbaa yi deɛ nyame agye ɔbaa yi deɛ ɔbaa no ɔte kaa yi mu Taifa Junction nyame agye no papapapapapa nyame agye no yɛda nyame ase. Ah, nyame agye no papapapa sɛdeɛ na mo si kan deɛ na nka ɛbɛkɔ akɔhyɛ gata no mu koraa nyame asaste ne no ama fire service fo abɛduru a yɛyi no afiri kaa yi mu a yɛtwe ne kaa no de afiri hɔ a oh, sese deɛ yɛakoma atɔ yɛ yam akoma tɔ yɛ yam nsuo no nso nsusuan no ano abra nsusuan no ano abra se nsuo no na still na egu so tɔ but nsusuan no pressure no ɛna aba fam kakra ama kwan sɛ ɛtumi abɛn baabi a kaa no wɔ but nsuo no deɛ yɛnka nsuo sɛ nsuo no gu so gugu nsuo no gu so tɔ yɛ gu so ɛtɔ dendenden paa ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ eh, Patrick yɛ yɛda ase paa wabɔ adwuma pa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  wabɔ adwuma wei deɛ ɛsɛ sɛ me wopɛ wopɛ ɛtɔ anaasɛ wopɛ jollof yɛma no nyɛ mema wo tɔɔ ho Yɛmfa no nyɛ tɔ. Yɛmfa nyɛ tɔ. Na ne kosua mmiɛnsa bi gu so ampa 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 na wokra wokra ho wokra akoma atɔ na mede pay mede pay bi agu so asa ama wo. Na mede nkate apete so. Na mede nkate apete so mede nkate apete so. Ae sɛdeɛ wɔsi abɔ adwuma yi deɛ ɛɛ nyame adom ɔkyena anaasɛ wukuada mea mɛfu mea mɛfufu tɔ no ama wo na mede kosua mmiɛnsa agu so Na ɛyi wei abirafoɔ abirafoɔ tɔ paa na mede made nkate apɛte so kama ama wo wai. Wonya koo bibi a yɛatoto nso de to nkyɛn a. Mate mede koo bi bɛto nkyɛn ama wo a wonti wo a wonti mɛtoto de ato nkyɛn ama wo. Mɛma special treat mɛma special treat. Mese meda ase yoo. Eti Patrick na yɛtee ne nka no sɛ atiefoɔ ɛɛm sɛ yɛhyɛ nsuo no hyɛ aseɛ na anɔpa no ara na ɔde report maa yɛ sɛ nsusuan no akyi afa Taifa junction hɔ ama Shell filling station no kaa biara yɛ stuck na ɔbaa na tim na na asɛ ne mma koraa ka ho Ɛna ɛyi kyɛ sɛ nkurɔfoɔ ka mu nkurɔfoɔ ka mu yɛayɛ dede a Ghana fire service foɔ atumi akɔ pie hɔ wɔba no tena kaa no mu bɛyɛ more than 2 hours asɛ 3 hours na ɛsi yɛduru akyire na nsuo no kɔɔ fam na wɔbie boot no ɛɛ sɛde bɛyɛ mframa bɛtumi afam kakra sɛ Nyame adom wɔn aba abɛyi no ɛna wɔn ɛtwe kaa no ɛde kaa no afiri nsuo no. Nti mo a na motie live report on Sompa 106.5 FM Accra ne titiriw yɛma mo live report all over Accra deɛ nanso na Taifa deɛ no na ɛyɛ dangerous ma yɛ paa ɛfa ɔbaa no a na waka kaa mu no sɛsɛ Ghana Fire Service fo aba abɛyi no ne ɛso no ɔyɛ ɔbaa yɛkora ne yɛkaa sɛ bɛrima ɛsɛ sɛ ɔbaa ɛna na ɛredrive ɛ Nissan can ɛ Nissan car bi. Ɛsɛ wɔn ayi no ɛna wɔn de ahoma ɛretwe kaa no afiri nsuo no mu. Nti sɛ Nyame adom, me a na me ho mete wɔ ha, me ne abadwafoɔ no, sɛ yɛakoma ato yɛ yam. Eh, the woman has been delivered, has been rescued. Eti yɛda Nyame ase sɛ Nyame agye no. Wagyina nsuo no mu saa, nsuo no na ɛfa kaa no ano no, na kaa kra bi na nsuo no asubmerge kaa no. Nti ɔbenpɔn nana, eh, sɛ sɛ Taifa scenario no, eh, Nyame adom. Eh, Patrick nso wayɛ adeɛ, wama yɛ live report paa nti ɛtɔ ɛtɔ no deɛ mɛfufu ama no. Ah, wode ɔdoma nkoma Chris bɛka ho, ɛyɛ afa so bolo ka ho. Na me so memfa tɔ no eti kɔ ɔwe tɔ no wie a ɔte kaa no mu na wɔkɔ fie no wɔwe chips no na nso bolo no so wɔn nkyɛn ɔbɛsa de donut koraa mu mɔ na ɔdi agorɔ a waka wɔn nsa afra no na maame wonim deɛ nti asompa no ɛwɔ sɛ Mandatory ɔyɛ sɛ obi atie. Mpakyɛ nka wo kan mandatory. Aha, mandatory. Nka wo kan no mandatory. Mandatory. Nka ɛbɛyɛ dɛ paa. Wonim deɛ nti asɔmpa no mandatory ɛyɛ sɛ obi atie. Ɛyɛ deɛ nti a. Ɛyɛ resource oriented station. Ah yes, resource oriented. Esan sɛ ade no gye wamfa haw no amma deɛ sɛ ɛteɛ biara no mmuaeɛ sɛ wɔn nso yɛbɔ so a Yɛ a wɔn hu sompa nnepa nti no, yɛ a wɔn nso tie na wɔn yɛ no saa, na yɛ ma wɔn ammo. Na mmom nsuo no retɔ a, nha ho mpue. Dabi. Wo bɛ pue nso a, nyɛ nsɛnnianimu sɛ afuntie di nkra nni anim, w'ani bɛba aho so no. Na wokɔ. Ae. Na ehufoɔ maame nso yɛ ma no due. Aha. Because wɔnkɔ. Aha. Yeah. But ɔbaa no ɔyɛ brave paa. Ayi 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 ayi. Because apam. Na o intelligent ɔsan yɛ intelligent. Apam sɛ wohyɛ video na ne yɛ hwɛ na nsuo no. Ɛyɛ nyame o. Amene kaa na wie o. Amene kaa na wie ɛna na wɔn a wɔn kura suro sɛ ɛbɛkɔ akɔtɔ amena nim because n sɛ sɛ wonim Taifa junction hɔ a wɔn ɛyɛ washing bay ne opposite o. Very good. Taifa junction, wohu washing bay no, ne opposite no, eti ɛhɔ no, wohu amena kɛseɛ na ɛda hɔ no, na esi, car no si anim. Nsuo ntɔeɛ koraa a gutter no ɛtene no, Yeah. wotu a na w'ani so kyene wo. Eti na, enti, because Taifa menim hɔ paa, matena hɔ pɛn. Eti na esi, ɛyi susan no, baabi Ano ano pɛɛ. pɛɛ. Eti nka nsuo no yɛ, ka bɛkɔ akɔ deɛ Ano ebetumi ɛdeɛ apagya no. ebetumi apia wakɔ. Maame no, Nyame ne ne Nyam- nwieɛ. Ah, Nyame ne ne nwie. Ae. Nyame ne ne Wɔne nwie. ne nwieɛ. Eti ɛgyina hɔ for almost 3 hours. Ae. Enti wɔn a na wɔgyinagyina hɔ nyinaa suro sɛ nsuo no bɛkyi de kaa no akɔ akɔto gata no mu. Ga gata kɛseɛ no a ɛne Washing Bay no, ɛwɔ Shell filling station hɔ no a, menim hɔ paa. Ɛne sɛ Nyame adom a Ghana Fire Service fo abɛduru a yɛabɛyi no afiri kaa no mu a, ɛsɛ sɛ wɔatumi de ahoma retwe kaa no de afiri hɔ. Na Kumchacha area hɔ deɛ, ɛhɔ no menim deɛ asi wɔ hɔ. Saa compound house no a wɔn atena hɔ ama nsuo no ama aka wɔn ti no. Wɔn foro dry line. Ahan wɔn foro aka wɔn ti no menim because na nipa no bi da so hyehyɛ hɔ aka wɔn ti wɔn ti na tue nsuo no ani ɛhɔ no deɛ na ano ɔden. Maame yɛn mɔ Ghana National Fire Service aba so. Wɔn ayɛ adwuma. Wei nyinaa nso wɔn nso ni baabi da o. Ah. Adi nti na nkasa. Maame sɛ wɔn. Rent allowance yɛde bɛma wɔn de ahan Oh, na yɛntua. oh, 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 Yɛmfa ma oh, wɔn oh, nso still wɔn oh, wɔn ma oh. wɔn na ɛgye amanfoɔ nkwa. Fire, ɔsi safety. Ɔsi safety. Ɛnso hwɛ o. Ghana National Fire Service nyame nhyira mo. Nyame nhyira mo. Ɛna ɔma yɛ adwuma o. Ɛna oh ɔma yɛ adwuma. Mefrɛ Amomole. Ɔno Ah, ɔfrɛ oh, me fire sisi a, officer, na mene ne aye. kora nso kasa sisi a. PRO department hɔ no. Nfa wɔn abɔ adwuma. Aye. Wɔn abɔ adwuma. Na ne nyinaa nso na mene Nea Desmond nipa aka. ntumi nkɔ ho no. Wɔn na ɛkɔ. Wɔn akɔ ho. Sɛ egya ɛhye wo dendenden, egya ɛhye baabi a, Wo dwane na wo akosi ano. Hwɛ wei, storm drains yi a eh, kakraka yi a yɛnhunu nipa nyina yɛdwane. Ah. Wɔn aduru hɔ akɔ akɔ yi. Wɔn aduru hɔ. Nso nipa yɛ nipa koro yɛ bio ɛna yɛdwane. But the same nipa koro no a mogya a ɛwura ne wɔ wo mu. Nsuo a ɛnam wo mu no, home a wɔhome no, sɛ wohome one thought ɔno nso home the same one thought no ara. Ɔno deɛ ɔde akɔfa hɔ, ɛde ne nkwa de akɔgoro ato prɛ, ɛde akɔyi nipa de aba. Mo frɛ wɔn a na mo di wɔn atɛm. Oh. Obi sɔre a sɛ me me hwɛ sɛ mo line no yɛ adwuma. Ah. Na yɛ didi fire fo atɛ ne yɛ frɛ wɔn ama ntɛm ɛne yɛ frɛ wɔn ama ntɛm. Ne yɛ pa wɔn aboɔ. Ne yɛ pa wɔn aboɔ. Saa mfrɛ ni mu nsɛm no mo ma yɛ nyae. Mm. Na wɔn adwuma na ɛdene. Mm. Mo ma yɛ nyae. Tema ma wɔn. Yɛ nya tema fa ne sɛ yɛ wo nua anaa wo ba wowɔ fa bi ɛna gya atɔ a wobɛka kyerɛ wɔ fa ne so wɔn nkono nkodum gya ne ma wo. Dabi. Wɔbrɛ a wɔnni aka deɛ bi agya no nkɔhye ne ma no ngu. Na ɔnwu. Yɛte ha na fire ni a ɔkɔ akɔdum gya ewi aseɛ na ɔda 37. Wɔn nso safety koraa risk allowance koraa yɛ mmɔ mu bi. Risk allowance Yɛntua ma wɔn. Smoke allowance, wɔn hwie gya kɔ wɔn mu sɛ yaa, yɛn ma wɔn smoke allowance. Mm. Wei a yɛreka a yɛreka yi, sɛ sɛ wɔn te hɔ sɛ ɛhɛ ɔbrempɔn kɔ so ka. Mm. Yɛbɛka nso ɛna ɛbɛsesa. Ɛbɛsesa. Narrative ne bɛsesa. Oh, ɛbɛsesa. Sɛ sɛ sɔmpa aba. Mm. Yɛn no sɛ yɛaka sɛ yɛn ne obi amɛ, yɛn ne obi anni kɔmpɛ. Adwuma naa ne yɛbɛyɛ. Papa naa. Nti wei de yɛn anigye sɛm aba. Taifa junction hɔ no. Sɛdeɛ. Na maame Tema, Tema fishing harbour area. Mm. Fa Tema deɛ no to so ma me ne yɛn kɔ yɛn anim. Maame hwɛ Tema fishing harbour oh. area hɔ no. Tema ship, shipping harbour ni. Ebe sɛ harbour. Me nana bi ɔsɛ harbour. Tema shipping harbour. Ɛhɔ nie. Yeah, fishing harbour hɔ na. Yard hɔ no. Area hɔ na. Pono na aba fie saa no. Ah, gya wa adwa hwɛ hwɛ. Atiefoɔ bra yɛ live page hɔ no, ɛno yɛ Sompa Accra 106.5 live. Eh, bra hɔ na bɛhwɛ w'ani so adeɛ. Saa nsuo wei no, ɛnyɛ sɛ yɛka nsuo calendar a, ɛnyɛ nsutɔeɛ kɛseɛ o. Dabi. June, July no yɛ twɔɔtwɔɔ no a. Twɔɔtwɔɔ no mpo nie. Twɔɔtwɔɔ no ni. Ansa na eh, brampɔ nsuo no ankasa ɛno no. Ɛno nam kwan so ba. Ɛna yɛnhyɛ sapɔ mu nsuo. Hmm. Afei tool bi wɔ hɔ nso a ɛwɔ sɛ fie biara nya bio. Ɛne yɛ deɛ. Saa ahoma no a yɛ a masonfoɔ woma wɔn kɔbɔ foundation edi kan a wɔn toto ara de ɛbobɔ ma wɔn bɔ amena no. Asɛ dry line ahoma bi no. Ɛwɔ ɛɛ. Ɛyɛ a masonfoɔ no taa yi so. Masonfoɔ taa yi so a wɔde dadoa bi abɔ ano no. Ah okay. Ah, fie biara hia bi. Hmm. Sɛ wohwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ Mallam akyi, Okum Kyaakyaa asɔre yi akyi hɔ yi a, dry line no na ɛsave wɔn nanso wɔn nnya kwan mpue a. Yeah. Sɛ ahoma no bi wɔ hɔ na motumi de kyekyere pillar no bi a, anyɛ hwee mobɛtumi afa so Mobɛtumi apue. afa so apue kakrakra. Nti ɛno nso yɛ a yɛ yɛ yɛnwene ho na adom aboa yɛn ɛsiane sɛ Bammɔ atrema yɛ a na ɛyɛ kyɛn. Ayaresa bokiti miensa. Wonderful. Maame na circle egya no ne nsuo no a ɛredi afra hɔ no. Ɛredi afra wɔ hɔ no. Wɔde bɛto so sisi a ama yɛn. Yɛmmɔ mpaeɛ sɛ ɛnkɔyɛ ah ei. Nsuo ɛtɔ o. Atiefo. Hwɛ hwɛ baabi nsuo no adu. Ɛna hwɛ baabi. Ei. Na ɔpɔn kyekye ko nfa na ogyina. A ɔde saa report. Egya no na ɛhye wɔ hɔ no. Maame. Gya no na ɛhye buruburuburuburu. Ɛna kwan no so mu nie. Nsuo no nso na ayiri no. Nsuo no nsuo no wɔn bɛfa he. Ɛno ne asɛm no. Ɛno ne asɛm. Wei na yɛn bisa sɛ Ghana National Fire Service helicopter di dum gya yɛwɔ bi. O sɛ. Helicopter na yɛde dum gya no. Hello. Ghana ha yɛwɔ bi a anka wei nka yɛde helicopter na ɛbɛkɔ akɔdum no. Maame hwɛ o, sɛkere. Deɛ ɛhye yɛ no sɛ yɛ Ɔbrempɔn ɛ ɛ ɔbrempɔn yi na yɛhwɛ n'ano ɔden o. Atiefoɔ, egya na ɛredɛre buruburuburuburu no. Ɛna kwan no yɛbɛfa so de akɔ egya no hɔ no, nsuo no afa baabi a. Yɛn nso yɛ drone yi a yɛwɔ wɔ ha yɛ deɛ yɛde mogya akɔ, ɛne aduro. Ɛnyɛ drone na ɛkɔdum gya. Ɔbrempɔn mo nfa eh, interior ministry ayi no nto dwa ma yɛn. Yɛn san fa report no. Na ayi Ghana Ghana Health Service. Wɔn nso de safety wei bi aba nti mhm. fa fa Ghana Health Service deɛ no to so ma me na. Ghana Health Service. Ghana Health Service. Okay. Nti ɛgya wo hu no. Press release. Public health alert. Very well. Onset of rain and associated risk. Ɛgya neɛ ɛhɛn. Na ɔmo se ebi ade no hu. Ɛnɛ yi o 29th May. Ee wei yɛ 29th May 2020. But wei o hwɛ adeɛ o. Ɔmo de ba 29th May before yɛ besi June mu. Ɛnɛ ne bosome pɛpɛɛpɛ ɛna ɔmo de saa adeɛ wei baayɛ. Yɛatena ho ara ama na asi awie. Ama na asi awie na hwɛ preventive measures wɔn de baayɛ no. Yɛ Dr. Samuel Kabakore yɛ nsa ahyɛ aseɛ. Ne nsa ahyɛ aseɛ na ɛgya hwɛ o. The Ministry of Health through Ghana Health Service wishes to inform the public about the onset of the rainy uh, season and its associated public health risk. Apɔmuden Asoɛeɛ no na ɛde saa asɛm yi wɔde nam apɔmuden adwumakuo no wɔn aboboa ano de ma adehyeɛ no nyinaa ɛhome mfenama no wɔn te ateasefoɔ asase so titire no ɔman Ghana mu a wɔn apɔmuden no yɛ Ghana Health Service foɔ wɔn dadwene sɛ nsuo yi atue bɔsome pɛpɛpɛ ne nnɛ wɔn de krataa bae deɛ ɛsɛ yɛyɔ na nsuo yi tue yareɛ nenam nsuo no mu Esiane sɛ ebi ato ne bɔɔla agu mu, ebi ato tɔlɛt agu mu, ne nyinaa nam nsuo no mu reba, ɛreba abɛwura obi fie. Na haw a ɛwɔ mu no, wɔde bae bosome ne nnɛ. Number 2. Nea ɛtɔ so mmienu. Following the prolonged dry periods. Ɛnam sɛ sɛ yɛredi pɛ na esii mmerɛ tenten a ɛbɛsene kɔeɛ no a. The early rains often lead to an increase in water-borne diseases such as typhoid, cholera, and dysentery. A Wɔkaa typhoid nyɛ typhoid asɛm na wɔreka. Wɔse sɛ ɛpɛ no si kyɛ saa na nsuo no hyɛ aseɛ deɛ ɛdi kan no retɔ a, yɛ a ɛtɔ pɛ ɛde nyarewa bi te sɛ wogya anaa na wofeɛ deɛ ɛma wotumi lusu nsuo paa wɔ wedeɛ mu anaa ɛkyerɛ sɛ sɛbi wadi obi biribi. Ɛne ɛno ano asan ɛne wadi wabɔ asi so straight. 3. Additionally, Vegetables cultivated near water bodies may become contaminated during this period. Nea ɛtɔ so mmiɛnsa, saa berɛ yi deɛ wɔka kyerɛ sɛ wɔn a ɛduadua atosodeɛ, ɛnyɛ sɛ ebia wɔde nsu fi na ɛyɔ, na mmom nsuo no ɛyiri sɛ yɛ a ɛyiri fa so nyinaa no, ne nyinaa yɛ ho aka. The rains also create breeding grounds for mosquitoes. Nsuo no nso koraa no yɛ bea a ɛretɔ sei no, ntontom bɛpae. Increasing the risk of disease such as malaria. Nti ɛba saa a, ɛdaa sɛ bo atiridie nso bɛkɔ soro. Yellow fever. Ɛne yellow fever yadeɛ, ɛno nso bɛba. Dengue fever. Ansa na baako no, deɛ ntontom bi a wɔn wɔ bɔɔfrɛ nkyɛn no mu wɔn de ba no, dengue fever, ɛno nso aba. Common breeding sites including stagnant waters collected in this, uh, in discarded items like cans, old tyres and other containers. Nti ɛno no nso no yɛ a na nsuo akɔ taataa te sɛ yɛadididi konko mu nnuane no awie na yɛato konko no agu esisisi wɔ nsuo ataa mu anaa kae kɔba no a yɛatoto atwene ɛno deɛ asɛ mfasoɔ biara nni so na nsuo ataataa mu no saa nsuo no na ɛpaapae saa mmoa yi. Preventive measures for the public. Nti A month ago. Bosome ne bosome ne nnɛ. Kwan a yɛbɛfa so atumi asɔ ano na haw biara mfiri akyire mma, wɔde ma yɛ bosome ne nnɛ. 1. Yɛdii so anaa? Deɛ ɛdi kan. Keep surroundings clean and free from containers that can collect water. Yɛmma yɛn mpɔtam nyinaa nte mfiri container container no a ɛbɛtumi nsuo bɛtaataa mu no ma kɔndɛmfoɔ mmɛsesa. Clear bushes around homes. Ne yɛ nnodɔ yɛ fie fie ne yɛ mfikyire nyinaa nwura Ensure afufuo. all foods are thoroughly cooked before consumption. Na afei aduane biara a wobɛdie no, ɛnni no nwununwunu, hunu sɛ ɛrehye, noa no yie ama no aben, ɛmu mmoa nyinaa awu ansa woadi. Wash fruits and vegetables properly using clean water and salt or vinegar. Afei atosodeɛ ne nnuaba no, ansa na abɛdie, hohoro ho yie ma no mfi, mpo nka ɛbɛyɛ a fa nkyene nsuo anaasɛ vinegar fa hohoro ho. Purchase food only from hygienic and reputable sources. Na afei tɔ Hajia Special Local Foods aduane nko ara. Ɛne Jɔɔso deɛ. Ɛne Jɔɔso deɛ. Ɛsiane sɛ ɛno na wɔn yɛ no yie, hygienic source no bi na makyerɛ mu. Wash hands regularly with soap under running water, Na afei. especially before handling food. Hohoro wo nsa, wohohoro nso a fa samina horo. Wohoro no nyɛ sɛ ebia nsuo regu bɔkɛte mu anaa biribi mu, na nsuo a Yɛhwie agu wo nsa so anaa apaapo ano na woahohoro. Report promptly to the nearest health facility if symptoms of illness occur. Nti wohu biribi, ahyɛnsodeɛ bi anaa nneyɛɛ bi a ɛkyerɛ sɛ mm, yadeɛ na ɛreba a, ntɛm na woatie adɔkotafoɔ no aso. These rains may also lead to flooding. Aha na asɛm no wɔ. Saa nsuo wei nso koraa a wɔka sɛ ɛde nyarewa ba no, ɛbɛsan nso de nsuyiri aba. Which can force reptiles out of their natural habitats. Ɛno nso bɛtumi ama mmoa a wɔtumi fa nsuom te sɛ wawɔ, dɛnkyɛm, ne emu koni, wɔn nyinaa, ɛne nantwi, wɔn afefa mu apue. And increase the risk of contact with humans. Nti ɛba saa nso a, wɔn nenam nsuo no mu, obiara ani abere, biribiara a ne se bɛbɔ mu ɔka. Nti sɛ wo nan wɔ mu a, wobɛtumi aka. Ɛba sɛ ɔne nnipa nso ba bɛdi ahyia berɛ a nsuo no baa fie. The public is advised to keep indoors and. Nti yɛtu mo fo. To keep doors and windows Nti closed. yɛ a montoto mo apono ne mo mpoma Where mu. possible. Raised belongings off the floor. Raise. Belongings, mfa nneɛma nsisi fam. Aha, mfa nneɛma nsisi fam na mmom yɛ a ma ma no nkɔ soro. To minimize potential hiding places. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmoawammoawa a ɛte saa no nnya baabi nkɔhuntahunta. And ensure your surroundings are free from bushes and. Holes. Na afei hwɛ sɛ ntokuro ntokuro ne nwura bi amfufufu wo mfikyire. That may serve as hiding places for these animals. Yɛ a saa mmoa wei no bɛtumi akɔ akɔhuntahunta hɔ. The Ministry of Health and Ghana Health Service remain committed. Bosome ne nnɛ na Apɔmuden Asoɛeɛ no reka kyerɛ no sɛ wɔasiane wɔn hwene so. To safeguarding the health and well-being of all residents. Abɔ abɔsoɔ sɛ wɔn yi yɛ yɛ yiedie, yɛ apɔmuden wɔn bɛkuta mu paa. Public cooperation is essential is essential in preventing disease outbreaks during this rainy season. Na mmom saa berɛ yi a nsuo yi totɔ yi no, sɛ yɛbɛtumi ate yɛn ho afiri nyarewa ahodoɔ ho paa a, ɛnyɛ dɔkota aduro bi a ɔde bɛbrɛ ama yɛanom agu yɛn mu ansa na ɛbɛma fi no afiri yɛn ho, na mmom Yɛbɛtie na yɛbɛdi soɔ no na ɛbɛboa yɛn. Signed, Doctor Samuel Kaba Akoreya, Director General, Ghana Health Service. Doctor Samuel Kaba Akoreya na ɔsiane saa krataa yi. Wei yɛ Ne a nsa na month ɛhyɛ ago. aseɛ. Na Bosome ne bosome ne nnɛ nnɛ pɛpɛɛpɛ. pɛpɛɛpɛ Ɛna wɔn, nti na wɔde wɔn nim baeɛ. sɛ nsuo bɛtotɔ ama nsuo no ayiri. Na NADMOfoɔ adi kan aka kyerɛ yɛn. Ɛɛ, mɛ- GMETfoɔ aka kyerɛ yɛn. Ae, na wɔn But abɔ yɛn yɛatena ha ma amaneɛ. yɛku nnipa nnɛ. Ah. Ɛno Nti na obiara yɛ n'afa mu deɛ Ae. a obetumi de abɔ ho ban. Nti ɛkaa hwan deɛ? Ɛkaa yɛn yɛ deɛ a yɛn nso yɛbɛyɔ Okay. na yɛatwɛn ama no aba. Piaw. Nti nea aba no no. Maame. Wonim sɛ yɛgu so a yɛredi nkɔmmɔ yi na NADMO foɔ nso eh, Wagya Gbawe. Wɔn se eh, NADMO Wagya Gbawe is appealing to all residents living along the Weija Dam. Efie kura yiri na baabi Along ada the ho. Weija Dam spillway to move to a higher ground. Ye. Ah, well. Asan yiri. Heavy inflows from the Nsawam area Hey. into Weija Dam Reservoir is threatening to exceed the maximum level. Ayɛ kra. Ah. Deɛ ɛtene firi nsawam ɛba Weija Ae hɔ no tie nso. asɛm no Ama serious ɛfiri aboro issue so. na yɛgu so a yɛka no wɔ saa bere yi o. Ɔbɛnpɔn wo tie. Ma metie paa. Heavy inflows na mo akyerɛkyerɛ mu de akɔtwi ama me. Meka one wo kyerɛkyerɛ mu number one na apam akyerɛkyerɛ mu number two. Number one. Heavy inflows from the Nsawam area into Weija Dam Reservoir is threatening to exceed the maximum level. Nsuo a ɛtene de firi Nsawam de ba bɛsi w'agya tadeɛ no mu no, wɔ, wɔ, baabi a wadu no deɛ wabɔ ntrɛne sɛ baabi a ne, ne, ne level no adu no, watra so ara ne sa. Apam, the management of the dam are spilling the excess water to protect the integrity of the dam. Enti mpanimfoɔ a wɔda sutadeɛ no ano no, ɛsɛ gye wɔn bue na saa deɛ aba abɛgu mu ama no aboro so no, ɛtumi twe kɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na dam no nso bɛgyina ne nan so. Three spill gates are opened. Ei, yɛadi kan bue mmiɛnsa deda. At 30 inches each. Ebiara wɔ 30 Spilling inches. at high intensity. Yɛadi kan abue mmiɛnsa, gate mmiɛnsa deda a mmirika a ɛde ba ne ahoɔden a ɛde ba no, ɛkyɛn kuro yi. Communities downstream the Weija Weija Dam are likely to be inundated. Enti nkurotoɔ a ɛwɔ Weija Dam no nanaafoɔ hɔ no deɛ, sɛ ɛteɛ biara ɛbɛtwa afa mo so. Enti eh, what to do right now na wɔde ama yɛ. Wɔn sɛ number one, residents must leave low areas immediately. Don't wait to see the water the water move to higher ground. Maame ɛno na na woka de akyerɛ wɔn a na Ae ɛdu wɔn ha no. Eti number one. Ɛhyɛ aseɛ du wo nan ase na adwane gye wo kra Wei kura na wɔn se bɛnkyɛn wɔn se residents must leave low areas immediately. Sɛsi a yɛkasa yi a wote me nka yi wowɔ aseɛ hɔ a dwane. Don't wait to see the water. Ɛnyina hɔ sɛ wohwɛ sɛ nsuo no reba ansa woadwane. Move to higher ground. Kɔ baabi a hɔ ɛnea wopɛ a kɔgyina abɔtea no soro hɔ. Eti wo a wonim sɛ Wagya dam no, wagya gbawe hɔ no, sɛ wowɔ low area hɔ a, nsuo no, nsuo no yɛbie. Menkyɛn sɛ woma nsuo no aba, firi hɔ. Ɛno yɛ number one. Number two, alert neighbors, especially the elderly and those without phone, sɛ wɔn nyinaa mpie. Asɛm no yɛ tiatiatiatia. Woate no wɔ sɔmpa a yɛrebɔ saa asɛm yi so amanneɛ no? Bɔ obi amanneɛ. Enti wɔn se knock on doors, kɔbobɔ Bobɔ pono mu. amanfoɔ pono, nkanka mpanin, wɔnom a anyini, nkɔkoraa ne mmerewa no, ne mmɔfra, sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne wɔn a biribi nti wɔntumi nkeka wɔn ho anaa wɔn antumi nnwene mma wɔn ho no, bɔ wɔn pono na bɔ wɔn amanneɛ. Apam, ma mensan nka number two no. Ɛfa saa wagya eh, gbawe nsuo na abu so na sese yɛbie no, precautionary eh, precautionary measures no, number two no, wɔn se Alert neighbors, especially the elderly, children and those without phones. Knock on their doors. Wɔn a ɛyɛ mpanin, mmerewa ne nkokora, mmɔfra, ne wɔn a ɛnni fon a kampɛsɛ bi bɛfrɛ no koraa ka sɛ yɛse yɛrebue wagya dam no nti wowɔ afa hɔ a pue no, mommobɔbɔ wɔn pono mmɔ wɔn amaneɛ, titiriw woate afiri so mpa yi. Number 3, carry essentials only. Nea ɛho hia wo nko ara. ID cards. Wo ID card. Medicines. Wo nnuro. Phone. Wo mobile phone. Charger. Wo charger. Small card. Wo card ketewa bi a. Key documents. Ɛne document bi a ɛho hia. In waterproof bag. Ɛno no koraa nea nsuo te sɛ my clear bag yi a ɛda hɔ yi bi a nsuo kɔ mu ɛnyɛ yie ɛna fa hyɛ mu. Nkɔtam wo fridge. Nkoto TV. Ɛyɛ sɛ waka saa asɛm no. Yoo. Apam Ɛnkɔfa home theatre o. Apam keka nneɛma a ɛba a ne yɛn ani abere a ɛyɛ a ne yɛsesa no bi kyerɛ me. Ei, wankɔ wankɔyi matress na nsuo bɛfɔ no o. Ɛnyɛ saa bere na yɛyi matress. Ɛnyɛ saa bere na yɛyi matress. Obi tu decoder atu TV aka ho sɛ wabɔ ka Ɛɛ, nsuo TV no bɛkɔ mu. boɔ den. Nadmofoɔ ɛwɔ Wagya Gbawe sɛ yɛrebɛbie, yɛabie mpo, wɔn sɛ wɔn abie 30 Wɔabie inches. mmiɛnsa deda. Enti wo wɔ low area hɔ a firi hɔ mɛntwɛn nsuo no ansa. Na ɛba. Na mmom no wo kɔ a carry only essentials. Sɛ wo firi low hɔ fa wo only your ID card. Wo ID card pɛ. Your medicines. Wo nnuro. Phone. Wo mobile phone ne wo charger. Small cash. Wo cash kit kakra bi a ɛwɔ fie a sika no a ɛwɔ hɔ no deɛ ma so kɔ. Key documents in waterproof bag. Ɛne wo document bi bi a nneɛma bi a nsuo fa no a wonnya bio. Fa hyɛ te sɛ my clear bag anaasɛ polythene bag koraa bɔ ne pɔ fa hyɛ mu na fa kɔ. Apam, avoid crossing flood waters. Nti nyɛ w'adwene sɛ nsuo no a ɛreyiri retene kɔ no wokɔ akɔtwa. Tie baako koraa a wɔn nsa de aka ho, Six inches can knock you down. Nti sɛdeɛ wɔka six inches yi, ne tenten no koraa memfa no sɛ efunu amena tiatiatiatia yi, Wei yɛ wɔn ɛno nena. koraa bɛtumi Te atwe sɛ wo ama. blɔg blɔg baako. Ah, Ɔse. Ɛbɛtumi ayi wo atwe ah, wo nan ase de wo akɔ. Nsuo no a ɛba no, six inches can knock you down. Ah, ɛbɛtumi aka wo ahwere. Ɛna 2 feet can carry a car. Hey! 6 inches te sɛ borɔgo baako no, ɛbɛtumi ayi wo nan ase ama wo ate ahwe mu. Na sɛ ɛnya duru 2 feet deɛ neɛ ɛde kaa koraa Anammɔn bɛkɔ. mmienu pɛ, bɛtumi atam kaa. Ɛde kaa bɛkɔ. Nti nyi wo ho kyim sɛ nsuo no reyɛ saa a, wobɛtwa. Hwɛ nea wɔ wɔde nsa kɔ katakata n'ani wɔ Taifa Ah, Junction. sɛ merekɔ akɔyi no. Ka mbɔ hu na ne ne Two gu hyɛ aseɛ feet hɔ. can carry a car. Enti contact NADMO if you need help. 192 no frɛ anaa Ae, 112. 112 no. 112. Frɛ. Anaasɛ 0244 0244 42 42 93 93 15 15 anaasɛ 0244 0244 480 480 355 355. na na eh, local NADMO office Wagya Gbawe director no ɔno nso ne number ni yɛ 0244 0244 429 429 315 315 0244 0244 429 429 315 315. Wei yɛ Wagya Gbawe Okay. eh, NADMO director n'ankasa. Ankasa ankasa. Eti wowɔ low area hɔ a tu ne kɔ. Wei yɛ agent alert Wagya eh, eh, dam no spillway notice na wɔn de aba sɛ obiara nhyɛ no nso sɛ ɛnam sɛ eh, heavy inflows from the Nsawam ha yi Aye. area Ɛte a sɛ enter afam hɔ. into the Weija Dam reservoir no ama ayɛ ma to its maximum to its Enti wɔn apogee. nso bie de abɔ dam ne ho ban. Ae. Eti wɔn bie de abɔ Deɛ dam no ɛhyɛ ho ase ban. anɔpa a Patrick bɔɔ so no, ɛno na akɔ akɔwie hɔ Akɔgu no. hɔ. Wɔn abie 3 inches each spilling at high intensity. High intensity ka ho. Kyerɛ sɛ Ae. ba Ɛba gidigidigidi. gidigidi, mmirika tɛntɛ paa, aniberɛ so. Eti mo a Ɛno nso na mowɔ ɛba. mo a mowɔ Tetegu, Ae. Weija, SCC, SCC. Old Barrier, Barrier. Oblogo, Oblogo. Aye. Oblogo, Malam Junction, Mo. Aplaku, Bɔteano, ɛna part of Sampa no. Okay. Mo nyinaa mowɔ communities ɛwɔ downstreams. Ah. Wɔn nyinaa wɔ downstreams. Yeah. Move now. Ntɛntɛm tempestuously. Fa nneɛma nketenkete bi eyi. Nea Wotie ɛwɔ sompa fie a a, pie. wotie sompa a move now. Ɛyɛ sɛ wobɛ move sɛsi a na w'ataadeɛ baako pɛ ɛhyɛ wo no wode bɛnya nkwa. Nkwa. Move now. Tu anammɔn seesei ara, dwane gye wo kra. Wowɔ Tetegu a, move now. Tetegufoɔ, monyɛ no ntɛm. Wagya. Wagya, monyɛ no ntɛntɛm. Na moaka move now ma. Wagya. Move now. SCC. Move now. Old Barrier. Move now. Oblogo. Move now. Mallam Junction. Move now. Aplaku. Move now. Botiano. Move now. Part of Sampa. Move now. Mo nyinaa mowɔ downstreams. To higher grounds. Monkɔ soro. Move now. To higher grounds. Eti yɛbɛsrɛ. Wotumi aba Tantra Hill. Yɛbɛ yɛbɛsrɛ. Na maame. Yes. Information bi a. Wokɔ nso a unplug plug unplug unplug electrical gadgets. Mɛbatwɔ repeat sɛ NADMOfoɔ sɛ wɔn kɔ a nneɛma ehia wɔn mfa. NADMOfoɔ se nkotu TV. Nkɔ ɛnyɛ afei na bɛsɔ mu na mentam me Ɛmɛ fridge. mattress. Mattress no ɛno ɛnɛ nko ara woana mattress so a nyɛ hwee. Gyae no na abɛnya sika tɔ foforɔ. Yɛse wokɔ a wo Ghana card ne wo voter ID card ne bi a wo health insurance fa ɛno pɛ. Wowie a wo document bi a ɛho hia wo ɛne deɛ bi a sɛ woamfa a asɛm bɛba ɛno wobɛtumi afa. Wanka sɛ wo bag a ɛho hia wo, ɔse document. Ɛna owieɛ no ɔse wo nnuro. Ae. Ebia na ɔda aduro so. Ebia da aduro Wo da so. aduro so. Wo Fa wo charger. nnuro. Fa wo phone. Wo small cash, wo sika kakra. Na fa wo charger. Bia Wo wo du ɛna soro hɔ na wo wo phone key adum wo key koraa. document. Mo. Document bi ehia Ɛho wo. hia wo. Ɛno na monsesa na monkɔ. Nkɔfa bag. Ɛnka sɛ mepake me nneɛma akɔ. Dabi, gyae ma no nsuo no mɛfa nkɔ. Because wo nkwa ho hia sen ataadeɛ no. Ae. Wo wo pa pɛ table bi Fa si na fa deɛ sisi so fa sisi so. sɛ akyire wo bɛba. Ae. But yɛsi move now. Move now, wode gya hɔ kɔ. Because Mo a mowɔ downstream. Nti woba na dan no mmu yɛ nko ara deɛ a. Ɛna Eti sɛbe, ɔbrempɔn, maame. Tetegu. Move Move now. now. Wagya. Move now. SCC. Move now. Old Barrier. Sisi Don't a, wait. move, Move now. Oblogo. Move. Move now. Mallam Junction. Move Move right now. now. Aplaku. Move now. Botiano. Move now. Part of Sampa. Move now. now. Move. Mo nyinaa mo wɔ downstream. Monkɔ tɛntɛm so. Yɛsɛ monkɔ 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 pɛ bi pɛ bi so. Mompɛ soro hɔ baabi. Mese monkɔ baabi a Asamoah gyan soro hɔ no. Mɛnkorɔ so. Yɛsɛ mɛnkorɔ so. Mɛhwɛ no wankɔ korɔ so baabi a Flood waters. nsuo ɛnam hɔ. Ɛtene no nti. 6 inches ɛbɛ knock wo down. 2 feet can carry a car. Agyapadeɛ ho yɛdwene yɛn nkwa ho. Yɛn nkwa ho hia sɛ Apam deɛ na meka yɛ. Ah, yɛnwene agyapadeɛ ho, yɛdwene nkwa no ho. Yɛdwene yɛn nka ho. Ɛnokorɛ. Because ansa na wobɛyɛ agyapadeɛ no de nkwa na ɛyɛ agyapadeɛ. TV na ɛsɛ a wobɛtumi atɔ foforɔ. Ba wo a wontumi ntɔ TV. Na no Yesu kaa sɛ wonya wiase agyapadeɛ na ahwere wo nkwa adeɛ na woanya. Ae. Nti yɛmpere nkwa no na yɛnya agyapadeɛ. Tam wo ID card ne wo nnuro. Wo ID card, wo nnuro. Wo phone ne wo Wo phone ne wo charger charger. ɛne wo sika kakra ne wo document bi te sɛ Document bi a ɛho birth hia. certificate ne wo school certificate sesɛɛ no. Ɛno Yeah. pɛ. Na wode Ɛno ahyɛ adeɛ bi a nsuo Nsuo ka ka a ɛnwura mu. ɛnwura mu. Na wode ahyɛ no mu na wode Waterproof awɔ bag. de kɔ. Yɛne sɛ bɛyɛ a wo ho bɛhan wo a wobɛtumi atu mmirika adwane o. Wokɔtam bag a konkron fie wura soa me wobɛdan de adwaneɛ. Wontumi. Wo tam nti wo de wo a wo de wo wo tie mi a wo a wo wo kɔ dum Wokɔfa plug wa atu home theatre de akɔ nti ɛyɛ Ah, home theatre no wo soa de akɔ he? Wo de kwan baabi a wo kɔ no ɔhɔ koraa yɛ Ɔhɔ yɛ dum yi. light. Wo mu yɛ se firi downstream ne kɔ Ɛkɔ soro. bepɔ bi so bepɔ no wo de TV kɔpɛ deɛ Home wɔ hɔ. theatre kɔpɛ ɛhɔ light wɔ hɔ. Eti wo deɛ pɛ table wopɛ ahyehyɛ nneɛma no wɔ soro. Ae. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nsuo ni ɔmo sɛ mɛnkyɛn nsuo no ɛhɔ na ehia mi no Ah, nkyɛn ma ne mɛnkyɛn fa nsuo no Kɔ ansa na nsuo no aba. mɛnkyɛn nsuo no na ɛbɛba wotwi mu tan ɛbɛba. Ɔ nsuo no wɔnam kwan no so koraa ɛba Ae. sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi akɔ ntɛm nti na ɔsɛ move Ɛna now. n'ano spillage na nka wo ɛno nkyerɛ sɛ wei no. Ae Ah mo. because wei no yɛ different Ae. apam dada. Nokorɛ. Ae. Eti NADMO wagya gbawe adesrɛdeɛ a wɔde ato dwa no no wɔn se nsa wɔn nsuo no aba aba bɛpue wagya dam reservoir no mu nti a exceed the maximum level. Aboro so. The management of the dam are spilling the excess water to protect the integrity of the dam. Ɔmo bia ma bi abɛsena kɔ. Three spill gate are opened. Yɛgu so a yɛka sɛ yɛ open dada. At 30 inches each, spilling at high intensity. De ahoɔden ne mmirika. Communities downstream the Weija Dam are likely to be inundated. Ɛno nso deɛ esisi a na aduru hɔ. Don't wait for the water. Don't wait to see the water. Dwane gye wo kra nkwa. Residents must leave the low areas immediately. Sisi a. Don't wait to see the water. Move to higher ground. Move. Alert your neighbors, especially the elderly, the children. Mpanimfoɔ mpanimfoɔ ne nkwadaa no. Those without phones, knock on their doors. Monkɔ bɔbɔ ɔmo prum. Sɛ wei sɛ baabi a ɛyi hɔ yi Melcom hɔ deɛ yi ana yɛ hwɛ yi. Wɔn kɔ bɔbɔ amanfoɔ pono ntɛm na wɔn firi hɔ yɛ move now ni bia. Ah, nka wɔn Nka nyɛ ne anka sɛ wɔn dry line aka ase. ayi. Abam dada Maame. yɛwɔ Bɛyɛ 30 minutes bi a yɛde bɛsɔre so. Yɛbɛfa atiefoɔ. Ɛm sɛ yɛgye report no anɔpa no. Sɛsɛ asɛ nsuo no agyae kakra. Ebi wɔ ha a susan no bi ɛkɔ fam. Yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so all over. Because baabi wɔ hɔ egu so ɛtɔ. Saa kirigya yi sɛ yɛnte sɛ adum. Ɛyi Assemblies of God akyi hɔ no. Eti yɛ numbers na yɛde bɛdi dwuma no ma memfa nto dwa na fa wo report no bra. Ɛyɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065. Ɛno ne numbers yɛde ba bɛyɛ adwuma. 0260 ɛɛ frɛ na ma yɛ situational report, pictorial report. 0260 196064 ɛna 0260 196065. Wopɛ sɛ wɔfrɛ Sompa na yɛ dwumadi a. Hello. Hello. Mepakyɛ me nua bɛɛ nie. Ah, mpakyɛ sɛ me Freddy o. Freddy. Freddy. Me frɛ fie fankɔ mpatsɔ SDA hɔ me sister baako ne fie ka nsuo no abu aba mu ama yɛfa ne car koraa ne ne mma but wɔn boa no sɛ wɔn bɛtumi but wɔn ntumi nti me srɛ mo ara sɛ mobɛtumi aboa yɛn na na bofo aba. Ɛ ɛ Freddy Freddy Nya aboterɛ kyerɛ mu yie. Wokɔ Sootuom kwan no so no a. Ɛhɛɛ. 7 days wɔ no a a SDA hɔ no. Yeah me me wɔ nsa kena sɛsi ante desi a me frɛ na no tie nti mpatsɔ ne number nie. 0244. Me ba, nya aboterɛ ma me, nya aboterɛ ma me. Yo. Aha, bobɔ ma me. Eh, ne number 0244. Aha. Eh, 28. Aha. 284 eh, 5943. 0244 28 5943. That's why. Afei, afei location no, wafa te sɛ sɛdeɛ wɔde w'ani akyɛ Sowutuom kwan no. Na wɔfa Atamus junction hɔ no, wo sɛ wofi bɛyɛ Ofankor Agoro Atamus hɔ no, wofa kaa hɔ nom nso a, saa baabi a eh, Central Gospel fo asɔre bi no wɔ no. Wobɛtra filling, sta filling station hɔ. Ɛɛ nso ɔmo frɛ hɔ SDA saa area hɔ. SDA mahu hɔ, ah, 7 days hɔ no. Mesɛ ɔbempɔn frɛ fireman ɔmomole na ɔmo nkɔ hɔ. Yɛse nsuo no fa ne ɛyi ne car ɛne ne mma. Ɛɛ ne ne ba ɛɛ nti me ne ne kasa ko nti pàtó ɔde frɛ no first na ɔna hu. Ayi ɔbɛnpɔn ɛfrɛ no na ɔma o more detail yɛ frɛ no yɛda ase yɛda ase paa yɛda ase yɛbɛyɛ ho adwuma baabi awɔ no ma yɛn hu nea ɛkɔ soɔ na yɛbɛtumi aboa yɛ ne fire service fo ne mpanyinfoɔ na edi nkitaho ne NADMO na yɛma wɔn aso nte specific location na wɔn mɛyɛ mɔmoa hello. Yeah, good morning. Good morning. Me pacho me papa pɛn mehyia ni. Yeah, pacho me de Michael me kasa fi Botwe. Yo, Botwe. Ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ? Botwe me mi side baabi a me wɔ deɛ yɛ safe kakra. Do nsuo no store a ano wɔ ni. But down hɔ opposite side ɛkɔ no na kuro no ne area no ɛnyɛ nyɛ nyɛ koraa. Ɛnyɛ nyɛ koraa. Nti mɛsrɛ mɛsrɛ temamufoɔ no sɛ obiara nyɛ ahwɛ yie. Sɛnea na mogya ba fam mogya no, ebia communique biara mfii ha side saa but ɛnyɛ koraa nti no both side Nana kurom nsuo no ano ne um, Adenta Commandos area hɔ no ɛnyɛ koraa. Nti yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ temamufoɔ no abere a mpanyinfoɔ no yɛ wɔn deɛ no yɛn nso yɛn bɔ yɛn ho ban. Yɛnyɛ ahwɛ yie. Wobɛ na baabi a wote no ɛyɛ very low area paatɔ mu gu. Na pɛ baabi na kɔ hyɛ safe. Wo TV no wobɛtumi atɔ foforɔ. Nti yɛsrɛ wɔn ara, obiara mmɔ ne ho ban wɔ ɛnnɛ da yi mu, ɛnyɛ saa a deɛ ɛbɛba no ɛnyɛ papa. Yɛsrɛ mo ara. Mate ase a, yɛda Yɛda ase mo pa. ase, yɛda mo ase. Yes, yɛda ase paa, yɛda yɛda ase paa. Eti aha yɛ Sompa 106.5 FM Accra, baabi a wowɔ no, sɛ yɛ emergency na wonni mu a, wɔma yɛ aso te a, yɛbɛma Ghana Fire Service foɔ aso ate na wɔn aba aba abɛyɛ wɔn mmoa animuanimu yi ara. Eh, hello. Hello. Mepakyɛw, me nua bɛn na mahyia no yi? Pakyɛw, me din de Ivan, meka firi Moose. Yo, baabi a wɔ no ɛhɔ yɛ safe deɛ, mentie o. Ah, mpakyɛw, ɛhɔ nyɛ safe koraa. Nsuo no yɛ sɛ ɛba fam kakra, nti ɛma kwan no mu nsuo no a ɛwɔ Taifa Junction ɛreba Moose hɔ no, ɛkɔ fam kakra, nti na cars no bi tumi kɔ. But seesei a no nsu no asate sɛ ɛtɔ biom. Asa ayiri biom, ɛna ebinom fa mu. Sika yɛnyaa sɛ nka mpanyinfoɔ no bi bɛtumi aba na wɔatumi adirect direct sɛnea ebinom wɔ hɔ a wɔrekɔ a yɛtea wɔn koraa wɔmfi. Ɛka kakraa bi nka lady bi nka nsuo no refa no akɔ. Mesrɛ sɛ nka mobɛtumi ayɛ biribi afa ho a. Mepakyɛw ɛyi wo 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 se Taifa junction. Taifa junction ɛhɔ ɛba Musima market hɔ no nyinaa hɔ yie. Ah because yɛ ma yɛ yɛ ɛyi yɛ kan ma NADMO foɔ ɛne fire service foɔ baa hɔ nti wasan aka yi deɛ yɛ yɛbɛsan ama wɔn aso ate sɛ still na ɛhɔ no danger wɔ hɔ why. Okay. Yo, ɛda ase. Yo. Ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196065. Baabi a wowɔ no, ɛɛ sɛdeɛ ɛhɔ si teɛ no ma yɛnhunu. Sɛ wohia mmoa bi a, ɛɛ sɛdeɛ NADMO number no 112 but woma yɛ specific area a, yɛbɛfrɛ wɔn sɛ aha sei na biribi sei asi. Wɔn de mmirika ɛbɛba hɔ na wɔn aba aba abɛhyɛ mo. Nti yɛne mo ara na ɛreyɛ adwuma. Yɛne NADMO foɔ ne fire service foɔ nyinaa na ɛreyɛ adwuma abɔ mu. Yɛma report no nso a wɔn te. Ɛyɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065 ɛno ɛne numbers a yɛde redi dwuma 0260 196064 ɛna 0260 196065 apam wonim sɛ ɛɛm obi wɔ hɔ a sɛdeɛ yɛka no sɛ wode ma me mpeke wei nwie na memmra wo so hello. Good morning. Good morning. Me pacho. Me nua bɛn na mahyia no yi na wofrɛ firi he? Yɛfrɛ me Joe kasa fi Ashaiman. Ashaiman hɔ te sɛn? Oh, me area de hɔ nyɛ problem. But nsu problem wɔ hɔ no sɛ ɛtɔ a ewia bebree a nsu taa hɔ ma na ɔde fi sɛ ba. Nti bebree hwɛ wɔ ho yie dɛ nsu no atɔ ato awia no ma na nsu no ayɛ dɛn? Nsu no nsu no reba abɔnten. Dɔnti na ne yɛ da ho hwɛ yie mɔkɛ no nsu no ato nti wɔsi. Mm. Nti dɛm na ɛte na wɔmfa me ase kɔ so yɛ sɛ wɔfɔ hɔ fɔ sua mu na. Okay. Nti wɔn a wɔfɔ yɛ ato ɔhwɛ ne yie. Okay, yate. Yɛda yate yɛda ase. Na yɛ na anyinam nkanea nso ma yɛ very careful paa. Hello. Mepacho. Good morning. Good morning. Maame. Mepacho, eh, ahanom ɛyɛ Pau. Ɔhɔ yɛ he? Ronaldo. Pau Ronaldo aka ho. So. Mepacho yɛn ti wɔ area no yie o. So Ronaldo. Mepacho mepacho wo area no din no yɛn ti ne yie. Pau Pau. Pau. Apɔw katamanto anaa? Ronaldo. Ah? Ronaldo. Ah. Okay, ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ. Ebi a ebi a ɛbɛba ɛbɛba ha. Areas na wɔde maa yɛn no, wɔn bɔ ɛɛ mepatwɔ me ba ma me mbobɔ ɛso na ɛhwɛ sɛ me mɛnhu deɛ no wɔ but ebi a na wo deɛ no follow a ɛyɛ ɛɛ tetegu wagya stc old barrier oblogo ɛɛ Oblogo, Mallam, Mallam Junction, Aplaku, Botiano, ɛna part of Sampa. Menim sɛ baabi a woka no ɛhyɛ mu baabi a. Ah, yɛwɔ ɛ Kpau, ba ɛ Kpau Nado. Ronaldo. Ronaldo. Oh, okay. Ɛhɔ deɛ din no mo deɛ no nka ho. Ah. Aye. Ba yɛbɛ verify nso ama wo. Kɔ so atie ne yɛn verify ma wo. Why? Yɛbɛbusa ho asɛm sɛ mo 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 no ɛn affect mo a why? Yo, yɛda ase pii. Ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196065 aha ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Wonim sɛ ɛɛ apam yɛte aseɛ sɛ ɛɛya sɛ wote wo dan mu na wowɔ wo mpa ne wo biribiara na yɛsi biribi nti yɛsi biribi nti na wokɔ na wohyɛ wo mpa meba ma memfa wei mmra ah hello hello meba kyɛ me nua bɛɛ na mahyia ne ah yɛfrɛ m ko mekasa firi tamanu town okay papa wo hɔ te sɛn ah yɛmpɛte mu wɔ ah, waterland Ɛhɔ no, ano so nsuo no nyɛ agorɔ koraa. Hmm. Nsuo asɔ nkurɔfoɔ bebree. Oh. Hmm. Ba wo deɛ baabi a wowɔ no yɛ? Ɛɛ baabi a yɛ deɛ wɔ no deɛ wɔ so yi deɛ wɔn sɛ yɛn wɔ. Okay. Okay. Mate. Mate. But ɛhɔ no, eh, nnipa bi wɔ ahohiahia mu anaasɛ ne yɛpɛ sɛ yɛhu. Ebi wɔ a na ebi mu wɔ ahohiahia mu ɛne eh, na wɔn hia mmoa bi a, wɔn yɛn aso te a, yɛbɛyi NADMO ne Ghana Fire Service foɔ, yɛbɛyi wɔn aso te. Ɔbɛnpɔn. Freddie frɛ a ɔfrɛ ne sister number na ɔde ma yɛ koraa ne yɛ ne sister nankasa ankasa ankasa. Number okay. Nti yɛfrɛ mefrɛ no ɛna mefrɛ ADO one afo. Mm. Ɛna ɔne ne kasaeɛ. Maame awerɛhosɛm ne sɛ ɔse nsuo no abu ɔmo wall asan akɔ bu the next wall. Ei. The next house ɔmo wall a kyerɛ sɛ ɛretwe ɔmo cars ne adeɛ a ɛwɔ fie nyinaa. Ɛde kɔ. But luckily enough, neighbors na ɛwɔ hɔ no bi abɛboa wɔn agya ɔne ne mma no deɛ yɛyi wɔn de wɔn aba street so a hɔ no yɛ safe. Okay. Ɛna wɔn boa kakra nti ɛɛ ADO1 afo gye ne number sɛ wɔn ba hɔ sisi a. Okay. Nti wɔn ɛɛba a wɔn bɛfrɛ no na baabi a ɔkyerɛ no yɛ Rabi. Okay. Ɔfankɔɔ barrier hɔ na akyire sei no wofa akyire sei no a ɛɛ wofa Mills kwan no na woyɛ sɛ wode w'ani akyerɛ Sootuom ɛɛ ɛkwan no so hɔ no yɛfrɛ baabi Rabi Church of Rabi ɔmo area hɔ naa ɛhɔ naa asɛm wɔ sei ɛsi wɔ hɔ no nti ɛnyɛ nikasɛm ɛnyɛ nikasɛm ɛnyɛ nikasɛm nsuo no bu wɔ ɔmo ɔmo wɔ yera a wayera me paa sɛ mehu kwan aba mpo ah wɔ ɔmo ɔbu wɔ ɔmo wɔ ɛna asan akɔ bu the next asan akɔ bu the next wall ɛna ɔtwɛ ɔtwɛ cars no de pie nsuo no bu afu hey nsuo no bu afu 0260 196064 ɛna 0260 196065 ae kɔfa asɛm abrɛ wa nti wofrɛ a na wo sɛ apam yɛte aseɛ sɛ imagine sɛ wote wo fie a wompa wo television ne ade na nsuo atam de kɔ wowɔ me bɛte sɛ wopɛ sɛ ɔfa biribi wo berɛ na wonyaayɛ ɔwɔ berɛ saa but ɛduru baabi ɛden a you have to let go maame nfa. Kae Lot yere no. Maame yi, yɛfrɛ no Lydia. Yeah. Ɛbaa sɛ yɛrebɛboa no abɛgye ne nkwa no, ɔne ne ba ɛna wɔn di ɛne ne mma. Ma ɛna ehia ehia no yes. Wagya kaa Apa no. maame nfa wei mmra maame nfa wei mmra yɛbɛtoa so hello. Hello. Yes mepa kyɛw hwan na mɛhyia no yi hello. Mepa kyɛw wo ne John Kwamina Adane na ɛkasa yi. Yoo wofrɛ firi he? Mefrɛ fi Kasoa. Mepa kyɛw hɔ te sɛn? Me sɛnee message ba earlier on wɔ WhatsApp sɛ obiara a ɔwɔ kasa biara ɔnsan n'akyi nkɔ fie. Okay. Mefi mefi fie 4 am. Mm. Medu West West Mall 9 am. Ah. Ma return back a me mekɔ fie. Ah. Up to now me nu fie yɛ because ka Kasoa overhead to nurses quarters ɛkwan no aflade. Ɛkwan no mm. Eti wote trɔtrɔ mu anaa wote taxi mu anaa wote wa wo kaa mu? Mekita me ara me car. Okay. Nyame adom. Na wo car no eyi nsuo no wogyina nti wogyina nsuo no mu anaa? Boys bi wɔ kwan no mu a wɔn bɛda so sɛ faa but wonim kwan dada deɛ a wobɛtumi afa kwan no so. Okay. But sɛ wonnim kwan so ɔyɛ new person a wontumi nfa so. Okay. Okay. From Council overhead to nurses quarters obi a ɔyi kwan no biara no mema direction sɛ ɔmmɛ use New Market Road. na ɔmmɛfa Ɔfankɔɔ new road na ɔnsi Amuzu ansa na wahead Tɔɔsu Amasaman road no a ɛda mu kɔ Amasaman from Kasoa New Market side no. Because ɛhɔ na menam sisi ara na metie mu. I'm listening to you people since so many times. But metumi nya mo personal call. But ɛne nso na atɔ no deɛ. Baabi a ɔwɔ a ɛhɔ nyɛ no mɛsrɛ because me ba ma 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 mahwɛ nneɛma bebree ɛnyɛ koraa. Wow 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 wow. Ɛnti bi baabi a mefa koraa baa kɔ koraa no madam Adwoa ebi a me brɛ ansa na me pia me me fa mu aba no me paki me car almost one hour ansa na me me sɛ me look yɛ o. Hey wow wow. Me hwɛ me last end sɛ nurses quarters hɔ nom na ha ne nsuo tɔ a hɔ flade. Okay. Medu hɔ na Friday a ɛsɛ me park me car na mepɛ baabi na meda. Na wo ba pɛ baabi da ansa koraa na emu kye a watumi akɔ fie. Baabi a family wɔ no deɛ wɔn yɛ okay. Ma frɛ biribiara yɛ okay. Bibi ɛde nyame ase yɛde nyame ase. Ɛde nyame ase paa. Baabi a wɔkyerɛ It took me so many hours. Ansa na wo bɛ wo wo ti eyi. Me yɛ U-turn koraa ba back koraa ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy ma wo oh. Amanfoɔ mu nyinaa frade. Amanfoɔ mu nyinaa. Biara no, ɔmo nkyɛke road no so ansa na wobɛ move car, wɔn move car. Okay, mate, mate. Adwuma pa mo yɛ, Nyankopɔn nhyira mo paa. Ɔnhyira wo nso paa. Yɛso yɛda ase paa, yɛda ase pii. Nyame nhyira wo paa. Obirimpɔ mɛba wo so sɛsi a memfa wei. Hello. Madam, gyina sisi a mefrɛ sɛ Christopher Ahyɛaman no. Okay, Ahyɛaman, na wo line no mu nyɛ. Ma mentie o. Sisi a nsuo start ha 12 o'clock, ata to this time, nti wɔde wɔn san wɔhwɛ sɛ bi mbɔtɔ abɔhwɛ ha na Mepakyɛ Ashaiman henfa na wo kɛn na yɛnfa ma ɛyi fire service foɔ na ɔmo mmra hɔ. Ok mate ok mate yate yate yɛbɛka ho asɛm paa eti wei deɛ mpanimfoɔ yɛbɛsrɛ mo Ashaiman. Eh, Ghana National Fire Service ne yɛbɛfrɛ mpanifoɔ wɔ phone no so personally ne ama wɔn aso ate sɛ wɔn nkɔ so. Ɔsɛ ɔno deɛ baabi ɔwɔ no deɛ yɛ but Ahyɛaman hɔ no tɔrɔ bi a nsuo no gyae mu sei a ɛyɛ a na ɛyɛ ateetee, ɛyɛ a na ɛha adwene paa. Ma wo nso so ma yɛnte wo nka na eh, mmoa bi a papa yi ɔfrɛ yɛ yi sɛ waboa pa wakyerɛ baabi a wofa a ɛbɛboa. Aha, ɔsɛ ɔfrɛ fie no efie yɛ, ɛhɛn efie yɛ but ɔkyerɛ sɛ n sɛ wɔka sɛ amanfoɔ mu hɔ nyinaa yiri wama route a wofa a Ebetumi Wokɔfa saa ayi New bridge Market no road ase no a wɔka de no a, kɔ ɛyi nursing quarters hɔ na no. wobɛsi Amuzu a, na wasan abɛsi back to Amasaman kwan no a wɔde bɛtumi de aba Amasaman no. Ne ho sɛ ɔso wofa kwan no a overhead hɔ no a yɛde kɔfa nurses quarters hɔ no ara de akɔ no deɛ a, maame wontumi nkɔ. Wontumi nkɔ. Ɛhɔ na no wɔ Ɔka ɔkyerɛkyerɛ mu. Kɔ na kɔfa ɔfaakɔɔ kwan no. Kasoa ɔfaakɔɔ kwan no. New Market hɔ no. Okay. Kɔfa saa side hɔ mum. na ate sim. Na wɔsɛ wotɛn ne koraa no. Ɛno koraa yɛ asɛm. Wɔsɛ wotɛn ne koraa no. Ɛno koraa yɛ asɛm. U-turn no mpo no. Koraa no. Eti woanhwɛ a woayɛ w'adwene koraa sɛ woresan no, ebeduru awia koraa na wonnu Na fie. wonnui. Because sɛsɛ asɛ obiara de n'ani koraa ɛkyerɛ hɔ bi a, ɛhɔ nso another traffic. Sɛ sɛsɛ koraa ɛna ampa. And wohu sɛ interior ministry koraa aka sɛ obiara ɛbɛyɛ a wowɔ fie a mempie. Hyɛ dɛm. Ɛna baabi a wowɔ no nso pɛ safe ground bi na gyina. Eti wɔn de saa warning no nyinaa ama but wosan koraa no traffic a wobɛdi so ansa na wakɔ akɔ akɔduru no ɛnyɛ asɛm ketewa. Na mebɛma mo aka nkuranhyɛ kakra ama wɔn a wɔn gye wɔn nneɛma wɔ akyire a ɛyɛ a na ayɛ ateetee no. 0260196064 ɛna 0260196065. Apam, afutuo bɛn na ade bɛma baabi a wote no sesei? Hwɛ nsɛm a NADMOfoɔ, wagya ne Gbawe wɔn de aba sɛ mo a mowɔ downstreams no obiara nkɔ. Ɔse mɛnfa bibia, deɛ ehia yɛ wo document, wo ID card ne wo phone ne wo charger. Gya deɛ aka nyinaa hɔ. Apam, meegya me TV hɔ, meegya me bed hɔ, but mannya hɔ nso ankɔ a, ɛyɛ asɛm. Ɛdeɛn asɛm na wobɛka? Maame, TV no, bag no, matrɛs papa no, ne nyinaa sɛ nkwa no wɔ hɔ a ɛna wobɛtumi ada so. Sɛ wonni nkwa a, TV no sɛdeɛ ani ɛfɛ teɛ yɛ a wogya hɔ akɔ a ɛyɛ wo ya no, Wontumi mma mmɛhwɛ na woanya ɔbɛseɛ matches no bi koraa ahwɛ. Wo deɛ wo werɛ afi koraa no, kɔ Bible mu na kae Lot yere no. N'ano no a Nyame hyɛɛ sɛ wɔn mfiri asase no so na ɔde gya ɛba abɛsɛe hɔ no, wɔn deɛ koraa no wɔgyaa no hɔ mpo na wɔtwae n'ani sɛ wɔrekɔ akɔhwɛ sɛ ɛyɛ hye ampa a. N'ani twa kɛkɛ no koraa N'ani no, twa a ɔtwaeɛ no na ɔdane ɔdane nkyiri nkyiri sie. sie no. Nti saa bere wofa wo ID card ne wo documents na ɛhia wo no a, Eh, kɔ Deɛ aka straight. nyinaa gya hɔ. Ah, gya hɔ kɔ. Apa ma mefa wei Gya mmra. hɔ. Hello. Hello. Yes. Ah, yeah. Ah, Bajo tumi ka. Mete wo nka paa, wofrɛ firi he? Me frɛ firi Ablekuma Agape Down, ɛsɛ Mpempɔn. Ɛhɔ nso. Ah, Ablekuma, ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ? Ah, Agape Down. Agape. Agape Down. Okay, Agape Down hɔ no na nsuo no ayiri wɔ hɔ. Wowɔ wɔn a wɔwɔ fie. Ɛde akɔ amanfoɔ fie nyinaa. Na nnipa bi wɔ at risk anaasɛ bi a wohwɛ na obi wɔ hɔ a na nsuo no ayiri ara ama ɛrefa fie no ama wɔn nya baabi nyina anaa? Ɛɛ binom ayi ɛkɔ binom fie ama wɔn nya baabi koraa nyina. Capital hɔ ara. Okay, mate. Nti yɛ Nadmo wagya eh, Ɔbrempɔn eh, eh, Agape down hɔ no, ae, wɔn Ablekuma hɔ no. Nti frɛ mpanimfoɔ na wɔn mfa wɔn ani nkyerɛ hɔ. Maame, Na ɛhɔ koraa nso yɛakɔfa report wɔ hɔ pɛn o. ah, Ablekuma, Ɔpɔn Kyiriku. ah, okay, ah, okay, okay. Ɔpɔn akɔfa story afiri hɔ de aba Pentecost down. Okay. Ɛne Agape saa area hɔ nyinaa no, hɔ na bridge bi Ne yɛn sɛ obi koraa yɛ nsuo bi wɔ saa ɛhɔ a ah. apam kae mm. yɛne assembly man koraa bridge na ɛso paa a ɛno koraa assembly no maa yɛn sɛ ɔsena assembly sɛ yɛmɔ bɛɛ few months wɔn bɛkɔ ho ɛno sɛ ɛboro bɛyɛ 7 months mm. sɛ da ne yɛn nwura mu bio mm. bɛsɛn wura mu nti ɛhɔ no deɛ nsuo no yɛ very big problem. Normal nsuo a ɛtɔ koraa yiri fa nkorɔfoɔ. Nti Na afei- nsuo ɛtɔ na wowɔ down sei a. Agape down hɔ sɛ sɛ ɔsi kan. Sɛ yɛbɔ deɛ so ansa wowɔ down a bra top. Ah, wo a wonim sɛ wowɔ down baabi a wɔ no yɛ wɔ down a na waba waba soro kamakama. Eti bɛ bɛ fa ma yɛhu nea ɛkɔ so wɔ baabi a wowɔ. Ɛna wohia mmoa bi a frɛ yɛn. Yɛbɛfrɛ mpanimfoɔ ama wo. Yɛne NADMOfoɔ ɛreyɛ adwuma. Yɛne Ghana Fire Service foɔ ɛreyɛ adwuma. Specific area ne specific point no, that particular point wɔn ma yɛn aso te a. Ɛsompa 106.5 FM Accra. Yɛbɛfrɛ wɔn sisi a ne yɛadirect wɔn te sɛ deɛ yɛadirect ɛɛ wɔn ama wɔn yɛ maame yi a wɔwɔ ɛɛ Sowutuom kwan yi so wɔn kɔ akɔ akɔ akɔgye wɔn de afiri hɔ yi. Ɛyɛ 0260196064 na 0260196065. Wɔbɛn pɔn. Fa fa video wei to so ma me sisi a. Sisi a na Rich Bit Mice. Ɛde wei ba. Ɛde wei ama me. Yɛsi wei afɔ obi sisi a. Wei ɔse eh, Sednamfo number one. Mennim baabi ko pɔte but I think sɛ ɛbɛwɔ Tema area hɔ baabi. Hɔ de sɛn? Sednamfo. Sednamfo. Eh, number one. Ɛhɔ nie? Eh. Asɛ hɔ yɛ a new area. Hɛ, nsuo no afa hɔ nyinaa o. Eh, na fa other video no nso to so ma me. Nea asɛ ani na yɛ. Atiefoɔ pɛ sɛ ɔhwɛ a yɛsom pa kakra. Na ei, na wo sɛ anyinam kanea no hwɛ, wohu nhoma no nso. Atete agu mu o. Atete agu mu na nipa wɔn nenam mu. Cars no nyinaa ah meba. Hello. Hello, morning. Yes, me pacho me nua bɛn na mehyia na nɔpɛ wɔ Sompa FM so. Aha. Meka sɛ fi Ekuma South. Dansoma South ɛyɛ Grefe. Dansoman South. Grefe. Grefe. Ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ. Ɛhɔ nso, ofi ayiri hɔ, na wɔabue dam no de, ɛbɛdu bɛyɛ Kra West Ham no, ɛnyɛ asɛm papa wɔ ha. Yɛbue one koraa a, ɛha yiri. Na bebree ne yɛ Ghanafo yɛ asoɔden. Meyɛ abɔfra 65, history ne geography kakra a mesuae de, ɛhɔ nyinaa yɛ den so delta, wɔnsi dan wɔ hɔ. Na asase no da hɔ pee na obiara nsi dan wɔ so. Asoɔden na Ghana mpanyimfo wobu wɔn ani gu mmara so na aba saa. Aba saa. Na Nea ɛyɛ me yaw ne sɛ wɔn a wɔasisi adan wɔ ɛhɔ nyinaa nso wɔyɛ mpanyimfo a sɛbe wɔwɔ nimdeɛ wɔ ade nhomasua mu. Na meda ase dadi, yɛda ase. Yɛbɛma mpanyimfo aso ate na wɔn aba hɔ. Hello. Hello. Yes, ɔba pa. Mepa so good morning. Good morning. Wogyina he? Na ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ? Ah, mede ato m'adi mi wɔ Tema New Town. Ɛhɛ. Madam Pɔtɔ, yɛntumi nkɔ, obi ntumi mba. Ei, Tema New Town hefa nyabotrɛ, Tema New Town hefa paa. Tema, Tema New Town, ɛyi, ɛɛ, sisi abɔ bridge ni so. Ɛɛ, afɔ jansen, ɛyɛ, ɛyɛ paneafoɔ no hɔ nom na de kɔ bridge ni so no. Madam, yɛ ɛnyɛ koraa yɛntumi. Ebi nkɔ bi mma. Mepatwɔ ka spe ka because yɛ ma mpanimfoɔ specific details. Wɔn si Tema New Town nfa paa bridge no. Mepatwɔ Tema New Town bridge so. Bridge so. Okay, yɛ yɛ yɛbɛma nadmofoɔ aso ate sisi a. Ɛkɔ Navyfoɔ no hɔ no. Ɛkɔ Navyfoɔ no hɔ no. Okay, okay, mate yɛbɛma mpanimfoɔ aso ate tɛ nti ɔbɛnpɔn wadaworoma ɛfrɛ wɔn sisi a na Tema New Town hɔ no. Bridge no so hɔ no na wɔn nkɔ na wɔn nkɔyɛ wɔn mmoa. Yɛsɛ ebi ntumi nkɔ ebi ntumi mma. Nti wotumi sɛ nsuo no afa baabi a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a disaster no so bɛte no nti na yɛde saa live report no rema no. Nti wo nso baabi a wowɔ no sɛ danger bi wɔ hɔ, risk bi wɔ hɔ, wonim nea ɛsɛ sɛ wofrɛ no a, woma Sompa 106.5 FM Accra a, yɛaso te a, yɛde yɛnim wɔn a yɛfrɛ wɔn ɛyɛ yie, ɛne Ghana Fana, Ghana Fire Service ɛna National Disaster Management Organization, NADMO foɔ ɛna ɛyɛ adwuma no Accra na yɛbɔ ho dawuro nso a wɔn te. Na mpaninfoɔ atena baabi a mowɔ no, moaba hɔ sesei ara. Eh, yɛn nyinaa yɛnim mmɔdenbɔ a yɛka, yɛtae fa ha yi ara, wɔ baa bi a na waka kaa mu, yɛkaa ho asɛm a, wɔakɔ akɔyi no afiri hɔ. Saa na wo nso baabi a wowɔ no, yɛpɛ sɛ yɛgye wo. Enti wonya ma yɛaso te pɛ, yɛbɛma wɔn aso ate. Yɛbɛfrɛ wɔn live sesei ara, mpaninfoɔ a wɔdedada district ne municipal ne metropolitan ano no, yɛbɛma wɔn nyinaa aso ate na wɔde mmirika aba hɔ ntɛntɛntɛntɛm. Enti ɛyɛ 0260. 196064 Wei yɛ duty calls 0260 196065 Ɛna nkɔmmɔ no a yɛredi no yɛ Facebook page no Sompa Accra 106.5 live ɛwɔ hɔ. Wobɛtumi akɔhwɛ area saa flade flade ɛne report ahodoɔ a yɛnya all over the city, eh, all over the capital. Ɛhɔ nyinaa nso yɛde hɔ nso abrɛ wo kamakama paa. Memfa wei. Hello. Pacho, yɛfrɛ me Daniel Adjei. Daniel frɛfiri he? Mpatsɔ me nso me firi firi Glefe. Ok Glefe. Maame Glefe na yɛ de yɛ problem na ɛwɔ no. Nsuo na ɛwɔ ha no ɛna ɔmo agu bɔɔla. Ablɔko nsuo no nti nsuo tɔ a area no mu nyinaa fra ade sɛsi a me ne wo kasa yi yɛn ne ɛwɔ area no mu nyinaa no wobɛpie a kyesɛ wopɛ Wellington boot ɛhyɛ ansa na woatumi apue abɔnten. Ɛna bɔɔla nsuo ne bɔn area no mu kankankankankan kyɛ sɛ yareɛ nko ara maame. Ah! Ɛyɛ me dɛ mede mede pictures bi asɛn ne mo wɔ mo WhatsApp group no mede pictures bebree asɛn ne mo. Mate yɛbɛhwɛ ne nyinaa. Mepa kyɛ yoo. Yɛda ase yɛda ase paa nyame nhyira wo Glefe ah yɛde asɛm no report no bɛma hello. Hello. Mepa kyɛ me nua bɛn na mahyia ne. Ah, yɛfrɛ me Richard. Mekasa firi Kesama. Yo, Richard, ɛdeɛ na ɛkɔ so? Ah, okay. Let me say the road coming from Ghana Communications Technology University, ɛkɔ circle, ɛyɛ Caprice hɔ nom no, sɛ ɔba. Na sɛ worebedu car price a, sɛ wo car wɔ fam a mɛmfa hɔ because nsuo no bɛtumi atwe wo de wo ato alaadwo gutter no mu de wo akɔ. Ɛhɛn, nti no meka ma atiefoɔ aso ate sɛ mma obiara mfa car price kwan mu hɔ nom. Ɛyɛ temamufoɔ no bi mpo na ɛda mu a moasa monim nsuo mu adwane kakra na mo direct kakra nkakra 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 but Sɛ woreba na sɛ wontumi, mɛmfa. Me I advise sɛ mo obiara mfa hɔ. Ɛna afei nso no, Alajo gas filling station, there is a gas filling station a wo cross ɛyɛ police depot no a ɛwɔ down hɔ nom sɛ nsuo ayi wɔ hɔ nom paa a amo a mote hɔ nom no hia NADMOfoɔ a mowɔ um, um, this available areas hɔ nom mmoa nti no wei deɛ mɛsrɛ sɛ monhwɛ sɛ mobɛtumi anya ɔmo mmoa ama yɛn. Yɛda mo ase. Yɛn nso yɛda ase paa waka no nso mpaninfoɔ ate yɛbɛ repeat nso de ama wɔn mo yie na biribi akɔ yie hello. Hello. Mepakyɛw me nua bɛn na mahyia no yi. Mpakyɛw yɛfrɛ me Elijah mekasa firi Dankyira Tinfaso. Ok ma yɛn tie o deɛ na ɛkɔ so wɔ hɔ. Mesrɛ wo te ha deɛ abɛyɛ ho deɛ ɛsɛ but me nua bi frɛ yɛ na ɔka sɛ sɛ ba a ɛfiri ɛɛ Kasoa Nti wɔbɛfa new market na wɔbɛfa amuzi hɔ no na wɔbɛsi nurses. Mesrɛ wo biara nurses quarters ɔmo obiara ntrae wɔ hɔ. Saa wo ho. Nurses quarters last nsuo ɛtɔɛ no adeɛ a mehu yɛn hɔ no mesrɛ wo a wo a wobɛyɛ adwene sɛ wobɛfiri Kasoa abɛka kɔ Amasenam biara no nurses quarters na ɛma. Ah. Wo deɛ yɛbɛsrɛ sɛ ka wonya nurses no bi a ane wo nkɔmmɔ paa kɔpem sɛ wɔn bɛhwɛ mo obia mma ɛhɔ nyɛ wokura wobɛwu. Nurses quarters mo obia mfa hɔ koraa. Mo obia mfa hɔ baabi a bridge no wɔ no free state bi wɔ hɔ Pacific nti mesrɛ mo monyɛ announcement mo obia mma. Okay yate yate. Wokɔfa wokɔfa new eh, new market no bɛfa wobɛpie wuzi hɔ a Wotumi nkɔɔ so aba dɔme abra. Ɛna wɔn afiri Akyalagya so no, wo nso wontumi mmɛkorɔ so na waba Kasoa. Ah! Nti, mesrɛ mo nyɛ announcement. Yate. Anaa report, mo na mo report dɔm mmerɛ. Yate, yɛ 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 brempɔ bɛyɛ ho announcement sɛsi a na yɛ yɛma nkurɔfoɔ ani ada hɔ. Yate ma obi amfa hɔ. Yate, yɛda ase paa. Nyame nhyira wo bebree. Hello. Yes, hello, me nua bɛrima. Mbɛtɔ mi na mi fɛ ɛni ɛwɔ sɛ nurses kwan ɛnyɛ o ɛnyɛ mo obi afa. Ɛmo obi afa ɛna wo nua bi kura fere sɛ si abɛka ho asɛm. Mi ti mi nipa no mi ti mi nipa no nka paa ma bɛka akyire. O bɛka akyire. Wɔ nurses ma ka akyire mi ti nkɔ ti ɛyɛ na ɛhwɛ amɛda. Ah. Nso na ntwe a de wɛ ma ma video kɔ na ɛna mo WhatsApp line. Wa okay. Kura mo nkyɛk na mo hwɛ. Yɛte yɛbɛ kyɛke sɛsi a. Yɛ kura mo obi antra obi a ɔwɔ nurses biara no. Woba na baabi a mekaa sɛ fa no, wobɛdu hɔnom a, paake wo kaa no na tena hɔnom atwɛn ne nsuo no bɛtwe. Ah. Saa nsuo no so ɛredi kɔ Weija dam no straight. Yeah. Saa nsuo no a ɛtɔ no a ɛresiane kɔ nyinaa ɛkɔ Weija dam no straight. Nti nsuo no nsuo no fa wo a, ɛde wo kɔ Weija dam no straight. Ɛde wo kɔ Weija dam no mu straight. Straight. Womfa baabiara. Nti no ma obiara ntra nurses. Ah! Ɔbrempɔn no a so pɛ sɛ wobisa no biribi. Ɔfa wokɔfa Otamens kwan no na wode bɛsii nurse Amuzuɔ ho. Amuzuɔ, Amuzu junction bɛsi yɛ. Nti obi a ɔnam saa kwan no bi a ɔde odu Amuzu junction no so a ma ɔmma. Ahaa amuzu kwan deɛ yɛ okay. Mhm. Amuzu kwan deɛ wofiri ɔfankɔ wofiri kasa na wofam bɛsi amuzu na wofiri amuzu baabi a wode bɛ hyɛ mu nurses deɛ ɛyɛ okay. The road is perfect. No mm -hmm. water, nothing is on it. But nurses to cross no sɛ wokɔ amasaman sɛ wokɔ nsawam wokɔ hefa wobɛpa kɔ nurses okay. answer. Okay. Okay. Yɛda ase. Right. Yɛda ase paa wei deɛ yɛda ase paa sɛ ɔbrempɔn kyerɛkyerɛ mu yie ma wɔn a wɔn na wɔn wɔn ne nkurɔfoɔ saa kwan no so. Sɛ wofiri Kasoa na wo sɛ woreba Amasaman anaa Nsawa mu a, sɛ adeɛ a wobɛyɛ no nyɛ adeɛ a woankɔ a biribi bɛsi gidigidi paa a, mɛ mɛ wode haa ho koraa nkɔ nwura ho mfiri fie. Tena fie. Na sɛ New New Market kwan no wɔ hɔ na fa bɛsi Amuzu junction na nka ade aba bɛfa nurses quarters hɔ. Ɛno na seesei a wasan aba bio sɛ wode ɔbɛfa Otames, Otames junction no so a ɔde bɛsi nurses quarters a, anka ɛyɛ. Na mmom ɛfiri nurses quarters de kɔ biara no, wontumi nkɔ. Ɛnyɛ, wontumi nkɔ, ɔse wabɛka. Waka akyire. Ɛnyɛ ɔno nko ara o, obi de obi kura nso adi kan afrɛ de bi ato so sɛ ɛkwan no nyɛ, enti ma obiara mma. Abusua, wo nkwa ho hia yɛn, enti mesrɛ wo, san w'akyi kɔ fie. Wai? Baabi a wugyina no, san w'akyi. Wonim deɛ deɛ ɔbrempɔn deɛ ama no ayɛ den ne sɛ bebree no a wɔsan o but waka mfimfini. Waka mfimfini but aba. Ɛno ne problem no. Ɛyɛ sɛ wobɛka mfimfini hɔ koraa. Ana wagyina hɔ ara. Wagyina hɔ ara. Bebree bɛda wɔn kaa mu o. Ɛyɛ. Eti ɛbɛyɛ sɛ bi a ɛɛ wode wo kaa no bɛkɔ bepɔ bi so. Okay. Na ebi koraa wakɔ akɔda mu wɔ hɔ. Ae. Anaasɛ hotel bi a. Pɛ baabi Na wakɔ da. ɛɛ saa. Na Because papa this time kɔpem koraa sɛ deɛ. nsuo no because nsuo no nyae Dabi. yɛka sɛ baabi Egu bebree so egu retɔ. so retɔ. Ɔho enti yɛbɛsrɛ ebi mu asan but as mese trɔtrɔ driver San baako no koraa mpo no waka trɔtrɔ mu. driver ɔse ɛnɛ mabɔ ka ɛdeɛ ne ɔse nnɛ deɛ na mɛdi. Ɛnyɛ hwee Nyame bɛhwɛ no. Nyame saa ɛnyɛ easy ɛnɛ ɛnɛ Nyame bɛhwɛ deɛ no mese paa. ɛyɛ reflection kɛseɛ ɛde ma yɛn nyinaa. Ɛɛden o. Ma yɛntie baabi a deɛ ɛkɔ so na prɛmo to a yɛde live update na na ɛbɛtoa so a prɛmto berɛ kaseɛbɔ no ne report ne voices ne videos ahodoɔ yɛde ato hɔ de ama mo. Ɛyɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065. Aha yɛ Sompa 106.5 FM Accra. 0260 196064 ɛna 0260 196065. Yɛgye live report, live update, ebi yɛ pictorial, ebi yɛ audio, ne nyinaa yɛde ma mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛhu na wode w'anam asi. Statement ahodoɔ a ɛfiri aban mu ba, Interior Ministry ɛne areas a ɛhɔ yɛ danger no, wopɛ sɛ wotie a, ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Ɔberempɔn, na wobobɔ areas bi a na ɛhɔ no ɛyɛ very dangerous. Yes. Eh, maame wei no aba sei no, maame Musa Adwo Asare sɛ baabi ɔwɔ ne ho yɛ anaa? Eh, me ama dwoa. Aye, waka mu, waka mu, waka mu. Eh, bankye asefoɔ, yɛkyia mu nyinaa. Yɛkyia mu nyinaa. Hyɛ dan mu na da. Eh, da, da, da. Ɛma permission, permission to sleep. Eh, no ano no. Ɛma permission, da wate. Enti, na yɛ bobɔ, fa, fa, wei na mede ma wo no to so, artwork na mede ma wo sisi a no, san fa to so ma me sisi a. Baabi a ya blɔke blɔke no, Tie bio, seesei mo a mofiri wei abɛka ho, mo a mofiri Kasoa, sɛ wokɔfa New Market hɔ o, sɛ wofa anim ha deɛ no koraa na wokɔfa eh, Nurses Quarters aba Amasaman a ha ho, na ɛfiri Nurses Quarters wontumi nkɔ, nti ɛhɔ nso yɛ blocked. Wagya Kasoa ɛyɛ blocked completely. N1 submerged. N1 no hɛ, woduru Kwahyeman junction no so hɔ koraa sɛ ɛhɔ ayiri. Maame yɛmfa nto so sɛ Tesano nso ayiri. Mm. Tesano ɛde ba abɛka junction. Hɔ nyinaa ayiri. Nso obi frɛ ka sɛ ka price hɔ nyinaa no. Ɛna Alajo, ee Alajo deɛ no ɛka wei ho. Ɛhɛn mo Alajo ayɛ flooded. Ɛyi Legon Gimpa bypass no. Saa road no is also blocked. Ebi mu wɔ hɔ a nsuo no baabi wɔ hɔ a nsuo no regyae nti ɛretwe kakrakra Ba wɔn but nto twe wɔn no bo. a ɛretwe no koraa nya aboterɛ Ae. ɛhɛn because ebi wɔ hɔ a bɛdwene sɛ oh seesei nsuo no rekɔ fam nti ɛretwe nti ɛretwe kakra no nti ebi a mekɔfa so ɛbɛyɛ yie Ɛyi nya bɛ aboterɛ gya gya ebi nya te sɛ aboterɛ. tan ɛyi wohwɛ Taifa junction ha a Yes. ɛde fa eh, Shell filling station hɔ no mm-hmm. eh, Susan Susan atwe kakra but still na the place is still flooded mm. Ah, nti ɛsɛ mɛnyi wo ho nni bebree mɛnyi wo ho nni bebree. Ɛna fidie na ɔde nam no ebetumi koraa agye wo kwan mu sɛ wɔsɛ wɔde kɔ na agye wo kwan mu nti gyae atomic runabout flooded and blocked ɛde yi o ɛna wei kura mpo ɔse wei Legon Gimpa bypass no ɔse ɔde kɔfa saa new law school building hɔ no okay ɛhɔ nso so so saa nso yɛ aflade Shiashi ɛhɔ agye Ghana Standards Authority hɔ no a agye Fiesta Royal yɛabɔ so N1 ɛna afei wagya ɛna ayi ɛɛ okɔ pie mu wɔ ɛɛ Teshi Teshi Ɛhɔ nso so de adi agum dendeenden. Na maame yɛ kɛn amanfoɔ sɛ ɔma firi Henry Quartey. Former former Nso ɔma fe no. Greater minister. Amanfoɔ sɛ ɔma fe no. Messages bi a ɛba me phone so ase. Ɔmo sɛ ɔma fe no paa. Nti Teshi Peni ɛhɔ nso so egum dendenden. Nti aduru Teshi deɛ na yɛmu sɛ wɔn wɔ 37. Yɛmu sɛ wɔn wɔ Bɛma camp. Ɛde kɔ ara kɔsii Ɛwak. Hɔ no, wowura mu ara de kɔ Trade Fair, La, Kyado, saa mpɔtam hɔ nyinaa, mo ho te sɛn? Ɛɛ, momma yɛnte mo nka na yɛmmisa aketeesia sɛ ne ho yɛ anaa. Maame, wahu aketeesia a meka no asɛm yi? Mm. Maame Claribel. Ah, sɛ ne ho yɛ a. Wɔn mu wɔn firi bɛma kampo ba. Ɛba ya. Yɛmmisa sɛ hɔ nso bɔkɔɔ deɛ. Mm. Na airport residential. Yɛmmusa sɛ hɔ nso bɔkɔɔ deɛ? Airport first, second, ansa na woabɛdu Accra Mall, ɛhɔ bɔkɔɔ deɛ? Na nansa mu hɔ koraa wotee sɛ East Legon Hills hɔ baabi, hɔ nso yiyiriiɛ. Ae, meka nyinaa mebɛka de akɔ akɔsi nsuo no anofoɔ no, wɔn a wɔwɔ Lakeside, Lakeside Estate, wɔn nso sɛ sɛ ɛnya hwie gu, yɛbusa sɛ baabi a mogyina no, ɛhɔ yɛ deɛ? Nkran deɛ na yɛka no saa. Ae, na yɛbɔ amaneɛ no. Nti maame, sɛsi ɛɛ police training school Tesano anim hɔ no, ɛkwan no aka baako pɛ, ɛyɛ three lane so aka baako. Ah! Ɛyɛ three lane, but aka baako. Aka one. Ae. Ɛde firi hɔ no ara de bɛfa Abɛka junction, ɛde ba Achimota, ɛde bɛsi Dr. Agawa anim hɔ, ɛde ba Achimota old station, sisɛ ɛhɔ nso agye. Wode wura mu de ba bɛsi ɛɛ Achimota hɔ naa koraa no, Kingsby hɔ, ansa na ade aba bɛsi Mile 7. Ɛhɔ nso so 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 so, ɛhɔ atete agu mu. Ɛde fa Kantanka anim hɔ. Ah! Ɛde wura kɔ akyire hɔ kɔkɔ fa APC asɔrdan no hɔ no, ɔbɔfoɔ asɔrdan no side hɔ nyinaa, ɛhɔ nyinaa gye. Naka, wɔn agye wɔn deɛ. Ɛde kɔfa Achimota Petroleum. Na wode wura mu wɔ wadu petroleum deɛ wode wura mu ara san de afam akɔsi La Paz ɛhɔ nso so agye ɛyi ɛɛ ne boyman ɛhɔ nso agye ɛde kɔ akɔsi Tabora junction ɛde ɛɛ Tabora down number one number two afei ɛ kyantan wɔn bɛgye wɔn deɛ nnɛ wode ba mu a kwasibu ɛde kɔ kɔfa sootuom Santa Maria, ɛhɛn, ma mfa mfa Santa Maria hɔ, Blue mm. Kiosk, wɔn agye. Ansa na wawura Sotuom. Ansa mebobɔ nkuro ɛyi no, yes. borɔno borɔno no maako maako but ne mfafra mu hɔ nyinaa wɔn bɛgye bi. Ɛno na wodi Sotuom na afei wɔsan wɔ akyi de abɔ Ɔfankɔɔ barrier, 7 days hɔ, ɛde bɛfa ICGC. Na afei wode abɛwura mu abɛsi filling station, ɛhɔ na Rabi, ɛhɔ nsuo no abu wɔ mmienu afa cars de rekɔ no, sɛ cars no ɔna ɛtɔeɛ ɔbɛka me atie. Wafa de rekorɔ no, na afei ɔde abɛsi Ɔfankɔɔ barrier. Barrier deɛ yɛnim sɛ ɛhɔ deɛ nsuo no pete koraa no a, ɛbɛfa wɔn. Mm. Ansa wode bɛsim Poku ase, ɛfiri barrier, na wotra Dwɔntɛe de rekɔ Agya Hɛba a, na wode ti asi Poku ase, wɔn nso bɛgye kakra. Mm. Ɛyi hɔ, ɛɛ ɛɛ Latter Day Saint aseɛ hɔ no, wɔn nso bɛgye. Ansa na wode awurawura mu apoku ase amasaman nsakena hɔ bɛwurawura mu seesei meka sɛ sesiei mayerafoɔ nyame nhyɛ mo den poku ase mayera mm. nyame nka mo ho biribiara bɛyɛ fine biribiara bɛyɛ fine ae maame wotete sɛ mu ara bɛsi pantan village pantan nankasa ne ne pantan village mm. ɛde kɔ ara bɛsi ayi ɛɛ special ice mhm. anim hɔ na wode rete aba mu abɛsi Madina. Ɔn sɛ ɔn sɛ ma wakɔbu curve no Yeah, wabu ara na de afa mu, yes. Asalebotwe school junction sɛ wɔn agye. Asalebotwe school junction sɛ sɛ wɔn agye. Ɛna ɛɛ Adenta Adenta hɔ no wode wurawura mu ara de akɔ akɔsi Lakeside Estate hɔ. Mm. Adenta ɛɛ wɔn frɛ hɔ sɛ mpo. Oh, nsuo n'ano nsuo n'ano nsuo n'anofoɔ no. wɔn bɛgye pɛɛ. Nti wɔn nso so, wɔn deɛ na mabobɔbɔ so wɔ hɔ saa no. Afei, wote wura mu a, na wode ba abɛsi, ma memfa mfa American House. Okay. Ɛmfa Agyerengano. Na menkɔte nsi mu, ma matwa ahyalebotwa hɔ no ara wurawura mu. Na afei wote si mu a, ma me mefa akyire hɔ de abɛsi motorway no so. Te sɛ motorway ablɔko. Mm. Yɛnya nyaa kɔɔ deɛ. Yes. But sɛ motorway ablɔke. Mm. Because already construction rekɔ so. Yeah. Ah, contractor no, yɛnim sɛ adwuma no wagyae o. Menim sɛ road minister nhuu yɛ deɛ a, contractor no a ɔyɛ motorway kwan no, maame ɔno ara na ɛyɛ Amasaman Nsawam kwan no, eh, Maripoma Enterprise Limited. Mm. Ɔno ara na ɛyɛ na motorway deɛ ndɛm si gyama wakɔ break. Wonam hɔ a sese yɛ oh madu motorway so deɛ na memfa hɔ na menwura lahye bi. Na menwura mu Klagon hɔ. Maame hɔ nyinaa nsuo ayiri, nsuo afa wɔn. Ɛno nti na Asanmanfoɔ no yi su no. Esiane sɛ Nungua de bɛfa Under Bridge de bɛwura Ashaima, ɛhɔ nyinaa nsuo no ataatae wɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm kumaa. Meka yi mabɔ obi deɛ so. Seesei ara sɛ wokɔpue mu wɔ PV Obeng Runabout de kɔ ɛɛ ɛhɔ nso wɔn wɔ Church Village, Church Village. Seesei me ne wo kasa Church Village ayiri. Church Village deɛ nsuo no pete a wɔn nim sɛ efiri PV Obeng Runabout no so de ba Church Village ankasa ankasa deɛ nsuo no pete pɛ. Wɔn nim sɛ asɛm no na ɛnyɛ agye nsɛm. Nti maame yɛbɛtumi aka kɔ so aka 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 na mmom nadmofoɔ no nso nenam mu yɛ adwuma. Mm. Firefoɔ nso nam mu yɛ adwuma. Ya yɛ mo ɔmo aba so paa. Ɛnɛ ɛnɛ nadmo ne fire service to be honest with you um, they have gone the extra mile. Nea ɛdɛ ne sɛ polisifoɔ abɛka ho. Yeah. Ghana Armed Forces. Ɔsi so ɛna Navy foɔ nso so abɛka ho. In fact, Marine police foɔ nso aba mu. Okay. Sɛ aba ne sei no wɔn nso life jacket yusu ne n'asefoɔ ah, yes. nyinaa no wɔn nso wɔn adwuma because ɛyɛ nsuo no mu a bebree kora ntumi ɛni mu nsuo mu dware. Saa na ɛteɛ nti wɔn nyinaa ba maame yɛn na wɔn ase. Ɛna yɛn mpaebɔ ne sɛ casualty no nkɔ soro. Yɛnim ebi ebi de aba but ma ɛnkɔ soro bebree. Ya yes adan ne agyapadeɛ bebree deɛ asɛe na ɛno koraa deɛ ɛsɛe a ɛyɛ na ɛnha yɛ ka nipa sɛ bi a ɛsɛ akwadaa bi ɛne ade na yɛmfa akɔnya yi so sɛ sɛ wosɔre anɔpa na wohu sɛ nsuo no retɔ saa no a twɛn kakra mempia wo ba nsi nsuo mu sɛ wɔnkɔ ɛnɛ sɛdeɛ kwan yi Ɔfankɔ barrier ha baabiara ti ayiyi Madina mmeammea Kasoa nti sɛ wosɔre anɔpa a mɛmma adwuma no a wokɔ no akɔpɛ sika no nhia tirim bebree safety first sɛdeɛ interior ministry no aka sɛ ɛbɛyɛ koraa wowɔ fie deɛ mɛmpie mma ɛna baabi nsuo wɔ nso mɛntwa kwan Ɛna yɛ yɛn na yɛtiefoɔ nso ase ɔbrɛmpɔ de yɛtiefoɔ ase ma ɛnɛ wɔn adane kyɛ sɛ wɔn report yɛtiefoɔ report wɔn de ama yɛ wɔn a wɔn te kaa mu wɔn a wɔn nam wɔn a wɔn wɔ fie videos wɔn asɛn de ama yɛn no ɛnyɛ ne nyinaa koraa na yɛtumi apostu. Ɛkyerɛ sɛ sompa no wɔn agye atom. Yɛda wɔn ase. Na yɛda wɔn ase. Sompa da ase. Ɛna Nyame da wɔn ase. Ah. Sɛ Nyame so adwuma na wɔn yɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Evangelism no. Ɛna wɔn because wei yɛ asɛmpa no. Mm. Ɛna wɔn trɛtrɛ sɛ bɛyɛ a obi nkɔtɔ ɔhaw mu. Ampa. Ɔgye obi nkwa. Ɛnokorɛ. Nti wa wayɛ nkwa ho adwuma. Nti Nyame ɔnhyira obiara titiri ne nea ɔtie sompa na nea wate wantumi koraa mfrɛ sompa no so na nso ɔte report yi wafrɛ obi abɔ no amaneɛ sɛ yɛse mo ha asɛm sei na asi ɛɛba nti dwane kɛkɛ nkoraa no wayɛ adwuma. Na Dansomanfoɔ, Glefe, yɛnkyea mo na yɛma mo hyɛden. Na yɛmfa ha nkɔ nkɔsi last stop. Afei Bikyɛm, Dansoman hɔ no ara o, Bikyɛm ɛne wode ba bɛsi eh, Mamas Inn, Grammar, wɔn nyinaa, wode fa te Russia na wode tete si mu ara bɛsi Mars Road na wode bɛwura Mataheko na wotete bɛwura mu ara na wode bɛsi Hansonic hɔ a, Nyame bɛhyɛ mo den. Nyame nka mo ho paa. Nti maame, yɛbɛda atiefoɔ nyinaa ase. Titiriw ne nea Eh, papa yi a wɔfrɛ mprenu. Ah. Wɔnam Kasoa Oh hɔ yes, kwan yi a okoduru wɔfrɛ a. mprenu. Mhm. Still, na obi san frɛ bi ka ho. Yes. Nipa nkwa ho hia no. Ampa. Nyame nhyira no na anyɛ hwee wɔma ne nkɔ nkodu onyi ɔma no age no nkodu 106.5. Mm. Ɛne n'akyi. San sɛ wa- wagye nipa nkwa. Ɛyɛ ampa. Ma nea Freddie nso ɔfrɛ yɛ a ne sister Rabi hɔ, ɔno nso so de ne report baeɛ maa firefoɔ asom Yeah. na wɔn ba bɛboa no ɛne other areas a bi a eh, wafrɛ abɔ yɛ amaneɛ. Firefoɔ no aha na wɔn tie nti wɔn ate, wɔn mmɛduruiɛ koraa wɔn nam kwan so a wɔn ba, NADMOfoɔ no nso nam kwan so ba, Ghana Armed Forces, Ghana Navy ɛne eh, eh, mpanimfoɔ ahodoɔ ne policefoɔ wɔn a ɛnam mu nyinaa no wɔn ba mo akakye abɛboa ama akomatɔyɛ mo ne asomdwoe atumi aba nti Yɛda atiefoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa ase sɛ yɛreka asɛm no, hmm. wɔn ti asɛm no na wɔn adi so. Sɛbe papa so a yɛpa nwoma soɔ no, ɛnyɛ yɛnum na ɛyɛ dɛ, na mmom sɛ ɛbɛyɛ a Ghanani nkwa na ɛbɔ ho ban, ɛno nti ne yɛn abere. Yɛda Obrempɔn Nana, eh, mommra na mommɛhwɛ me nnwom no ma me na memfa ntom kama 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 paa na biribiara nkɔ yie eh, sɛdeɛ yɛpɛ no no. Yɛada mo ase papapapapapa. Eh, yɛda mo ase papaapa. Akwadaa ehu daakye ama n'ani agye. Ɛnɛ so mpo 106.5 FM Accra. Yɛde special reports ɛne yɛde brɛ mo. Nanso ahwɛyie a maanyɛ nti. Flooding a ɛkɔ so ɛwɔ Accra. Yɛde live update ɛde abrɛ woɔ na mo ahu nea wobɛyɛ. Wei yɛ special edition wɔ Sompa Rhapsody so. Yɛn nyinaa yɛma yɛn ani nna hɔ na yɛnya ahwɛyie. Na awɔtwe no ahyɛ aseɛ. Onyame atɔ nsu pa agu yɛ so. Nsuo yɛ nhyira, nanso wo a mo abrabɔ yi yɛ nhyira bɛ nsuo ebetumi ayɛ nnome ama wo. Nhyira etumi bɛyɛ nnome ma nipa, efisɛ wɔammoaboa wo ho yie. Woamplane yie. Sɛ woyɛ wo nneɛma basabasa a, adeɛ a ɛyɛ nhyira no, ɛbɛyɛ nnome ma wo. Ɛtu sɛ nsuo yɛ nhyira paa o. But Accra deɛ ɛne Ghana deɛ nsuo tɔ ɛyɛ ayɛ nnome ama yɛn. Aman bebree pere sɛ nsuo bɛtɔ agu wɔn asase so. Aman bebree ɛrepere sɛ nsuo bɛtɔ agu wɔn asase so. But yɛn no, yɛyɛ yɛn nneɛma basabasa ne yɛnni mmara so ɛfiri mpanimfoɔ bɛsi nkwadaa so nti no, ɛna ama nsuo abɛyɛ nnome ama yɛn. Na nka ade papa sei deɛ ɛyɛ dɛn na nka ɛyɛ ɔhaw ma yɛn? Ade papa sei ɛyɛ dɛn na ɛbɛyɛ ɔhaw ɛde ma yɛn? Na nka nsuo tɔ burum, nsuo abu yɛ so sɛ tam, yɛadivert nsuo yi na akɔfa baabi. Nsuo nso yɛ nkwa nti nka nsuo nhwere yɛ da. Ba yɛsisi dan wɔ baabi nsɛm fata. Baabi ɛsɛ sɛ yɛyi gutters yɛnyi. Yɛyɛ kwan a yɛn take notice sɛ nsuo bɛtɔ, ɛhefa na nsuo no bɛfa. Ne yɛyɛ gutters mfeamfea mfeamfea. Eti nsuo no tɔ a na aka kwan nim. Ɛnɛ hwɛ deɛ ato ɔman no. Yɛnhwɛ deɛ ato Greater Accra. Afe kɔ na afe aba, afe kɔ na afe aba, afe kɔ na afe aba. Nadmofoɔ wɔ yɛ o, fire service foɔ wɔ yɛ o, da biara saa. This time around deɛ nsuo no se, sɛ mo ansesa mo suban a me ne mo bɛdi. This time around nsuo no wama mɛdi agorɔ o. Ɔse I am unstoppable. Enti sɛ moansesa mo suban, ɛdan a ɛsɛ sɛ modwiri gu, moannwiri angu, baabi a ɛsɛ sɛ moyɛ drainage system moanyɛ a, mɛdi mo ani papa, efisɛ afei koraa na mahyɛ aseɛ. Enti mpanimfoɔ no a nsuo no tɔ a na wɔgyae a na mo werɛ fi mo ho no, seesei nsuo no sɛ wɔmma mo werɛ mfi da. Ɔbɛkaakae mo saa, ɔbɛkaakae mo saa. Enti na yɛsii first day of the week no. Afe a June ɔbɛkɔ awieɛ wɔ kyena no. Ɔsɛ menkɔ awieɛ kwa mɛ kɔkɔbɔ na mabɔ mo for so many years no. Mabɔ mo kɔkɔa for 20 years. Mo ayɛ sɛ pɛtɛ da bia mɛsi me dan. Nsuo abɔ yɛ kɔkɔ for more than 20 years. Eti nsuo no sɛ meka na meka na montie no. This time around deɛ maba asetena. Sɛ moantumi a memɛtu mo. Nsuo se moantumi a memɛtu mo. Eti ɛsɛ sɛ yɛyɛ serious o. Ɔman no ɛsɛ sɛ yɛyɛ serious. This time around ɛnɛ ɛnyɛ ad hoc measure biara. Ɛnyɛ ad hoc measure. This time around yɛhia proactiveness. Yɛhia pragmatic strategic plans a yɛde bɛyɛ adwuma. Ne yɛaka sɛ say no to flooding. Ɛyɛ yɛsu ne yɛban. Yɛ ɛto bɔɔl agu nsuom. Yɛ esisi dan wɔ basaa basaa. Ɛso aba na yɛtwa no ofisɛ wiase deɛ wodua no ɛno ara na wotwa. Sɛ wo readi Galatians chapter 6 verse 7 a ɔse do not be deceived God cannot be mocked a man reaps what he sows. Ɛnkran deɛ yɛduaeɛ no ɛna yɛtwa no. Wahu sɛ deɛ efi no ɔhu nsuo no wahu efi yɛ yi ba wahu efi yɛ yi ba efi no efiri he? Ɛyɛ me ne wo mmienu a. Mese m'ani bɔɔ video bi so me yam hyee me. Efi! Efi! Ɛtwe nsuo no twe fi de sɛ yaa. Wɔse monye mo adeɛ, monye mo adeɛ, monye mo adeɛ. Monye mo fi ɛna monye mo bɔɔla no monye. Na menyɛ awura di sɛ meba bɛmene mene efi fi wei. Eti afe biara ɛtɔ kakra na ɛkɔ ɛtɔ kakra na ɛkɔ afe wɔ se wɔnkɔ nnɛ wɔne yɛ tena ha wɔne yɛ tena ha ɔba no ɔkɔ yɛsɛ yɛbɛyɛ ɛ mum yɛ mungu ɛ mum yɛ nkɔ di ɛyi ɔdɔn naa no mum yɛ nkɔ yim gutters no mum yɛ nyɛ na kɛseɛ mo de mo ano dɔn mo de bi nwɔ mo nti mo dwa mo anum wie a mo nyɔfoɔ mo wie a no mo akɔda ɛnɛ nsuo no ɔso ɔbɛma mo headache ɔbɛyɛ albatross around your neck ɔbɛma mo headache headache a wonom paracetamol koraa ɛnkɔ eti ɛno ho amanehunu Ɛne mu ɔhaw ne ateetee na aba abɛto ɔman no a ɛnnɛ dwoada a yɛasɔre yɛn so yɛrekɔ adwuma. Ɛnnɛ ɛsɛ sɛ yɛhyɛ dɛm, efisɛ sɛ woanhyɛ dɛm na sɛ woyɛ w'adwene sɛ wubepue a, ɛde ɔhaw ne abenedie bɛma efisɛ yɛatena ho ara, yɛatena ho ara nna ne mfeɛ pii. Enti yɛbɛsrɛ o, this time around deɛ, yɛnyɛ serious. Yɛma yɛn ani mmere o. Akwadaa ehu daakye ama n'ani agye. Yɛda yɛn atiefo ase. Nanso me panin de afɛm me se. Yei ne mmerɛ nka so o. Nanso ahwɛyie a manyɛ nti. Nea ɛsɛ sɛ yɛdwiri gu fam biara, yɛnwiri ngu fam. Yɛda Accra NADMO boss ase. Owura Dennis Agyano Nartey, ɔne yɛ kasae wɔ Sompa Rhapsody so anɔpa yi. Seesei NADMO foɔ 112 no frɛ, seesei yɛ emergency lines no frɛ. Wofrɛ saa call center no a, na wode wo specific area no ama wɔn, 112. Wɔn bɛba na wɔn aba bɛhwɛ ama biribi akɔ yie. Saa berɛ yi a Nadmo ne Wagya Gbawe wɔn de notice aba abɔnten sɛ mo a mowɔ Wagya dam aseɛ hɔ no mo nyinaa monkɔ higher grounds. Heavy rains and heavy inflows from the Nsawam area into Weija Dam Reservoir is threatening to exceed the maximum level. The management of the dam are spilling the excess water to protect the integrity of the dam. Communities downstream the Weija Dam are likely to be inundated. Residents must leave low areas immediately. Don't wait to see the water move to higher ground. Alert your neighbors, especially the elderly, children, and those without phones. Knock on their doors now. Warn them to leave immediately. Carry only essentials. Essentials like ID cards, medicines, phone charger, small cash, a key document in waterproof bags. Avoid crossing flood waters. 6 inches can knock you down. 2 feet can carry a car. Contact NADMO if you need help on 112 or 0302 964884. 112 or 0302964884, or you can call the local NADMO office, Weija Gbawe Director, on 0244 429 315. 0244 429 315. Numbers yi mu biara wobɛtumi afrɛ. Afutuo a yɛde ma yɛn nyinaa yɛntie. Yɛn nkwa ho hia sen agyapadeɛ. Ma wo nkwa ho hia o. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛkɔ yɛ Facebook page no, Sompa Accra 106.5 FM Live. Ɛyɛ Sompa Accra 106.5 Live. Pictures ne videos no nso yɛ WhatsApp ne yɛ Telegram no wobɛtumi de afa 053 188 6216. Sompa 106.5 FM Accra yɛ client service line no ɛyɛ 053 188 6216. Wobɛtumi de wo videos no afa hɔ de ama yɛ na wode specific area no na wode aka ho. Yɛda mo ase, mo asɛnde yɛ a lot of videos, we really really appreciate you. Yɛda mo ase sɛ moagye Sompa Accra atom. Ɛyɛ 053 188 6216 053 188 6216. Videos no dodoɔ no ara ne live report no nyinaa nso wokɔ Sompa Accra 106.5 live a ɛda hɔ. Live no yɛ L-I-V-E. Sompa Accra 106.5 live. Yɛ YouTube page no yɛ Sompa FM live. Ansa na mɛsɔre so ne yɛde prɛmto berɛ kaseɛbɔ no abrɛ mo no, ma memfa aseda mma Joe's Bread and Pastries. Wɔn na ɛbɔ yɛ kyidɔm anɔpa yi. Saa berɛ yi a nsuo yi tɔ yi, frɛ wɔn na wɔmfa kenke no bi mmerɛ wo paa, wate? Na wode anummerɛ yi awie yi a yɛ kenke party, yɛ kenke party. Just hot kenke, kenke no ɛyɛ hot. Ɛyɛ 3 Ghana cedis pɛ. Yɛbɛtumi apackage de ama wo. Wonya frɛ 0256068835 a na ɛkyerɛ sɛ woda mu ankasa. ɛyɛ 025 60 68832. Wonya frɛ pɛ na ɛsɛ wo dɛm na biribiara kɔ yie. Ɛno ara ne sɛ wobɛfrɛ 025 60 68832. John's Bakery ɛwɔ Dome Commercial Bank akyi hɔ. Just Hot Kenke for Adaroma, a convenient, tasty, and affordable alternative to the stress of preparing kenke at home for sale. Yɛ mmerɛ nka so o. Enti berɛ anwummerɛ mo hyɛ dɛm. Meyɛ a manyɛ nti. Ɛno ara ne sɛ wobɛfrɛ wɔn seesei ara. Makeka me mmerɛ so asini asini. 21st Clinic yɛ sciatica expert. Anka mayɛ sɛ mopɛ. Nsuo no gyae na wopɛ baabi na woto ase na ɛtutu woɔ no, enti na ɛfa wo sisi akyi fa wo to ase fa wo serɛ mu abɛsi wo nan ase ɛmu tutu wo a, na wode w'ani akyerɛ 21st Clinic. Ɛyɛ clinic ankasa. Wɔn yɛ sciatica originator, sciatica pacesetter, sciatica commandant and sciatica researchers. Ɛyɛ 21st Clinic. Wɔn wɔ Tantra Hill runabout. Yɛ deɛ yɛwɔ bepɔ so nti nsuo nyiri yɛn. But yɛduru runabout no nso na nsuo nso afa hɔ kakra. Tantra na nsuo afa hɔ kakra. But 21st Clinic for saa nso na wofi Amasaman nso na ɛba wodu Tantra Hill hɔ no nso a na wahyɛ wɔn nsa bankum so hɔ na 21st Clinic ɛwɔ. Yɛ branches no dɔɔso ebi wɔ Tema, Kasoa, Kumase, Sunyani, Techiman, Nkoranza, Mensah, Onom, Tarkwa, Takoradi, Berekum, Goso na Obuasi. Wobɛtumi afrɛ 21st Clinic wɔ 0540311311. Ɛyɛ 0540311311. 0540311311. 21st Clinic still wɔn yɛ sciatica expert. wo sɛ Sompa 106.5 FM Accra na wotie no. Na Sompa Rhapsody adwuma baako a wɔn so asɔ yasene ɛyɛ Perfect Baby Diapers. Introducing Perfect Baby Diapers. Ma menka eh, Perfect Baby Diapers ho asɛm kakra nkyerɛ wo ansa na masɔre so koraa na yɛde prɛmtoberɛ kaseɛbɔ no atoa so. Na Perfect Baby Diapers, sɛ woyɛ ɔbaatan a, wohu sɛ me mawo ntaafoɔ nti menim sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɛnum sɛ sɛ wowo nkwadaa no na sɛ wo make sure sɛ wobɔ wɔn diapers papa a, ɛma wo ho tɔ wo. Sɛ woammɔ wo ba Perfect Baby Diapers a, akwadaa no dwonsɔ kakra bi a na scent aba ne ho. Sɛ woammɔ wo ba no Perfect Baby Diapers a, wobɛhu sɛ akwadaa no, tɛrɛ bi a na ɛde wɔ hɔ a na rashes na aba ne to ho. Enti ɛnyɛ inferior diaper na wohia. Diaper a yɛrekamfo de ama woɔ no yɛ Perfect Baby Diapers. Ɛno na wohia. Perfect Baby Diapers aba asetena na Sompa Rhapsody on Sompa 106.5 FM Accra. Perfect Baby Diapers asan abɛbɔ yɛn akyi dɔm, wɔn ka yɛn ho. Enti mekamfo Perfect Baby Diapers de ama wo sɛ ɛmfa inferior diaper bi amma wo ba. Ɛmfa diaper bi a wode bɔ akwadaa no a na ne to ho hyehye no, na rashes agu ne to ho, na agu ne bɛrima ho ne n'ase nyinaa. Dabi! Ɛsɛ sɛ wode Perfect Baby Diapers bɔ wo ba no. Perfect Baby Diapers is here for you, mom. It is known for protecting your baby's delicate skin with soft, leak proof diapers. Trusted by parents across Ghana. Abaatan nyinaa wɔn agye atom sɛ Perfect Baby Diapers deɛ ɛyɛ noa no no ɛyɛ soft, leak free diapers.